Yesaya Tibakon. Amos ba Yesaya ani suade a ohunu no Juda ne Jerusalem ho. Juda ahemfo Uzia ne Yotam ne Ahas ne Hesekia nanomu. Osoro muntie na asase ye aso na Awurade rekasa. Mayane mema ama wanyini na mama wonso na won die wabo mesoko na ntwe nim ni wura na efumu nim ni wura dididaka na Israel die wonim me man ni ntiasie. Au omane bonyefo omana won asodie yeduru amumuyofo asefo mma wapro waja Awurade wabu Israel kronkroni no animtia wasane won achi adentina wo momoara semorekoso asane achire yi etimunu nyina yare na akomamunu nyina hojo efinan asikosi atifi amudie biara ni ho eprakro ne nso asoaye ne akrum no womian na onkyekere na onfa anwonyo joy masase adampan munkro wadoja ahye mumfuo ananafo redimanim na asese de ananafo abutuno na Sion baba akase bobetrum sese se efretrum homebia se kura watuya se asafo Awurade enya yen nkaye kakra bia ankaya yese Sodom na yadane se Gomora. Muntie Awurade asem Sodom atitire monya asoma yen Nyankopon mra Gomora man mafode dodo ye medien Awurade na ose adwene ni hye afode ne nyemwa srade afonome na anantwie ni nwama ne mpapon moja ensomani semreba abepue manimu a hwan na ose orehwehwe se mobetietia mabenwa so monkoso mfa ayede hunuma aduhwam ye me achiwade osane foforo ne homeda ne edwa mobono mintumi nhwe amumuyo ne nhyiam kronkron masra ne foforo ne mo afahye no mekra achi eyeme ohaw emukura aprume na se motre mo nsem a meyi manima huntamo nso se mo mampae bodoso a medie merintie moja ayemo nsamama munware munwura mo ho munyi mo ne yewe mu bone mfiri mani so munyae boneye munsua papaye monhwe atentenene montenetene omimfo munima awisia na momprenye okunafo momra mayenie Awurade na ose se mo bone ti se damram a ebehwa se sukyerema se ebre se nkrawo a ebeyesi wodwan nyini se mo pena mutie a bubedi asase no so nipa na se mo ampene na motie atua a afna bese mu na Awurade ano na aka aden na kru no kwafo adane odwamanfo yi anka atemuo ayenoma tenene nso timu na afei de awudifo nko wodwete adane fi wonsapa wode nsuo aframu woma nso hwefo ye manso twefo ne awifo namfo won nyina pe adamudie na wodi akatua achi woni manwisia na akunafo asem enu wonanim enti Awurade asafo Awurade Israel tumfo no asem nie ao meyi mabufuhye makire mahuhihiafo na meto meyre matamfo so na medane mensa abawo so na mede do menane wo mayi wo mufi na mayi wo sumpi mfrafraye nyina akọ na medane watemufo mama wo se kane no ne wafutufo se mfitiase no eno ansa na obefre wo tenene man no krekru wode atemu obeje Sion na wode tenene agene ma wosane ba na obedwere mratofo ne nebonyefo preko na wona wagya Awurade no behye na mani bewu nupona mani gye ho no ho na mafere ntura muyiye no ho na mobeda ne se dupona na hahan apo na mayese tura nsuo nimu na ohodenfo beyese asawa futuro na nadwuma ayese oja intruturuye na ne mienu nyina ahye biara rinum. Yesaya timienu. Asemu a Amos ba Yesaya hunu no Juda ne Jerusalem hunie. Na nna edi akyire no mu no
Awurade fie bepɔ no betim hɔ ataa mepɔ atifi, na wama so asene nkokoɔ nyinaa, na amanaman nyinaa asene yu aba ho. Na aman pii bɛkɔ akɔka sɛ, Mommra ma yɛnkɔ Awurade bepɔ so, nkɔ Yakob Nyankopɔn fie, na ɔnkyerɛ yɛn n'akwan, na yɛnante n'atempɔn so. Na Sion na mmara befiri, na Awurade asɛm afiri Yerusalem, na obebu amanaman no ntem atɛn, na ɔbɛka aman bebree anim, na wɔde wɔn krantɛ abobɔ nsɔ, ne wɔn pea ayɔ adere. Ɔman bi remma afena so ntia ɔman bi, na wɔrensua akodie bio. Yakob fie, mommra ma yɛnkɔ, na yɛnkɔ nante Awurade han mu. Na wagya wo man, Yakob fie, ɛfiri sɛ apueɛ ntafoɔyifoɔ ayɛ wɔn amaama, ɛne nkɔmhyɛfoɔ sɛ Filistifoɔ, na wɔne ananafoɔ mma di nsawosoɔ. Dwetɛ ne sika ayɛ wɔn asase so ma, na wɔn akoradeɛ nni ano. Apɔnkɔ ahyɛ wɔn asase so ma, na wɔn teaseɛ nam nni ano. Abosonhuhuo nso ahyɛ wɔn asase so ma, wɔn nsa no adwuma na wɔsom. Adeɛ a wɔn nsa tea ayɔ, enti wɔbrɛ nnipa ase, na wɔde mmarima hwe fam, mfa mfiri wɔn. Awurade huhu ne ne kɛseyɛ animuonyam nti hyɛ ɔbotan mu, na fa wo ho kora mfuturo mu. Nnipa ahantan ani bɛbrɛ ase, na mmarima ahomasoɔ ahwe fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na asafo Awurade da bi wɔ hɔ a, ɛbɛba deɛ ɛkorɔ no, na ɛyɛ soronsoron nyinaa ne deɛ wama soɔ nyinaa so, na abrɛ ase. Na ɛbɛba Lebanon ntweneduro a ɛwareɛ na ɛkorɔ nyinaa ne Basan nupɔn nyinaa so, ne mmepɔ atentene nyinaa ne nkoko a wama soɔ nyinaa so, ne abantenten a ɛkorɔ nyinaa ne afasu a ɛyɛ den nyinaa so, ne Tarsis ahyɛn nyinaa ne ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ nyinaa so. Na wɔbɛbrɛ onipa ahantan ase, na mmarima ahokyerɛ aba fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na abosonhuhuo no betu ayera koraa, na wɔbɛhyɛ ne abotan ntokuro ne fam amena mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no, ɛda no onipa bɛto ne dwetɛ abosonhuhuo ne ne sika abosonhuhuo a wɔyɔ maa no a ɔresom no atwene ama nkusie ne mpan, na wahyɛ ne abotan ntokuro ne aboɔ mpaapaayi mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho. Da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no, montwe mo ho mfiri onipa a ahome wɔ ne hwene mu no ho, na wobu no deɛ no koraa. Yesaia timiɛnsa. Na hwɛ, Awurade, asafo Awurade betutu dua a wɔde wa ne akyidua nyinaa afiri Yerusalem ne Yuda, aduane dua nyinaa ne nsuo dua nyinaa, dɔmmarima ne ɔkofoni, ɔtemmufoɔ ne odiyifoɔ, nkɔmhyɛfoɔ ne ɔpanin, aduonum so asafohene ne onimuonyamfoɔ ne dwasemni, ne adwumfoɔ mu nyansafoɔ ne deɛ onim ntafoayie. Na mede mmerantewaa mayɛ wɔn asafohene, na motafoɔ adi wɔn so, na nkurɔfoɔ no bɛha wɔn ho. Oyi ne oyi, onipa ne ne yɔnko, aberantewaa bɛkyerɛ ne ho ɔteteni so, na apapahwekwaa nso onimuonyamfoɔ so. Sɛ obi sɔ ne nua a ɔwɔ n'agya fie mu sɛ, wowɔ ataadeɛ, bɛyɛ yɛn mpani, na dwiriɛ yi mmra wɔn nsa ase a, ɔbɛma ne so da no sɛ, merenyɛ ekukyikyifoɔ, na me fie nso aduane ni hɔ na ataadeɛ ni hɔ. Munnsi me ɔman panyin. Na Yerusalem adwiri, na Yuda ahwe ase, ɛfiri sɛ wɔn tɛkyerɛma ne wɔn nneyɔeɛ ne Awurade di asie, sɛ wɔbɛte n'animuonyam anim atua. Wɔn anim su di wɔn adanseɛ, na wɔka wɔn bɔne sɛ Sodomfoɔ, wɔnsi so. Wɔn kra nnue, na wɔde bɔne yɛ wɔn ho. Monka no ɔteneneeni ho sɛ ebesi no yie, na wobedi wɔn nneyɔeɛ so aba. Ao, ɔbɔnefoɔ nnue, na ebewie no musuo, na ne nneyɔeɛ so adeɛ na wɔde bɛma no. Me man deɛ, mmɔfra na ɛhyɛ no soɔ, na mmaa di ne so. Me man, wakwankyerɛfoɔ yɛ naadaafoɔ, na wɔsɛe wakwantempɔn no. Awurade asɔre redi asɛm, na wabegyina hɔ rebu aman atɛn. Awurade reba abebu ne man mpanimfoɔ ne n'asafohene atɛn. Ɛfiri sɛ, mo na moadi bobeturo no,
Mobroni asade umo afie. Muhnu die na mopeche me man na modwere mobrofo anim. Erade asafo erade asemnie. Na erade akase. Esane sesi o mama ya hantan. Na wototo abamkonde da wonani echi nante. Wode anamonti etia ne nam ma wonan asenka agigye enti. Erade bema trimkro agu Sion mama mpampam. Na erade beyi won adagya so. Eda no erade beyi afefede no. Nan asenka ne ntomaban ne asranefa. Asumunwunie ne nkapo ne animkata ntentan. Abotre ne nan ntem ntweaban ne aboso ne ohwiam ntoa ne mansre. Mpetia ne hwenanwiniye. Ntade nsachira ho ne ntade yu ne ngusuo ne nkutokuo. Nhwehwe ne nwrapa ne motre ne nkatanimu. Na ohwiam ananmu na kankan besie. Na ntampehuma asi aboso ananmu. Na atipa asi mesa ananmu. Na ayituma asi atade ananmu. Na nhyehyɛ twa asi ahofe ananmu. Onipa betoton krante ano ne wono marima osamu. Na nabubu obedi abobo na etwaadwo. Na obeda mpan na watena fam. Yesaya 9. Na maba son besoso obarima krumu dano akase. Yebedi yanara yanaduane. Na yahye yanara yanatade. Ma wamfa udin konto yenso. Na yi yanani wofri yenso. Eda no na Erade ban no beye fefe nyamnyam. Na asase so aba beye ahoahoade ne ahyehyede ama Israel nkaya wanya nkwa no. Na de wagya no Sion ne de waka Yerusalem no. Wobefre no kronkron. Wona watwere won din afra atiasefo mu. Yerusalem nyina. Da Erade de atemu honhom ne ehye honhom behohoro Sion mama hufin. Na wayi Yerusalem mugya so afri mu no. Na Erade beye mununkum ne wisie awia. Ne ojaframa hyen anadwo. Akata Sion beposo tena bie nyina ne nkrofo a wahia hoso. Na akatamanso akata animonyam no nyina so. Na ebeye ntomadana ase wonwunu awia. Awuhuru mu eni dwane kobia ne huntabia apra na ne nsuturu mu. Yesaya 10. Mamento medofo hodwom. Medofo dwuma efa ne bu betru ho. Medofo wo bu betru bi. Asase bere kuku obi so. Na ofuntum mu tutu mu abo. Na otete mu bobipa. Na oto abantentene si mu. Na otu mu nsachi yamna nso. Na otwene se ebeso bube aba. Ena eso abuntwere. Na afei Jerusalem ni Yuda merima. Mumu mene mi bo betro ntem aten. Edien na anka esese me yo mi bo betro biewu a me nyoye. Edien ti na me twene se ebeso bube aba na aso abuntwere yi. Na afei merima mo ahudie merebe yo mi bo betro no. Meyi eho ban na mmua adi. Mebubu ne fasio na watie tiaso. Mema na atompan. Wori ntwitwa ho na wori nomu. Na efunkase ne nankyemsen aranko. Na mehye osuo se entonguso. Na asafo Erade bo betro ni Israel fie. Na Yuda marima ne nafuo a nanigye ho. Na ohwehwe atemuo. Na hwe nhyesoa. Ohwehwe tenene. Na hwe ntiemua. Wonue wana ode edantoa edanso. Wana ode afuo ka afuo ho kosise ekwan biara ni hobio. Na monkomotena asase no so. Asafo Erade aka agumasom se. Ampara adan pi bedane amanfo. Adan a esoso na eye rinya obi ntinemu. Na bobetru a anka na ntwe mpamhu yo emu adwuma no. Bema bobise twedne biakope. Na opodo biako a wadua bema susukudo biakope. Wonue wana osore anopatutu di nsachire. Wana osiri pema nsambo won. Na sankutene ne benta ne mpintin ne tenteben ne nsawo won aponto aseye. Na Erade ne yoedie wonhwe. Na ne nsa no adwuma nso wonhunu.
enti wɔrebetu me man akɔ nimdi a woni enti na ɛkɔm bekum n'animuonyamfoɔ na sukɔm ade ne nipa dodoɔ enti asamando atrɛ n'akɔnɔ mu na aha n'anumu bayaa na kuro no animuonyamfoɔ ne nipa dodoɔ ne nipadɔm ne wɔn a wɔn ani ka mu no asane akɔ na wabrɛ nipa ase na wɔde marima ahwe fam na wabrɛ ahantamfoɔ aniwa ase na asafo Awurade bɛma ne ho so atemmuo mu na Onyankopɔn kronkron ate ne ho tenenee mu na nwamaa bedidi sɛ wɔn adidibea na ananafoɔ adidi taamudifoɔ amanfo so wonnue wɔn a wɔde ahuhusɛm homatwe amumuyɔ na wɔde teaseɛnam ntampe homatwe bɔne wɔn a wɔka sɛ ma no nya ne hare enyo na adwuma ntɛm na yenhunu na ma Israel kronkronni no agyina mmɛn na ɛmmra ma yenhunu wonnue wɔn a wɔfrɛ bɔne sɛ papa ne papa sɛ bɔne wɔn a wɔde sum yɛ han na wɔde han yɛ sum wɔde nwononwono yɛ frɛmfrɛm na wɔde frɛmfrɛm yɛ nwononwono wonnue wɔn a wɔyɛ wɔn ara ani so anyansafoɔ na wɔyɛ wɔn ani so nhunumufoɔ no wonnue nsano mu mmarima ne nsafra mu ahoɔdenfoɔ wɔn a wɔbu ɔbɔnefoɔ bem gye adanmudeɛ na wɔmfa deɛ odi bem no bem mma no enti sɛdeɛ ogyaframa di nkyɛnkyɛma na ogyaframframhye wura adwaneɛ no saa ara nso na wɔn nhini bɛporɔ na wɔn hwiren betu akɔ sɛ tutuo ɛfiri sɛ wapa asafo Awurade mmara na wabu Israel kronkronni no asɛm animtia yei nti Awurade bo afu ne man na ɔtene ne nsa tia wɔn na ɔbobɔ wɔn na ɛma mepɔ ho him na wɔn afunu yɛ sɛ mmorɔno so wura dodoɔ yei nyinaa mu no n'abufuo no nyae na ne nsa mu atene ara na obesi frankaa ama amanaman a ɛwɔ akyirikyire na wabɔ hwɛma afrɛ ɔman bi afiri asase ano na hwɛ wɔreba ɛhrɛ so ntɛm deɛ ɔbrɛ ne deɛ osunti nnimu wɔrentɔ nko na wɔn ani renkum wɔn asene mu abɔsɔ rensane na wɔn mpaboa homa rente wɔn agyana no yɛ hwerɛmhwerɛm na wɔn tadua nyinaa kuntunu wɔn apɔnkɔtɔ te sɛ twerɛboɔ na wɔn teaseɛ nam nan te sɛ kyinhyia mframa wɔn mu bomu te sɛ gyatadeɛ na wɔbobom sɛ agyataburuwa wɔpɔ so kyere wɔn hanam de kɔ a ɔgyefo biara ni hɔ na wɔbɛworo atia wɔn da no sɛdeɛ ɛpoworo na wɔhwɛ asase a na hwɛ ahohiahia ne sum nie na han reduru wɔn so sum Yesaia tinsia afe a ɔhene Usia wuiɛ no mihunu Awurade sɛ ɔte adwa a ɛkorɔ no a wama soɔ na n'ataadeɛ mu ano ayɛ asɔrefie ma serafim gyinagyina ne so wɔwɔ ntaban nsia wɔde mmienu katakata wɔn anim na wɔde mmienu katakata wɔn nan ho na wɔde mmienu nso tu na oyi team kyerɛ oyi sɛ kronkron ne asafo Awurade ɛne munyam ahyɛ asase nyinaa ma na apono ase wosoe deɛ na ɔrekasa no ne nti na wisie yɛ ɛdan no ma ɛna mekaa sɛ minue na mayera na meyɛ onipa ama no ho nteɛ na mete ɔman a wɔn ano ho nteɛ mu ɛfiri sɛ ɔhene asafo Awurade na m'ani ahunu yi ɛna serafim no mu baako tu baa me nkyɛn na okura nsrama a ɔde daban kɔfaa no afɔrebɔkyia no soɔ na ɔde kama no kaa sɛ hwɛ yei aka wano na wayi wɔ mumuyɔ kɔ na wakata wo bɔne so na mete Awurade ne sɛ ɔse hwan na mensoma no na hwan na wɔbɛkɔ ama yɛn na me se mini soma me na ɔse kɔ na kɔka kyerɛ wo man yi sɛ tie ara na monteɛ na monte aseɛ na hu ara na monhunu na monhunu mu ma wo man yi akoma mpirim na wɔn asom nyɛ duro na ka wɔn ani femfam so na wɔamfa wɔn ani anhunu na wɔamfa wɔn aso ante na wɔn akoma anhunu mu na wɔansatwera na wɔansa wɔn yadeɛ na me se o Awurade enkosi da bɛn na ɔse ɛnkosi sɛ nkuro bɛdane akurɔfo a obi nti mu na afie atɔ mpan a onipa ni mu na asase no asɛe ayɛ fon koraa
na Awurade aka nipa akɔ akyirikyiri na amanfo adɔɔso wɔ asase no so na sɛ ɛka abupan du mu biako wɔ mu mpo a wɔbɛsane ahye wɔn sɛ dupɔn ne odum a wato ahwe fam na esini si hɔ na asefoɔ kronkron ne ne dunsini no. Yesaya tinson. Na ɛbaa sɛ Usia ba Yotam ba Ahas a ɔyɛ Yuda hene brɛ so no, Syria hene Resin ne Israel hene Peka a ɔyɛ Remalia ba baa Yerusalem sɛ wɔne no rebɛko na wɔantumi no, na wɔbɛka kyerɛɛ David fie sɛ Syria bɛbɔ Efraim so, ɛna n'akoma ne ne man akoma wosoɔyɛ sɛdeɛ kwaeɛ mu nnua wosoɔ mframa anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Yesaya sɛ Firi kɔhyia Ahas wo ne wo ba Sɛɛya so ɛtifi tadeɛ suka no ano a ɛkyerɛ ntomasifoɔ afuoti mpɔn soɔ no na ka kyerɛ no sɛ hwɛ yie na yɛ komm nsuro na ma wakoma ntu nyɛ ntia mmienu a ɛfiri wisie yi nti Rexin ne Syria ne Remalia ba na bufuhyia no nti ɛsiane sɛ Syria ne Efraim ne Remalia ba na pam wutiri so apammɔ ne sɛ momma yɛnkɔ Yuda so na yɛnkɔ ha no na yɛmubu mu mfa na yɛnsi Tabel ba no hene wɔ mu nti. Sɛ na Awurade seɛ ɛrenyina na ɛremma na Syria tiri ne Damasko na Damasko tiri ne Resin na ɛha mfirinhyia 65 no wɔbɛbu Efraim na anyɛ ɔman bio. Efraim tiri ne Samaria na Samaria tiri ne Remalia ba no sɛ morenyini a morenyina. Na Awurade toaa so ka kyerɛɛ Ahas sɛ bisa Awurade wo Nyankopɔn hɔ sɛnkyerɛnneɛ fa ɛsiane kɔ asamaado ɛkorɔn kɔ soro. Na Ahas se meremmisa na merensɔ Awurade menhwɛ. ɛna ɔse David fie muntie ha mo ha nipa yi ɛnɔɔso maa mo sɛ mobɛha me Nyankopɔn nso enti Awurade no ara bɛma mo nsɛnkyerɛnneɛ. Hwɛ ababaa no benyinsɛn awɔ ɔbabanin na wato ne din Emmanuel aseɛ ne Onyankopɔn ne yɛ no wɔ hɔ. Nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ na obedie bere a ohunu bɔne kyire ne papa fa no na abarimaa no nya nhunu bɔne kyire ne papa fa no obegya asase a wosuro n'ahemfo baanu anim no. Awurade de nna bi bɛba wo ne wo man ne wagya fie so na ɛma ada firi bere a Efraim te firi Yuda ho no ɛne Asiria hene. Na ɛda no Awurade bɛbɔ hwɛma afrɛ nwansena a ɔwɔ Misrim asuasu awieɛ no ne wɔwɔ a ɔwɔ Asiria asase soɔ no. Na wɔn nyinaa aba abesisi monhwɛ a ɛsiane kronkron ne abotan mpaapae mu ne nkasɛɛ nyinaa so ne ɛsere nyinaa so. Ɛda no ara na Awurade yi wan a wabɔ no paa asuogya hɔnom a ɛne Asiria hene no beyi etire ne nan ho nwi na ayi bɔdwesɛ nso. Na ɛda no obi bɛyɛ ne nantwiburuwa ne nnwan mmienu bi na nufusuo a obenya no dodoɔ nti obedi nufusuo ani sradeɛ na nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ ara na wɔn a wɔbɛka asase no so nyinaa bedie. Na ɛda no baabiara a bobe apem a edi nwetɛbena apem kane wɔ no bɛda ne nkasɛɛ ne nankyɛmsen ara nko. Agya ne tadua na ɔde bɛba hɔ ɛfiri sɛ asase no nyinaa ayɛ nkasɛɛ ne nankyɛmsen ara nko. Na mmepa a anka wɔde asɔ dɔso nyinaa no nwurɛ ne nkasɛɛ huhu nti wɔrenkɔ hɔ bio na wɔbɛgya anantwie akɔ so na enwan atiatia so. Yesaya tinɔtwe. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ fa twerɛ pono kɛseɛ na fa ɔdɛsɛne kra mmɛn twerɛ so sɛ ntɛm so asadeɛ ɛherɛ so fom na mɛma adansefoɔ anokwafoɔ ɔsɔfoɔ Uria ne Yeberekia ba Sakaria adimi adanseɛ. Na mekɔ odiyifoɔ baa no ho na onyinsɛnee na ɔwɔ ɔbabanin. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ frɛ ne din sɛ ntɛm so asadeɛ ɛherɛ so fom na abarimaa no nya nhunu agya anaa ɛna frɛ no ɔbɛsoa Damasko ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Asiria hene anim akɔ.
Na Awurade toaa so ka kyerɛ me bio sɛ, Esan sɛ ɔman yi bu Silo a nsuo a ɛsene brɛɛ animtia na wɔn ho sane wɔn Rexin ne Remalia ba no ho nti, hwɛ, Awurade de asubɔnten no mu nsuo a ano yɛ den na ɛdɔɔso no reba wɔn so. Asiria hene ne n'animuonyam nyinaa, na ɛbɛba abɛforo ne suka nyinaa, na ayiri akata ne nsunoa nyinaa, na ɛbɛsene afa Yuda mu ayiri akoduru kɔn mu, na ne ntaban mu han aduru asase tere so. O Emmanuel, aman, munye hoo, na munyira ara, asase a ɛwɔ akyirikyiri sofoɔ nyinaa, munye aso, mumia na munyere, mumia na munyere, muntu agyina na ɛbɛyɛ ɔkwa, monka asɛm na ɛrenyina, na Onyankopɔn ne yɛn wɔ hɔ. Na sɛ na Awurade de nsa denden ka kyerɛɛ me, na ɔde teaa me sɛ menante ɔmani kwan so sɛ, Momfrɛ adeɛ a ɔman no frɛ no etirisopam no nyinaa sɛ etirisopam, na wonsuro nso monsuro, na moakoma ntu, Asafo Awurade no, ɔno na monyɛ no kronkron, na ɔno na ɔnyɛ mo suro ne mo akometuo, na wɔbɛyɛ kronkronbea. Enso ɔbɛyɛ suntibuo ne watiri botan ama Israel fie mmienu no nyinaa, na wɔayɛ kantankora ne fidie ama wɔn a wɔte Yerusalem no, na wɔn mu bebree bɛwatiri, na wɔahwehwe ase, na wɔbubu, na wɔatotɔ mfidie mu, na wɔayiyi wɔn. Kyekyere adanseɛ no, sɔ nkyerɛkyerɛ no ano m'asuafoɔ mu. Na metwɛn Awurade a oyi n'ani hunta Yakob fie no, na m'ani da ne so. Hwɛ, me ne me ma a Awurade ama me sɛ yɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wɔ Israel mu mfiri Asafo Awurade a ɔte Sion bepɔ soɔ no. Na sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ, mummisa asamanfrɛfoɔ ne adunsifoɔ a wɔde nnomaa su ne asutuo kasa no a, ɛnyɛ ɔman no Nyankopɔn na ɛsɛ sɛ wobisa no hɔ adeɛ. Awufoɔ hɔ na womisa adeɛ ma ateasefoɔ. Wonni mmara ne adanseɛ no akyi. Sɛ wanka no sɛdeɛ asɛm yi te a, ɛneɛ adeɛ renkye wɔn. Na wɔbɛfa asase no mu akɔ, na aden wɔn, na ɛkɔm ade wɔn. Na ɛberɛ a ɛkɔm rede wɔn no, wɔn ho bɛyera wɔn, na wadome wɔn hene ne wɔn Nyankopɔn. Na wadanedane wɔn ani akyerɛ soro, na wahwɛ fam nso. Nanso hwɛ, ahohiahia ne sumnie, ahodwan kusuuyɛ, na wasum wɔn agu sum kabii mu. Yesaia tinkron. Nanso kusuuyɛ no rentena deɛ ahodwan no wɔ no. Aka ne brɛ no, wɔamu Sebulon asase ne Naftali asase no. Nanso akyire yi no, ɔbɛhyɛ no animonyam, ɛpokwan, Yordan agya, amanaman Galilea no. Ɔman a ɔnam sum mu hunu han kɛseɛ. Wɔn a ɔte sum kabii asase soɔ no, han ahyerɛ wɔn so. Woma ɔman no dɔ, woma n'anigyeɛ so. Wɔn anigye w'anim sɛ twaberɛ mu anigyeɛ, sɛdeɛ odi asadeɛ kyɛ mu ahurusie. Na wɔn adesoa dua ne wɔn akyiri abaa ne wɔn kafoɔ poma no, wabubu mu sɛ Midian da no. Na ɔko kitikitiyɛ mu amiafoɔ amiadeɛ nyinaa ne ntoma a wɔde afɔrefɔre mogya no. Wɔbɛhye no sɛ ade a wɔde so gya, na wawo akɔkoaa ama yɛn. Wama yɛn ɔbabanin, na n'ahenni bɛda ne mmatiri so. Na wafrɛ ne din sɛ Nwanwa, Ofutufoɔ, Onyankopɔn Tumfoɔ, Daa Agya, Asomdwoe Hene, na n'ahenni mu bɛtrɛ, na asomdwoe a ɛni awieeɛ aba. David ahengua so ne n'ahenni so, na ɔde atemmuo ne tenenee awowa no atim no firi sɛsɛɛ de akosi daa. Asafo Awurade mmɔdemmɔ na ɛbɛyɛ yei. Awurade de asɛm bi akra Yakob, na aduru Israel so, sɛ ɔman mu no nyinaa nhunu. Efraim ne Samariafoɔ a wɔde ahantan ne ahomasoɔ kase. Ntayaa agu fam, na yɛde abo a watwa bɛto. Wabubu akye, na yɛde ntweneduro besi anan mu. Na Awurade bɛma Resin ahohiahiafoɔ so atia no, na wahanyan n'atamfo. Siriafoɔ wɔ animu, na Filistifoɔ wɔ akyire, na wɔbɛtrɛ wɔn anum amene Israel. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuo nyae, na ne nsa atene ara. Na ɔman no nsa ne mmaa deɛ ɔhwɛɛ wɔn no nkyɛn.
na asafo Awurade akiri kwan so wɔn hwehwɛe. Enti Awurade betwa Israel mu etire ne dua, papa ne nkyɛnkyɛma dakoro, ɔpani ne nimonyamfo ne etire, na odiifo ɛtorɔkyerɛfo ne dua, na ɔman yi akwankyerɛfo ma wɔfom, na wɔn a wɔkyerɛ wɔn kwan no wɔamene wɔn. Enti Awurade rennya wɔn mmeranteɛ ho anigyeɛ, na ne yam renhyehye no wɔn nwisiaa ne wɔn akunafoɔ ho. Na wɔn nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ, na ano nyinaa ka agyegyenkyisɛm. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Na abɔnefosɛm dɛre sɛ ogya, ɛhye nnɛnkyɛmse ne nkasɛɛ. Na ɛsɔ kwaeɛ mu adɔtɔ mu ma no firi wusie kumɔɔforo kɔ soro. Asafo Awurade abufuhyeɛ nti na asase no ahye tum, na ɔman no ayɛ sɛ ade a wɔde so gya. Obi nkura ne nua, na wohwim di nifa so, nanso ɛkɔm de wɔn, na wodidi benkum so, nanso wɔmmen. Wɔwewe wɔn ara wɔn nsa ho nam. Manase we Efraim, na Efraim we Manase, na wɔn baanu nyinaa sɔre tia Yuda. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Yesaia Tidu. Wonue, wɔn a wɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a wɔtwerɛ musuo, sɛ wɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenene ho, na wakyea me man mu mmɔborɔfoɔ atemmuo, na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ, na wafom nwisiaa afa. Na mobɛyɛ dɛn asotwe da no ne ɔsɛe a ɛfiri akyirikyiri reba no mu? Hwan nkyɛn na mubedwane akɔgye mmoa? Na ɛhe na mubegya mo animuonyam no? Ɛnka hwee sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho ase afra neduafoɔ mu, na ɔne atɔfoɔ atotɔ afra. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Due, Asiria, mabufuw aba a wo nsɛm poma yɛ mabufuhyeɛ. Ɔman kɔnkɔnsafoɔ mu na mɛsoma no akoro. Na mabufuw man no so na mɛhyɛ no sɛ ɔnkɔnkɔfa asadeɛ na ɔnkɔfom mfa, na ɔntietia wɔn so sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Nso ɔno deɛ, ɛnya saa na ɔdwene, na n'akoma nsusu no sa. Na ɛwɔ n'akoma mu sɛ ɔbɛsɛe na watutu amanaman pii, ɛfiri sɛ ɔka sɛ, Masafohene nyɛ ahemfo nko ara. Kano nte sɛ Kakimis, na Hamat nte sɛ Apad, na Samaria nte sɛ Damasko. Sɛdeɛ me nsa kaa ahenni a wɔn abusum huhuo no ahoni sene Yerusalem ne Samaria deɛ no, ɛnyɛ sɛdeɛ meyɛɛ Samaria ne ɛhɔ abusum huhuo no na mɛyɛ Yerusalem ne ɛhɔ ahoni no nso. Na sɛ Awurade nyayɔ n'ade a ɔbɛyɔ Sion bepɔ so ne Yerusalem wie a, mɛba ma betua Asiria hene akoma prim ne n'ani a atra ne ntɔn no so ka, ɛfiri sɛ ɔse, me nsɛm ahoɔden ne me nyansa na mede mayɔ, ɛfiri sɛ mewɔ nhunumu, na matwe aman no ahyeɛ, na mafom wɔn akoradeɛ, na masunsum wɔn a wɔtete adwa soɔ agu sɛ ɔbrane, na me nsa aka aman no ahonyadeɛ sɛ pirebuo. Na sɛdeɛ wɔtase nkosua a wagya no, sɛdeɛ me nso mɛtase asase nyinaa ne no. Na obiara ni hɔ a ɔkeka ntaban anaasɛ ɔtrɛ n'anumu anaasɛ osuu tweetwee. Akuma hoahoa ne ho wɔ deɛ ɔde no twa adeɛ no so, anaasɛ ɛwan ma ne ho so wɔ deɛ ɔtwe no so. Sɛ dabre dua tumi him deɛ ɔma soɔ no, anaasɛ poma tumi ma deɛ ɔnyɛ dua no so. Enti Awurade, Asafo Awurade no bɛma ɛfɔn aba n'abrane mu, na wasɔ n'animonyam ase gya sɛ ogya a ɛdɛreɛ. Na Israel ha no bɛdane ogya, na ne kronkronni no adane gyaframa. Na wadare ahyɛ ne nwerɛ ne ne nkasɛɛ dakoro, na ne kwaeɛ ne ne mfuo animonyam no, obɛfiri ɔkra so akosi honam so asɛe no. Na ayɛ sɛ ɔyarefo a yadeɛ rewie no kum, na ne kwaeɛ mu nnua nkaeɛ no beso a abɔfra mpo betumi atwerɛ ne dodoɔ. Na da no, Israel nkaeɛ ne Yakob fie adwanefoɔ no rentwere deɛ ɔhwee wɔn no bio. Na wɔbɛtwere Awurade, Israel kronkronni no, nokore mu. Nkaeɛ no bɛsan aba, Yakob nkaeɛ bɛba Onyankopɔn tumfoɔ no nkyɛn. Na sɛ wo man Israel dodoɔ te sɛ mpoano anwea a,
nkae bi nko na ebesane aba. Wahyɛ sɛe a ɛde tenene a ɛboro soɔ bɛba. Na sɛe pasa a wahyɛ no pintin no na Awurade, Asafo Awurade de reba asase mu no nyinaa soɔ. Ne saa nti, sɛdeɛ Awurade, Asafo Awurade sie nie. Memman a wɔte Sion, munsuro Asiria. Abaa na wɔde bɛhwe woɔ, na ne poma na wɔbɛma so wɔ soɔ, sɛ Misraim deɛ no. Nanso aka ketewa sɛɛ na abufuhyeɛ no to atwa, na m'abufuo adane akɔdwerɛ wɔn. Na Asafo Awurade behim impire atia no, sɛdeɛ okum Midian, Oreb botan soɔ no, na n'abaa bɛkyerɛ po no so, na wama so sɛ Misraim deɛ no. Na da no, na adesoa beyi afiri wo matiri so, na ne konua afiri wo kɔn so. Na sradeɛ nti konua no bɛpae. Waba Ayat afa Migron, de ne nesoa agya Mikmas. Wakɔfa mpɔtamu hɔ. Wakɔsoɛ Geba anadwo no. Rama ho repopo. Gibeasal redwane. Ma ɔne so team Galim babaa. Laisa tiɛi. Anatot woyɛ mmɔbɔ. Madmena redwane. Gibimfoɔ retu. Ɛnaara obegyina Nob. Ɔwɔ so ne nsa gu Sion babaa bepɔ, Yerusalem kokoɔ no so. Hwɛ, Awurade, Asafo Awurade de tumi a ɛyɛ hu resɔ adua mankusu no. Na nutan a ɛwowareɛ no, obetwa agu, na deɛ ɛkron no abrɛ ase, na ɔde dadeɛ behu kwaeɛ mu adɔtɔ, na Lebanon ne ne nnua akɛseɛ no ahwe ase. Yesaia tidu baako. Na dufuro bi befifiri afiri Yesaia dunsini no mu, na duban afiri ne nhini mu aso aba. Na Awurade honhom besi ne so, nyansa ne nhunumu honhom, afutuo ne maninyɛ honhom, nimdeɛ ne Awurade suro honhom, na Awurade suro bɛyɛ no hwam. Na ɛnyɛ deɛ n'ani hunu so na obebu atɛn, na ɛnyɛ deɛ n'aso teɛ so na obedi asɛm. Na tenene na ɔde bebu atɛn ama mobroni, na ɔde asɛntenene adi ama asase so ama ne hunufoɔ. Na ɔde n'anum abaa bɛbɔ asase, na ɔde n'anum honhom akum ɔbɔnefoɔ, na tenene bɛyɛ n'asene mu abɔsoɔ. Na gyidie ayɛ n'akwaa mu abɔɔ mu, ɛna habɔdɔm ne odwanten ba bɛtena. Na ɔsebɔ ne apapoa ada, na nantwie ba ne gyata ba ne nantwie a wadɔre bɛtena faako. Na abɔfra ketewa aka wɔn. Nantwibereɛ ne sisire bɛbom adidi, na wɔn mma ada faako. Na gyata awiwura sɛ nantwie. Akokoa bɛgoro ahurutia amena no, na deɛ watwa nufoɔ atene ne nsa aka ɔkyere bene bɔn. Wɔrenyɛ bɔne na wɔrensɛe adeɛ bio. Me bepɔ kronkron no nyinaa so, na Awurade ho nimdeɛ bɛyɛ asase ma, sɛ nsuo kata po soɔ no. Na da no, Yesaia nhini mu dufuro a esi hɔ sɛ frankaa ma aman no. N'akyiri kwan na amanaman bɛhwehwɛ, na ne homebea bɛyɛ animuonyam. Na da no, Awurade bɛtene ne nsa ne mprenu so de agye ne man nkae a waka afiri Asiria, ne Misraim, ne Patros, ne Ethiopia, ne Elam, ne Senia, ne Hamat ne po mu nsupɔn mu. Na wama frankaa so ama amanaman, na wapɔn Israel asesabɔfoɔ aboa no, na wama Yuda nipa a wahweteɛ no afiri asase mfatorɔ nanso abehyia. Na Efraim anibere befiri akɔ, na Yuda ahohiahiafoɔ ase ahye. Efraim ani remmere Yuda bio, na Yuda nso renhiahia Efraim ho bio. Na obetu akosi Filistifoɔ matu so atɔyɛ fam, obɛbom afom apueɛ ma afa. Edom ne Moab bɛka wɔn nsa, na Amon mma atie wɔn. Na Awurade bɛwe Misraim po mu nsuo korakora, na ɔde ne mframa a ɛhyehyeɛ bɛwo so ne nsa akyerɛ asuo Eufrate so. Na wabɔ no ama no adane nsuwansuwa nso a wɔde mpaboa mpo bɛfa mu. Na tempɔn bɛda hɔ afiri Asiria ama ne man nkae a waka no, sɛdeɛ ɛdaa hɔ maa Israel, ɛda a ofiri Misraim asase so reba no. Yesaia tidu mienu. Ɛda no na wobɛka sɛ, Meda wase, Awurade. Sɛ wobufuw me mpo a, w'abufuo no asa me, na wakyekyere me werɛ. Hwɛ,
me nkwagye Nyankopɔn nie. Mete hɔ dwoodwoo, na mensuro. Na m'ahoɔden ne me dwom ne ya Awurade, na wadane me nkwagye. Na mode anika bɛsa nsuo afiri nkwagye nsuo aniwa no mu. Na da no mobɛka sɛ, monkamfo Awurade, mommɔ ne din, momma wɔnhunu ne nneyɛe aman mu. Monka sɛ, wama ne din so. Monto dwom ma Awurade, na wayɛ ade akɛseɛ. Momma wɔnhunu yɛi asase nyinaa so. Sion Baba, kuro na di ahurusie, na Israel kronkronni a ɔwɔ wo mu no so. Yesaia tidumiɛnsa. Babɛɛ ho atemusɛm a Amos ba Yesaia hunu yenie. Monsi frankaa bepɔ petee so. Momma mo nne so mma wɔn. Monhinhim mo nsa, na wɔnhyɛ ne mapɔma abobɔ mu. Me, mahyɛ me kronkronfoɔ. Mafrɛ me nnɔmmarima nso ama mabufuo. Wɔn a wodi me kɛseyɛ ho ahurusie no. Asafo yuu gyegyeegye wɔ mepɔ so, sɛdeɛ nkurɔfoɔ bebree deɛ teɛ no. Ɛte sɛ amanamana a wɔboaboa wɔn ano, ahenni hodoɔ huuyɛ gyegyeegye. Asafo Awurade rehwehwɛ ɔsa mu dɔm. Ofiri akyirikyiri asase so ne ɔsoro awieeɛ reba. Awurade ne n'abufuhyeɛ akodeɛ no, sɛ ɔrebɛsɛe asase nyinaa. Montwa adwo, na Awurade da no abɛn. Ɛreba sɛ ɔsɛe a ɛfiri otumfoɔ no. Enti nsa nyinaa mu bɛgo, na ɔdasani biara akoma bɛnane, na wɔn ho bedwiri wɔn. Nketenkete ne awerɛhoɔ bɛkuta wɔn. Wobɛhunu yia sɛ ɔwɔfo a ɔreko awoɔ. Wɔbɛhwɛ wɔn ho anim haa. Wɔn anim bɛyɛ sɛ ogyaframa anim. Hwɛ, Awurade da no reba. Atirimɔden ne aniberɛ ne abufuhyeɛ, sɛ ɔrebɛdane asase afo, na wasɛe ɛso nnebɔneyɛfoɔ afiri so. Na ɔsoro nsoroma ne emu akunini renhyerɛn. Owia beduru sum n'adifiri mu, na ɔsrane nso renhran. Na mɛba mabɛtwe wiase aso wɔ ne bɔne ho, ne abɔnefoɔ aso wɔ wɔn amumuyɔ ho. Na mama ahantamfoɔ ahomasoɔ no to atwa, na ahokyerɛfoɔ ahokyerɛ abrɛ ase. Mɛma ɔdasani ho ayɛ na asene sika amapa, na onipa asene ofɛ mpɔkowa. Enti mɛma ɔsoro awoso, na asase ahinhim afiri ne sibea. Asafo Awurade abufufrɛ no ano ne n'abufuhyeɛ da no nti. Na wɔbɛdane wɔn ho akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn, na wɔadwane akɔ wɔn nsaase so sɛ ɔwansane a wɔatutu no, ne nnwan a obi mmoa wɔn ano. Obiara a obebu no no, obɛhwere ne mu, na obiara a ɔbɛkye no bɛtɔ nkrantɛ ano. Na wɔbɛposa wɔn mmɔtafoa, wɔn anim, wɔbɛfomfom wɔn afie afa, na wɔabobɔ wɔn yerenom adapaa. Hwɛ, merehanya Midiafoɔ atia wɔn, nnipa a wɔmu dwetɛ, na sika nso wɔnhwehwɛ. Wɔn agyan bɛbobɔ mmeranteɛ, wɔn yam nhyehye wɔn ɔyɛfunu mpo ho, na wɔn ani nhunu mmɔfra mmɔbɔ. Na Babel a ɛyɛ ahenni mu kunini, ne Kaldeafoɔ kɛseyɛ animonyam no, ɛbɛyɛ sɛ Sodom ne Gomora butu a Onyankopɔn butuu wɔn no. Obi rentena mu da biara da, na obi renkɔtena hɔ. Awoɔ ntoatoaso a edidi suo mu, na Arabiani biara rensi ntomadan hɔ. Na nnwanhwɛfoɔ nso remma wɔn mmoa mutu hɔ, na ɛsrɛ so mmoa na wɔbɛda hɔ. Na mpatuo bɛyɛ wɔn adan amaama, na nsohori nso bɛtena hɔ, na nsasabonsam asa hɔnom. Na nkuntumpaa besu n'aban mu, na ɛsrɛ so kraman nso anigye aban no mu. Na ne brɛ abɛn a ɛreyɛ aba, na ne nna renkyɛre bio. Yesaia tidunan. Na Awurade yɛm bɛhyehye no Yakob ho, na wayi Israel bio, na ɔde wɔn adua wɔn asase so, na ananafoɔ de wɔn ho afam wɔn ho, na wabata Yakob fie ho, na aman bɛfa wɔn de wɔn aba wɔn tenabea, na Israel fie afa wɔn adi Awurade asase no so, ma wayɛyɛ nkoa ne mfenaa. Na wafa wɔn nomumfafoɔ nomum, na wahom wɔn ahodwanfoɔ so.
na ɛda a Awurade bɛma wo ɔhome afiri wo yia ne w'ahoyera ne w'anyadie denden a wodii wo no mu no wɔde ɛbɛyi bɛbu Babelhene aka sɛ ɛyɛ dɛn na ɔhafoɔ no agyaeɛ na ahodwan no to atwa yi? Awurade abubu abɔnefoɔ abaa ne wɔn a wodi panini poma no mu. Ɔde abufofrɛ bobɔɔ aman ɔbɔ a enyaeɛ. Ɔde abufuo hom amanaman so hyɛ wɔn ahomete a emu nguɔ. Asase nyinaa so adwo. Ayɛ kom. Wɔma dwom so. Pepia nso nya wo ho anigyeɛ. Ɛne Lebanon ntwene duro no. Na ɛka sɛ wakɔda yi, obiara remforo mma yɛn so mebubu yɛn. Asamando a ɛwɔ aseɛ no ka ne ho behyia wo ba. Ɛhenya nsamanfoɔ ma wo. Asase so akuni ni nyinaa. Ɛma amanaman ahemfo nyinaa sɔre firi wɔn nkonnwa so. Wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ, wɔn nso wahodwo sɛ yɛn. Wɔyɛ sɛ yɛn ara pɛ. Okɛseɛ asane aba asamando. Wo mɛntane no nso. Wase kɛta a wasɛne mmoa brika. Na wo so nkatasoɔ ne nsonsono. Ɛyɛ dɛn na wofiri ɔsoro ahwe aseɛ. Nsoroma hyerɛnfoɔ. Adekyeɛ ba. Wɔtwa wo ahwe fam. Wo a wobrɛ amanaman aseɛ no. Na wo deɛ wokaa no wakomam sɛ, ɔsoro na mɛforo makorɔ. Nyankopɔn nsoroma no atifi na mɛma mahennwa so asie. Na matena ahyiaeɛ bepɔ no so. Atifi fam, asase tifi ano no ho atɔn. Mɛforo akɔ amununkum sronsrombea. Mɛyɛ me ho sɛ ɔsorosoroni no. Mmom, asamado na resane akɔduru amena no ase tɔn. Wɔn a wohu wo no hwɛ wo din de wɔn ani kari wo kom ka sɛ, ɔbarima a ɔmaa asase wosoeɛ, na ɔmaa ahenni ahihimyɛ no nie, deɛ ɔmaa wiase dane srɛ soɔ. Na oburiburi emu nkuro, na wanya emu neduafoɔ kwan ankɔ fie no nie. Amanaman ahemfo nyinaa, wɔn nyinaa deda hɔ animuonyam mu. Obiara da ne damena mu. Na wo deɛ, watu wafire wo damena mu atwene sɛ duban a wapoɔ, sɛ atɔfoɔ a afena ahwere wɔn mu, na wasane kɔ aboɔ amena mu no aduradeɛ, sɛ efunu a watietia ne soɔ. Wɔremfa wo nka wɔn ho afunsie mu. Ɛfiri sɛ wasɛe w'asase na wakunkum wo man. Wɔmmɔ nnebɔnyɛfoɔ asefoɔ din da biara da bio. Wɔn agyanom amumuyɔ nti, monsiesie akumiyɛ ma ne ma. Na wansɔre amfa asase ani so, na wamfa nkuro anyɛ asase ani ma. Na mɛsɔre metia wɔn, Asafo Awurade asɛm nie, na matwa din ne wɔn a aka. Mma ne manana afiri Babel. Awurade na ɔseɛ, na mede no bɛyɛ mpɛsɛ agyapadeɛ ne nsuo atareɛ. Na mede ɔsɛeɛ praeɛ mapra no. Asafo Awurade asɛm nie. Asafo Awurade aka ntam sɛ, ampa ara, sɛdeɛ misusuiɛ no, saa na ɛbɛbɛ mu. Na sɛdeɛ mabɔ me tiri mu no, ɛbɛgyina. Sɛ mɛbubu Asiriafoɔ m'asase so, na mɛtiatia ne so, memepɔ so, na ne kɔnnua no bɛfiri wɔn so akɔ, na n'adesoa no afiri wɔn mɛtiri so. Ɛno ne ɛpɔ a wabɔ no asase nyinaa ho. Ɛno ne nsa a wate no amanaman nyinaa soɔ. Na Asafo Awurade abɔ ne tirim. Hwan na ɔbɛma no ayɛ ɔkwa? Na ne nsa atene. Hwan na obesanka no? Afe a ɔhene Ahas wuiɛ no mu na atemusɛm yi baeɛ. Nea hurusie wo Filistia nyinaa, sɛ aba a ɛhwee wɔ n'abu, na ɔwɔ hini mu na ɔkyerɛbini befiri aba, na ne ba nso ayɛ ogyawa a otuo, na mmɔborɔfoɔ makan bedidi, na ahiafoɔ nso adeda hɔ dwoodwoo. Na mede ɛkɔm bekum ohini, na wakyikafoɔ nso mɛma watotɔ. Kuro pono, twaadwo, kuro kɛseɛ, tiamuan, wo Filistia nyinaa, ma wakoma ntu, ɛfiri sɛ wisie firi atifi fam aba, na n'asafo mu biara nka akyiri. Na asɛm bɛn na ɔde bebua ɔman no abɔfoɔ, sɛ Awurade de Sion atim, na ne man mu amanehunufoɔ de wɔn ho to ne so. Yesaia tidunum. Moab ho atemusɛm. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ a Moab abɔ no. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ Kel Moab abɔ no nti.
Warefro akobait ni de bon sronson bia kusu. Moab retwa adwo. Na ebo ne medeba. Wɔn nyinaa aboboti kwa. Wɔn nyinaa yi wɔn bodwese. Wo frefra yituma, wɔn mro no so. Na wɔn adan tifi ne wɔn prae so. Wɔn nyinaa retwa adwo so pii. Na Hezbon ne Eliel tiam ma wɔte wɔn ne kodru Yahas. Yenti na Moab akofo tiam denden. Ne kra ho popo. Makuma suma Moab. Na nadwanefo kodru so a. Kodru Eglat Selisia. Na Luhit afroye no. Wɔde ne suyo foro. Na Horanam kwaimu wama oseye adwutwa so. Na Nimrim asuyo no asai poto. Na esre adwan na wura asa. Wura munu ni hobio. Enti ade a wanya asie ne won akorade no. Woso akotwa mpampro so bonhwa. Na adwutwa no atwa Moab asase so ahia. Nisu adru Eglam. Nisu nso adru Bia Elim. Na moja aye demon nsuo no ma. Na mede ade foforo nso meka demon ho. Jata beba Moab adwanefo ne asase no so nkaye no so. Yesaya tidunsia. Momfa nyaman mfiri Sela mfasre so fam nko Sion baba bepo no so nkoma asase no sudifo no. Na Moab mama beye se no ma otuchini. Prebu a wayi no Anon asuchare. Tufo buaten ma wonwinu nya se anajo ewiakete fa wana a wapam won hunta nyi adwanefo mma ma wana a wapam won afri Moab no nso ye wonchen ye won hunta bia osefo anim na opobofo agyae oseye to atwa enhyasofo asa asase no so na obema adwa bia tim adoye so na obi atena so nokremu wo David ntomadan no mu a obu aten na ope atentene na oyo adetene ntem yate Moab huhura wa huhuro dodo na hantan ne na ho kyere ne nani eden ne na ho asem huhuo no enti Moab betwa Moab ho adwo won nyinaa betwitwa adwo kai Haresed bobe abatatre ho na mubegu ahoyera ahome na Hezbon mfio ahye Sibma bobe no amana mayuranum abubu ne man kra ekodru Yase echini sreso ne man tretre ekotwapo enti mede Yase su misu Sibma bobe no mede nisuo gu so Hezbon ne Elieli na oni abatie ne obobe abatie so na okonte atiamu aba na wayi anigia ne ahosepe afri mfupamu na wonte ahrusie dwom ana ntiatiamu bobe nturomu nsachifo nchi nsachi amnamu nsa atietiafo dwom nso matwa so enti mayam die jeje Moab ho sesankuyo meyam so hyeheme ka Heres ho na se Moab yi ne ho adi ba besu na obre ne ho wosonson bia ho na ohye ne kronkron bia bebo mpaye a orintumi nya hwe ye ne asem a Erade aka atia Moab dadaada no na afei Erade rekasa se ehem fie miensa etise opani fie no Moab ani muonyam besopa one ne nipa dodo no nyinaa na enkaye no beye kakra bi a wonye din. Yesaya tidunson. Damasko ho atebusam. Hwe Damasko nye kuro bio na aye nkunkum aboku waja Aroya nkuro mwaku afa na obutubutu ho na de obetu woni ho na obese Efraim mu abandenden ne Damasko ahenie na Syria nka ye be se Israelfo ani monyam no asafo Awurade na osie eda no Jacob ani monyam no besua na ne honam a adore srade no betwam na ebe se otwafo buma ayu a esisi ho na ode ne nse twa metem no na ebeye se de odi ayu metem mu mpepewa Refam bonhwa no mu nanso ebeka won mu mpepewa no bi se ngudua pore mu a aba mienu ana miensa wo ntentenoa nan ana nnum wone ban a aso yie no so no Erade Israel Nyankopɔn na ɔseye eda no na onipa ani begina ne yofo na nani behwe Israel kronkroni no na orenhwe aforebochi a eye ne nsa no adwuma no
na asre nnua ni owia adumu a ne nsatea ayo no ori mu bio eda no na ne nkuru a eye den no beye se hewifo ne amorifo nkuru a wagya no kwaye mu ne mepo atifi a wagya no Israelfo anim na ayeye akrofon efiri se wowre afiri won kwagye Nyankopɔn na wahoɔden botan no wonkae no enti wudue nua fefe na wote ananafo tenua woma no fifiri da wuduaye no na anopa wuduaye no ara woma no gu nhyirene nanso eso aba betu akɔ amane ne ye a enisabia da no au aman bebre huye woye hu se epo huye ne aman hoye woye hu se nsu a eyedin hoye amana woye hu se nsuo bebre hoye oka won ma wodwane kɔ akyirikyiri na woti won se meposo ntete emframa anim ne nkyinhyia mfuturo ahum anim anwumre no na hwɛ binimbo aba ade nyankyenye no na woni hobio ye ne yen dwutwafo kyɛfa ne yen fonfafo ade a wonya Yesaya tidungotwe due ntaban han asase a ewo Ethiopia nsubontene agya no ho a wosoma mpomafo a wotete nkyɛnkyɛma akoduo mu de nam nsuo ani no fa poso abɔfo a mo ho yɛ here monko ɔmana a wɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa no nkyɛn ɔmana a wɔn ho yɛ hu firi ha de rekoro no ɔmana a wɔwɔ tumi a wɔtietia amanso a nsubontene atwitwa na asase mu no mo wiasefo ne asase so tefo nyinaa se wosi meposo franka a monhwɛ na se wɔhyɛ ne totrobento a montie na se Awurade aka kyerɛ me nie Metena medwa so mahwekom se awia kete ahuhuru mu se twabre ahuhuru mu bosuo mu nunkum na enya nu twabra nhwe no apore na aduabafo reyɛ bobe esa a ɛregyegye no ɔde adrɛ betwitwa man no agu na wayi ne nhoma no abubu mu wobegya ne nyinaa hɔ ama meposo no ma ne asase somwa na no ma bedi so ahuhuru bre na asase somwa nyinaa adi so awobre ebre no mu na ɔde ɔmana a ɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa bɛyɛ ayeyɔde abre asafo Awurade wana wofri ɔmana a wɔn ho yɛ hu ara firi ha de rekro no mu ɔmana a wɔwɔ tumi a wotietia amanso a nsubontene atwitwa na asase mu no wɔde wɔn bɛba asafo Awurade din atenaeɛ a ɛne Sion bepɔ no so Yesaya tidunkron Misrem ho atemusem hwɛ Awurade timununkum hahare sɔre ba Misrem na Misrem abosomhuo ho bɛpopo n'anim na Misrem akoma anane wɔ ne mu na mehanya Misrem atia Misrem na wɔne wɔn ho akoko onua ne onua adamfo ne adamfo kuro ne kuro ahenie ne ahenie na Misrem honhom bɛsa wɔ ne mu na n'agyina tuo nso mahwete na wakɔ akobisa abosomhuo ne nkabrɛhyefo ne asamanfrɛfo ne adonsifo na mede Misrem bɛhyɛ oru atremɔdenfo nsa na ɔhene a ɔyɛ den adi wɔn so Awurade asafo Awurade na ɔseɛ na ɛpono mu nsuo bɛmem na asubontene no asa na awe na nsubontene no bɛbɔn na Misrem nsuka no atwe asa nemre ne nkyɛnkyɛma benyinyam na nsunua ne na anuwura efuo ne ade a wadua no na ehu nyinaa bɛhye apete asɛe na apofofo no begu ahome na wɔn a wɔto na mu narewa adi abobo na nsuo no ani asawgufo ahodwo na siwabre futuro sremfo ne nyiranwomfo ani bewu asase no adum bebubu na apaadifo nyinaa rɛ aho Suan mapoma ye nkwasea aranko Farao afutufo mu anyansafo afutuo adane nkwapaesem aden na mose Farao se anyansafo ba ne me tete ahemfo no ba ehe na afei wanyansafo no wo ma wonyi nkyerɛ wo na wonhunu agina asafo Awurade atu no Misrem so Suan mapoma adane nkwasea
wasisi Memphis asafohene nso na wɔn a wɔyɛ musuakuo no mu ntweaso tibuo adaadaa Misrim. Awurade ahwie anisubiriye honhom agu ne mu na wama Misrim agigya ne yoye nyinaa mu sɛdeɛ nsaboni yantam ne fie mu no na biribiara ni hɔ a etire anadua papa ana mewa betumi awe ama Misrim. Ɛda no Misrim bɛyɛ sɛ mmaa na obesuro na wɔn ho apopo asafo Awurade nsa woso a ɔbɛwoso wɔn so no nti na Yuda asase bɛyɛ hu ama Misrim obiara bo ne dina wɔn ho bɛpopo asafo Awurade agina watu no Misrim ho no nti ɛda no Misrim asase so nkuru num bɛkasa Canaan kasa na waka Awurade ntam wɔbɛfrɛ biako sɛ ɔsɛye kuro. Ɛda no na ɔde afɔrebukyia besi Misrim asase mfimfini ama Awurade na ɔboodum besi ne hye so ama Awurade na ayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne adanseɛ ama asafo Awurade Misrim asase so na sɛ wosu frɛ Awurade ahafoɔ animu a wasoma ɔgyefoɔ ne ɔsɛnifoɔ aba wɔn nkyɛn abɛgye wɔn na Awurade beyi ne ho adi ama Misrim ahu no na Misrifoɔ behunu Awurade ɛda no na ɔde afɔdeɛ ne ayoyodeɛ asom no na wahyɛ Awurade bɔ na wama na Awurade bɛbobɔ Misrim ɔbɛbobɔ wɔn na wasa wɔn yadeɛ na ɔbɛsane aba Awurade nkyɛn na watie wɔn asa wɔn yadeɛ. Ɛda no ɔtempɔn bɛda afiri Misrim akɔ Asiria na Asiriafoɔ aba Misrim na Misrifoɔ akɔ Asiria na Misrifoɔ ne Asiriafoɔ abom asom. Ɛda no Israel bɛtɔ Misrim ne Asiria so miɛnsa ayɛ nhyira asase mfimfini ɛsiane sɛ asafo Awurade ahyira wɔn sɛ nhyira nka me man Misrim ne me nsa no adwuma Asiria ne m'agyapadeɛ Israel. Yesaia tiaduonu. Afia Tatan ba Asdod bra Asiria hene Sargon soma no na one Asdod konye na ofaye no. Ebra no ara mu na Awurade nam Amos ba Yesaia so kan se kɔna koyi ayituma no firi wasene mu na sane wo mpaboa firi wo nan ase na ɔyɔ saa de dagane na monhunu nante na Awurade kan se sɛdeɛ makoa Yesaia nam adagane na monhunu na wayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ mfensa Misrim ne Ethiopia ho yi saa ara nso na Asiria hene bɛka Misrim no mum ne Ethiopia tukɔfoɔ mmeranteɛ ne mpanyin akoro na wanante adagane na monhunu na wɔn to ada hɔ na Misrim ani awu na wɔn ho bɛpopo na wɔn ani awu Ethiopia wɔn ani da so ne Misrim a ɛyɛ wɔn ani monyam no ho na ɛpuyi anofoɔ bɛka no ɛda no sɛ hwɛ sɛdeɛ yɛn ani da so a yɛdwane kɔhyɛɛ hɔ sɛ ɔmmoa yɛn nye yɛn Asiria hene anim no tie nie na afei yɛn deɛ yɛbɛyɛ dɛn na yɛfiri mu. Yesaia tiaduonu baako. Mpoano srɛ ho atemusɛm nie sɛdeɛ ahum tutu firi anafoɔ fam ba no saa ara na efiri srɛ soɔ efiri asase a ɛso yɛ hu so ba anisoade hunu a ɛyɛ den na wayi akyerɛ me ɔfomfafoɔ refomfa ɔsɛefoɔ resɛesɛe Elam frobra Media bɛka no hyɛ mu mɛma napenesie nyinaa to atwa enti masene mu ka me dwɛɛdwɛɛ ɛkyem aka me sɛ ɔwofoɔ kyem ya ɛyɛ me nti mente asɛm me ho a ɛyera me nti menhunu adeɛ makoma ka paripari ehu ama mayɛ titiriti ama anwummerɛ hanna a mehwehwɛɛ no adane me ahopopoɔ wɔto pono wɔsesɛ kuntu akɛtɛ wodidi na wɔnom asafohene monsɔre monsra akyɛm ho ngo na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie kɔ fa ɔwɛmfo kogyina hɔ deɛ obehunu no ɔnka na ohunu ntiaseɛ nam apɔnkɔfoɔ baanu ntiaseɛ nam ne mfunumu ntiaseɛ nam ne yoma na ɔwɛn naso wɛn paara na ɔteam sɛ gyata sɛ o Awurade bigyina awɛneɛ haradaa adeɛ bɛkye
na megyina mahwɛe ara anadwo nyinaa. Na hwɛ, Jase nam ne nipa, apɔnkɔfoɔ bɛnu na ɔreba yi, na ɔgye so sɛ, ahwease o, Babel ahwease, na n'anyame ahori nyinaa, ɔbubu agu fam, m'adeɛ a wapɔreɛ ne m'ayupɔreɛ ase ba. Deɛ mate no Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn, anu mu na maka makyerɛ wo yi. Duma ho atemsɛm nie. Obi bɔn me firi sɛ, ɔwɛmfoɔ anadwo mu dasuo beenie, ɔwɛmfoɔ anadwo mu dasuo beenie. Ɔwɛmfoɔ ne se, adeɛ rekye, na adesaeɛ nso reba. Sɛ mubebusa a, mummisa, monsa mmra. Arabia ho atemsɛm nie. Dedanim, akwantemfo asafo. Arabia kwaye mu na mobɛsue. Momfa nsuo mehyia wɔn na asukɔm de wɔn. Tema asase sofo. Momfa paano mehyia adwanefo. Ɛfiri sɛ mfena ano na wɔredwane, afena a watwe ne tadua a wapono ne ɔko denden ano. Na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie. Ɛha afe sɛ ɔpɛni mfie tie no, na Keda ne munyam nyinaa asa koraa. Na Keda mamu nnɔmmarima tadua dodoɔ nkaeɛ no besua, ɛfiri sɛ Israel Nyankopɔn na aka. Yesaia tia 22. Adehunu bɔnhwa no ho atemsɛm. Ɛdeɛn na ɛreyɛ wɔ na wo nipa nyinaa aforo kɔ adan atifi yi. Wo a huuyɛ ayɛ wo ma, huuyɛ kuro, ahosɛpɛ kuro, watɔfoɔ antotɔ afena no, na wangu ɔko mu. Wo mapɔma nyinaa abom adwane kɔ. Ɛnyɛ tadua na wɔde kyere wɔn. Wo nipa a wohunu wɔn no nyinaa, wodwane kɔ akyirikyiri, nso wɔkyere wɔn nyinaa. Enti na me se, munyi mani mfiri me so na mensusu yaaya. Monhyɛ me sɛ mobɛkyekye me werɛ. Me man babaa no sɛ yɛ ho. Na ɛyɛ Awurade, Asafo Awurade anim hooyɛ ne ntiatiasoɔ ne ahoyerada. Adehunu bɔnhwa no mu, wodwiri ɔfasuo no, wɔteɛ ma no gyegye mmepɔ so. Na Elam asɔ agya nkotokuo mu de nteaseɛnam ne nipa ne apɔnkɔfoɔ reba. Na Kɛɛ nso ayi kyɛm adi. Na nteaseɛnam bɛyɛ mmɔnhwa a ɛyɛ fɛ no mu amaama. Na apɔnkɔfoɔ nso agyinagyina kuropono ano. Na obeyi Yuda so nkataho no. Na ɛda no, wode w'ani bɛto kwae fie no mu akodeɛ so. Na David kuro no mu mpapaeɛ no, mubehunu sɛ ayɛ bebree. Na moaboaboa aseɛ tareɛ no mu nsuo ano. Na mobɛkan Yerusalem adan. Na moabiri adan no, sɛ mode rewowa ɔfasuo no. Na mubetwa ɛkɔ wɔ afasuo mmienu no ntam, ama ɔtareɛ dada no mu nsuo no. Nanso morenhwɛ deɛ ɔyɔɔ adeɛ no. Na deɛ teteete no ɔhyehyɛeɛ no, moremu no. Na ɛda no, Awurade, Asafo Awurade bɛfrɛ nipa aba esu ne adwotwa ne tikwabɔ ne ayitumafra mu. Na hwɛ, ahosɛpɛ ne anigyeɛ, anantwie menitwa ne nnwan kum, ɛnam die ne nsanom nie. Momma yɛnnidi na yɛnnom na ɔkyena na yɛwu. Na Asafo Awurade ayi me asotire sɛ, wɔremfa amumuyɔ yi mfiri mu kosi bere a mubɛwuwuo. Awurade, Asafo Awurade na ɔseɛ. Sɛ Awurade, Asafo Awurade sie nie, kɔ efie panin Sebna yi a ɔdi efie no soɔ no nkyɛn sɛ, ɛdeɛn na wowɔ yɔ wɔ ha, na hwan na wowɔ no ɛha na woretwa ɔboda wɔ ha afa. Ɔretwa ɔboda wɔ deɛ ɛkorɔn, ɔreyɛ ne tenabea wɔ ɔbotan mu. Hwɛ, Awurade bɛto wo ɔbrantoɔ atwene, na ɔbɛso wo mu denden, na wahwimo ato wo sɛ bɔɔl atwene asase a ɛtrɛ so. Ɛhɔ na wobɛkɔ akɔwuo, na ɛhɔ na w'animuonyam teaseɛnam bɛkorɔ. Wo a woyɛ wo wura fie ahohoraa. Na mesum wo afiri wo sibea, na wadwiri wo afiri wo gyinabea. Na ɛbɛba da no sɛ mɛfrɛ makoa Hilkia ba Eliakim aba. Na mede wo batakari mahyɛ no, na mede w'abɔsoɔ abɔ no so, na mede wo paninnie mahyɛ ne nsa. Na wayɛ agya ama Yerusalemfoɔ ne Yuda fie. Na mede David fie safoa mato ne mati, na wahini, na obi antumu, na watumu, na obi anhini. Na mɛyɛ no sɛ pɛɛwa abɔdeɛ ɛhɔ yɛ den,
na waye animuonyam adwa ama n'agya fie. Na wɔde n'agya fie animuonyam nyinaa bɛma no, na asefo ne manana nyinaa, efiri nyiwa so kosi nhene nyinaa so. Ɛda no, Asafo Awurade na ɔseɛ, pɛɛwa a wɔde abɔdeɛ ɛhɔ yɛ den no bɛhɔn, na wabu ahwe fam, na ade so a ɛsene soɔ no asɛe, efiri sɛ Awurade na waka. Yesaia ti 23. Tiro ho atemusɛm. Mo Tarsis ahyɛn, montwa adwo, efiri sɛ wasɛe no a efie ni hɔ bio. Obi nkɔ hɔ bio. Efiri Kitim asase so na woyi kyerɛ wɔn. Mo mpoanofoɔ, monye kom. Sidon adwadifo a otwa po no yɛ wɔma. Na wɔfa nsuo bebree so de si hɔ no bae. Na ano ayuo bae. Na ɛyɛ amanaman adwadie mu mfasoɔ. Sidon ma w'ani nwu. Na ɛpo mu abankɛseɛ. Ka sɛ, mankyem na mango mada. Na manya ne mrantie. Na mantru maba. Misrim tenkara pɛ na ebedi Tiro asɛm no ho yɛ akɛse. Muntwa nkɔ Tarsis, mo mpoanofoɔ, muntwa adwo. Yei ne mo ahurusidie kura efi tete ntrede ne nande no dɔɔ mu kɔɔ akyirikyiri kɔtena hɔ no. Hwan na ɔbɔɔ ne tirimpo yi tia Tiro, abotirimafoɔ no a n'adwadifoɔ yɛ makomara nko, na n'abatafoɔ yɛ asase so animuonyamfoɔ ara nko no. Asafo Awurade abɔ ne tirim, sɛ obehojo ahoɔfɛ nyinaa ahantan, na wahura asase so animuonyamfoɔ nyinaa ho. Tarsis babaa, yerɛ w'asase so sɛ Nile, nkyekyeremu biara nni hɔ bio. Watene ne nsa akyerɛ po so, wawɔ so ahenni hodoɔ. Awurade ahyɛ Kanaan so mmara sɛ wɔnsɛe n'abankɛseɛ, na waka sɛ, nkɔ so inni ahurusie bio. Sidon ba ababaa wabɔ wo adapaa, Kitim na sɔre twam korɔ. Ɛhɔ nso worennya ɔhome. Hwɛ, Kaldeafoɔ asase no, ɔman yi a anka wɔnyɛ ɔman. Asiriafoɔ ayi ama ɛsrɛ so mmoa. Wosii wɔn abantentene wɔ so. Wodwiridwiri n'aban, na wɔmaa no gui. Mo Tarsis ahyɛn, muntwa adwo, na wasɛe mo aban. Nada no, ɛbɛba sɛ wura bɛfiri Tiro mfie 70 a ɛte sɛ ɔhene baako berɛ. Mfirinhyia 70 no akyiri no, ɛbɛyɛ Tiro sɛ odwamanfoɔ no dwom no. Fa sankuo kyini kuro mu, dwamanfo a werɛ afiri woɔ, bɔ sankuo yie, na to dwom pii, deɛ ɛbɛyɛ no wakae woɔ. Na mfie 70 no akyiri no, Awurade bɛba abɛsra Tiro bio, na wasane anya n'apaadeɛ, na ɔne asase so ahenni a ɛwɔ asase ani nyinaa akɔbɔ adwaman bio. Na n'adwadeɛ ne n'apaadeɛ bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔremfa mmɔ dwetire, na wɔrentia. Na n'adwadeɛ bɛyɛ wɔn a wɔte Awurade anim no deɛ, na wadi amen, na wafira ntoma pa. Yesaia ti 29. Hwɛ, Awurade resɛe asase ama no ada mpan, na wadane ani abutu, na wabɔ ɛsofoɔ apete, na ayɛ ɔman no sɛ ɔsɔfoɔ, akoa sɛ ne wura, afenaa sɛ ne wura, ɔtɔfoɔ sɛ ɔtɔnfoɔ, ɔdefirini sɛ ɔdefamni, ɔkafoɔ sɛ ɔkafoni. Wɔbɛsɛe asase pasapasa, na wafom no pasaa afa, efiri sɛ Awurade na waka asɛm yi. Asase aboto, akusa, wiase anyam, akusa, asase so nkurɔfoɔ mu animuonyamfoɔ anyam, asase ho akum wɔ ɛsotefoɔ ase. Efiri sɛ watietia mmara no so, wasakyera ahyɛdeɛ no, na wato daa apam no. Enti na nnome amene asase, na ɛsotefoɔ di so. Enti na asase sofoɔ ahyeɛ, na aka so adasama ketewa bie. Nsamno twa adwo, bobe anyam, wɔn a wɔn akoma tɔɔ wɔn yam nyinaa si apini. Mpintin ho ahurusidie agyae, ahosɛpɛfoɔ hoo yɛto atwa. Sankuo ho ahurusidie agyae, wɔmfa dwonto nom nsa, nsa yɛ ne nomfoɔ nwono. Waburi sakasaka kuro no, watoto afie nyinaa mu mma obi nkomu. Wosu bobisa ho kɔmrɔ no so, anigye nyinaa agu, asase so ahurusidie atukɔ. Deɛ aka kuro mu ne ɔsɛeɛ, wabubu kuro apono pasaa. Na saa na ɛbɛba asase no soɔ,
aman no mu sɛ ngudua poree sɛ bobe abateɛ akyi mpɛpɛdie. Wɔn deɛ wɔbɛma wɔn ne so ato dwom. Awurade kɛseyɛ nti wɔde ahosɛpɛ bɛteam afiri po fam. Enti monhyɛ Awurade animuonyam apueɛ. Po mu nso po mu nso monkamfo Awurade, Israel Nyankopɔn din. Yɛte nnwom a efiri asase ano sɛ, animuonyam nka ɔteneneeni no. Na mese, meresa, minnue, afomfafo refom, fom na afomfafo refomfa. Ehu ne eku ne kantankora da wo a wote asase so hɔ. Na deɛ odwa ne firi ehu nkateɛ ho no kɔtɔ eku mu. Na deɛ waforo afiri eku no mu no, wɔde kantankora yi no. Na ohihine so mpoma ma asase nyina soɔ woso. Burie na asase burie. Paye na asase paye. Popoɔ na asase popoɔ. Asase tɔ ntintan sɛ nsabuni. Na ehinhim sɛ asesewa bi. Na ne mmaraton ayɛ ne so duru. Na ɛhwe ase a ɛrensɔre bio. Ɛda no, Awurade bɛtwe sorodɔm aso, ɔsoro. Ne fam ahemfo, ɛfam. Wɔbɛboaboa wɔn ano sɛdeɛ wɔboaboa neduafoɔ ano hyɛ amena mu. Na wato wɔn mu neduadan mu. Na ɛna bebree akyi no, watwe wɔn aso. Na srane ani bewu. Na owia anim agu ase. Ɛfiri sɛ asafo Awurade di hene Sion bepɔ so ne Yerusalem ne ne mpanimfoɔ anim animuonyam mu. Yesaia tia duonunum. Awurade, me Nyankopɔn ne wo. Mɛma wo so makamfo wo din sɛ wayɛ anwanwadeɛ. Tetentrede agyina tuo atim ayɛ nokorɛ. Na wadane kuro nkunkum abokuo. Wama abandenden ayɛ abansini. Ananafoɔ aban afɛfɛ nye kuro bio. Na wɔrento bio da biara da. Enti ɔman a ɛyɛ den bɛhyɛ wɔ animuonyam. Amanaman ahoɔdenfoɔ kuro besuro wo. Na wayɛ aban a ɛyɛ den ama mobroni. Aban a ɛyɛ den ama ohiani. Na hohia mu, ahum ano dwanekɔbea. Ahuhuro mu enwunu. Na atimɔdenfoɔ home ayɛ sɛ ahum ne osuo a ɛboro fasuo. Wo brɛ ananafoɔ hooyɛ ase sɛ nkyɛnkyerɛ so ahuhuro. Nhyɛsofoɔ dwɛɛ dwom brɛ ase sɛ mununkum nwunu ase ahuhuro. Na asafo Awurade bɛto aman nyinaa pono wɔ bepɔ yi so. Srade duane, nsa a akyɛ, sradeɛ ne ekyim, nsa a wasɔne soɔ. Na bepɔ yi so na obeyi anim ntoma a ɛkata aman nyinaa anim, ne akataso a ɛkata amanaman nyinaa soɔ no. Ɔbɛmene owuo akosi daa, na Awurade Nyankopɔn bɛpepa ani nyinaa so ne suo. Na wayi ne man ahohora afiri asase nyinaa so akɔ. Ɛfiri sɛ Awurade na waka. Ɛda no na wɔbɛka sɛ, hwɛ yɛn Nyankopɔn a yɛn ani da no so sɛ ɔbɛgye yɛn no nie. Awurade a yɛn ani daa ne so no nie. Momma yɛn ni ahurisie na yɛn ani nye ne nkwagye no mu. Na Awurade nsa besi bepɔ yi so. Na wobetiatia Moab so. Nafa sɛdeɛ wotiatia nwura dodoɔ soɔ wɔ sumina soɔ. Na ɔbɛtrɛ ne nsɛm wɔ mu. Sɛdeɛ osudware ni trɛ ne nsɛm dwareɛ no. Na ɔbɛbrɛ na hanta n'ase. Ɛne ne nsa adeyɔ no. Na wafasu a ɛyɛ den a ɛkorɔn no. Ɔbɛbrɛ no ase. Adwiri agu fam. Mfuturo mu. Yesaia tia 26. Ɛda no na ɔbɛto dwom yi Yuda asase soɔ sɛ, kura ɛyɛ den wɔ yɛn. Ɔde nkwagye ayɛ afasuo ne epie. Munhini apono no. Na ɔmantene ne nhyɛne mu. Ɔman a wɔkora no kuredie no. Deɛ n'adwene tim wo soɔ na wobɛkora no asomdwie a edi mu mu. Ɛfiri sɛ wo so na ɔde ne ho toɔ. Momfa mo ho nto Awurade so daadaa. Ɛfiri sɛ yɛ a Awurade ne daa botan. Na wɔde wɔn a wɔtete soro ahwe fam. Kura ɛkorɔn no, wabrɛ no ase. Wabrɛ no ase ama no aduru fam. Wama no aka fam mfuturo. Wɔde nan tietia so. Mmɔborɔfoɔ nan. Ahiafoɔ anammɔn no. Ɔteneneeni kwan yɛ tee. Wo na wototo ɔteneneeni tempɔn. Nso watemmuo kwan so na yɛhwɛ wo Awurade kwan. Yɛn kra ani gyina wo din. Ne wo nkaeɛ. Me kra ani gyina wo anadwo. Me mu honhom nso. Mede me few. Na sɛ watemmuo ka asase a,
wiasefo sua tenene. Wodom obonefo a onsua tenene. Nsantenene asase so na odi amumuyosem. Na onhunu Awurade keseye. Awurade, woma wonsa so nanso wanhwe. Wobehunu na wonani awu. Oman hu ninkuntwe no. Ane watamfo no ogya behye won. Awurade, wobɛhyehyɛ asomdwie ama yɛn. Na yɛn ne yɛ nyinaa nso wawie ama yɛn. Awurade, yɛn Nyankopɔn. Awuranom a ɛnyɛ wo abedi yɛn so. Nanso wonko na yɛkamfo wo din. Awufo rentena ase. Nsamanfo wɔrensɔre bio. Ɛno nti na wobɛtwe wɔn aso sɛe wɔn. Na woma wɔn ho nkae nyinaa yerae. Awurade, woma ɔman no dɔ. Woma ɔman no dɔ. W'anim abɛnyam. Wotrɛ asase no ahye nyinaa mu. Awurade, ahohia mu wɔhwehwɛ wo. Wosi watenetene ho apini. Sɛdeɛ onyinsanfo a ɔbɛn awo kyem na ɔteam ne yɛ mu no. Sɛdeɛ yɛteɛ. Wo Awurade anim no. Yenyinsane, yɛkyeme. Ɛte sɛdeɛ yawo mframa. Yentumi nye asase nkwa. Na wiase tefoɔ nhwehwe ase. Wawufoɔ benya nkwa. Mafunu bɛsɔre. Munyane nto ahurusie dwom. Mo a motim futuro mu. Na obosuo yɛ han bosuo. Na asase beyi nsamanfo agu. Meman, kɔna kɔhyɛne wo mpia mu. Na toto wakyiri apono mu. Fa wo ho ntakakra bi kosi sɛ abufuo no betwam akoro. Na hwɛ. Awurade refiri nafa akɔtwe asase sofo aso. Wona mumuyo nti. Na asase beyi ni mogya adi. Na ɛrenkata wɔn a waku wɔn ɛsoɔ no so bio. Yesaya tiaduonu nson. Ɛda no na Awurade de n'afena denden a ɛso na ɛyɛ den no bɛtwe bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ne ho yɛ here. Bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ɔpompono no aso. Na wakum ɛpo mu asubua kɛseɛ no. Ɛda no, monto bobeturo fɛfɛ no ho dwom. Me Awurade na mehwɛ no. Migu ne so nsuo bere nyinaa mu. Mehwɛ no anadwo ne awia. Na hwee amɛyɛ no. Abobo biara ne nimi. Sɛ mehunu nkasɛɛ ne nwerɛɛ, anka mede wɔko bɛwura mu makɔhye ne nyinaa. Agye sɛ, odwane bɛtoa me, na wɔne me di asomdwie nsɛm. Asomdwie nsɛm na ma wɔne me die. Na ɛbɛba no mu Yakob bɛgye nhini, na Israel afefɛ agu nhyerɛne. Na ɔde aba ahyɛ wiase anim ama. Wahwe no sɛdeɛ ɔhwee n'ahwefoɔ, anaasɛ waku no sɛdeɛ wokum n'akumfoɔ no. Ne bɔne na wosusu so ne wɔn diiɛ. Sɛ wokaa no kɔɔyɛ. Ɔde mframa a ano yɛ den huo no apueɛ mframa da no. Enti, yei na wɔde bɛkata Yakob amumuyɔsoɔ. Na yi a wɔreyi ne bɔne akorɔ no so aba nyinaa nie. Sɛ ɔbɛma afɔrebukyi a aboɔ no nyinaa ayɛ sɛ akaado ntoanto a afurofuro. Na asere nnua ne owia adum nsisi hɔ bio. Na kura a ɛyɛ den no ada mpan ayɛ tenabea a wato no sraha na wagya no sɛ ɛsrɛ soɔ. Ɛhɔ na anantwie ma didie. Na ɛhɔ na obutubutu wie ne man no wie. Sɛ ne maboa no dwa na wobubu. Mmaa bɛpɛ kɔsɔ. Na wɔyɛ ɔman a woni nhunumu. Enti wɔn yɔfoɔ no yam nhyehye no mma wɔn. Na deɛ ɔnwene wɔn no nhu wɔn mmɔbɔ. Ɛda no, ɛbɛba sɛ Awurade bɛpore n'aba afiri asuo Eufrate no hweamo ano akosi Misraim subɔn no ano. Na watase mo Israel mma maako maako. Na da no, wɔbɛhyɛ ntotorobɛnto kɛseɛ. Na wɔn a wɔyera Asiria asase soɔ ne wɔn a wosum wɔn kɔɔ Misraim asase soɔ no aba. Na wabɛsɔre Awurade bepɔ kronkron no so, Yerusalem. Yesaya tiaduonu nwɔtwe. Efraim nsabofoɔ ahantana botire ne wɔn ahokyerɛ ahyehyɛdeɛ nhwiren na ɛretwam no nue. Kura a ɛwɔ wɔn a nsa tɔ wɔn tintan no sradeɛ bonhwa atifi no. Hwɛ, Awurade wɔ ɔhɔdenfoɔ ne otumfoɔ bi. Sɛ asukɔtwe a ɛreguo, ahum a ɛsɛe adeɛ. Ɔbɛka agu fam ahoɔden so sɛ osuturo a ɛde nsuo bebree a ɛyɛ den a ɛsram soro ba no. Na obetiatia Efraim nsabofoɔ ahantan abotiri no so.
na n'ahokyere ahyehyɛdeɛ nhwiren a ɛretwam a ɛwɔ sradeɛ bonhwa atifi no ayɛ sɛ borɔdoma kane a teɛ berɛ nya nnui a obiara a ohu no nsa ka ara pɛ na wamene no. Ɛda no na Asafo Awurade bɛyɛ animonyam abotire ne ahoɔfɛ ahenkyɛ ama ne man nkaeɛ no, ne atemmuo honhom ama deɛ watena ase rebu atɛn no, ne manyiyɛ ama wɔn a wɔka dɔm ma wɔsane korɔ wɔ wɔn kuro pono ano no. Na yenum nso de nsa retɔ ntintan na wɔde nsaden rehinhim. Ɔsɔfoɔ ne odiyifoɔ de nsaden retɔ ntintan. Nsa amene wɔn, nsaden nti wɔhinhim. Wɔtɔ ntintan adehunu mu. Wɔpo dodoɔ asɛnniɛ mu. Na ɛfie ne efi ayɛyɛ apono nyinaa so ma ɔkwan ni hɔ. Hwan na ɔbɛkyerɛ no nimdeɛ, na hwan nso na ɔbɛma no ate asɛnka aseɛ? Wɔn a wɔatwa wɔn nufoɔ, wɔn a wate wɔn afiri mpokua no. Na mmara tia mmara, mmara tia mmara, ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ, ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ, ɛha kakra, ɛhɔ kakra. Na apɔtɔfoɔ ano ne tɛkyerɛma foforɔ na ɔde bɛkasa akyerɛ ɔman yi. Ɔno na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɔhome nie, momma deɛ wabrɛ nhome, na ahodwo nie, nanso wampɛ sɛ wotie no. Enti Awurade asɛm bɛdane wɔn mmara atia mmara, mmara atia mmara, ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ, ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ, ɛha kakra, ɛhɔ kakra, na wakɔ akɔpini akyirikyiri, na wabubu wɔn, na watotɔ fidie mu, na wakyekye wɔn. Enti muntie Awurade asɛm, mo afedifo a mudi ɔman a ɛwɔ Yerusalem yesuo. Na moka sɛ, yɛne owuo apam, na yɛne asamando adi nkasasie. Mpira a ɛhwetra soɔ no, sɛ ɛretwa mu a ɛrenka yɛn. Ebi sɛ yɛde atorɔ ayɛ yɛn dwane kɔbea, na yɛde naadaa akata yɛn so. Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede ɔboɔ bi atim Sion, ɔboɔ a wasɔ no ahwɛ, hweasoɔ tiboɔ a ne boɔ yɛ den a etim hɔ timpa, deɛ ɔgyedie no renwane. Na mede atemmuo bɛyɛ susuhuma, na mede tenene ma yɛ nsania, na asukɔtwea ahum behwim atoro dwane kɔbea no, na huntabea no nso nsuo bɛsram so, na mo ne owuo apam no nso bɛpepa, na mo ne asamando nkasasie no rennyina. Mpira a ɛhwetra soɔ no, sɛ ɛretwam a ebetietia mo so, mpira dodo a ɛretwa mu no ɛbɛfa mo. Efiri sɛ daa nɔpa, awia ne anadwo na ebetwam, na ɛho kaseɛ aseteɛ bɛyɛ ehu ara nko. Na mpa no nware sɛdeɛ obi bɛtene ne mu wɔ soɔ, na dabua no nso sɛdeɛ ɔde bebua ne soɔ. Na Awurade bɛsɔre sɛdeɛ ɔyɔɔ no Perasim bepɔ soɔ no, na ne bo ahuru sɛ Gibeon bɔnhwa mu no. Na wayɔ n'adeɛ bi a ɛyɛ anwanwadeɛ, na wayɛ n'adwuma bi a ɛyɛ ananadwuma. Na afei munni fɛw bio, na mo nkyehoma no mu anyɛ den, na mate ɔsɛeɛ pasaa a wasuae ato hɔ. Awurade, Asafo Awurade no nkyɛn, sɛ ɛreba asase nyinaa so. Monyɛ aso na muntie me nne, monwɛn mo aso ntie m'asɛm. Da nyinaa na ofuntumfoɔ funtum sɛ obegu n'aba. Otutu siesie n'asase ani daa. Ɛnyɛ sɛ ɔmani tae wie a ogu ɛme na ɔpete tɛtɛ, na odua ayuo kyerɛ pɛn ne atokoɔ nso wɔ n'afa, ne kokotewa no. Ɛfiri sɛ wakyerɛ no ne yɔbea a ɛyɛ, ne Nyankopɔn na ɔkyerɛkyerɛ no. Na ɛnyɛ ayuporeɛ adeɛ na ɔde pore ɛme, na teaseɛ nam nan mfa tɛtɛ so, na poma na ɔde poro ɛme, na ɔde abaa boro tɛtɛ. Wɔyam paa no aburo, na wɔna ho mpere no daapem. Na sɛ obi ti aseɛ nam nan ne napɔnkɔ na ɛpete mpo a, ɛnyɛ ɔno na ɔyam. Yei nso Asafo Awurade nkyɛn na efire, na gyina tuo yɛ nwanwa, na ne nyansa nni ano. Yesaia ti 29. Due Ariel, Ariel kura David betena mu no. Momfa afe nka afe ho.
Momma afahyɛ ntwa nhyia. Na mɛma Ariel ho akyere no, na abobo ne abububɔ aba. Na adane me sɛ Ariel a aseɛ ne Nyankopɔn bokyea. Na mɛbɔ wo ho nsraba no ahyia, na mede nsrafoɔ atwa wo ho kanko. Na mahɔre wo ho pie atia wo. Na wobɛhwe ase, ɛfam na wofiri bɛkasa. Mfuturo mu na wasɛm bɛfiri ayɛ huhuhu. Wo nne bɛyɛ sɛ ɔsamandeɛ afiri fam. Na mfuturo mu na wasɛm mu asomsɛm ka bɛfiri. Na watamfo bebrebe no bɛyɛ sɛ mfuturo muhumuhu. Na atimɔdenfoɔ bebrebe no ayɛ sɛ ntɛtɛ a ɛsene korɔ. Na ɛbɛba mpofirim, amunum. Asafo Awurade bɛba abɛsra wo. Ɔde ɔpranaa ne asase wosoɔ ne gyegyeegye kɛseɛ. Kyinhyia mframa ne ahum ne ogyaframa a ɛhye adeɛ na ɛbɛba. Na amanaman bebrebe a watu Ariel so sa no nyinaa. Wɔn a wɔtoa no ne n'abane hiahia ne ho no nyinaa bɛyɛ sɛ daeɛ. Anadwo adehunu. Na ɛbɛyɛ sɛ obi a ɛkɔm de no so daeɛ. Na hwɛ, ɔredidie. Na onyane a ɛkɔm da so de no. Anaasɛ deɛ sukɔm de no so daeɛ. Na hwɛ, ɔrenom nsuo. Na onyane a na wato piti. Na sukɔm da so de no. Saa ara na amanaman bebrebe a wabetu Sion bepɔ so sa no nyinaa bɛyɛ. Mo ani so nyɛ mo yaa na mo ho nwiri mo. Monkeka mo ani mfemfam so na mo ani mfira. Wabobo nso ɛnyɛ nsa. Wɔtotɔ ntintan nso ɛmfiri nsaden. Na Awurade de nahɔ honhom agum so. Na wamuamua mo ani a ɛne adiyifoɔ no. Na mo tiri a ɛne adehunufoɔ no wakata so. Na yɛn nyinaa ho adehunu bɛyɛ mo sɛ nwoma a wasɔ ano mu nsɛm. Wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ. Kenkan yɛ a ɔka sɛ, Mintumi na wasɔ ano. Anaasɛ wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ. Kenkan yɛ yi a ɔka sɛ, minnim nwoma. Na Awurade se, Esiane sɛ ɔman yi di wɔn ano na ɛbɛn me, na wɔde wɔn ano fafa na yɛdi me ni, na wɔn akoma deɛ, wɔayi afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri. Na suro a wosuro me no ayɛ nnipa ahyɛdeɛ a wɔasua nko nti. Hwɛ, mɛkɔ so me ne ɔman yi adi anwanwasɛm ma no ayɛ nwanwa ne ahodwiri. Na wɔn nyansafoɔ nyansa ayera, na wɔn nhumufoɔ nhumu atu. Wonnue, wɔn a wɔde agyinatuo ho ntɛ Awurade fee, na wɔn ne yɔyɛ wɔ esum mu, na wɔka sɛ, hwan na wohu yɛn, anaa hwan na wonni yɛn? Musisi nneɛma tiri ase, wobu ɔnwomfoɔ sɛ dɔteɛ, na ayɔdeɛ aka akyerɛ ne yɔfoɔ sɛ, ɛnyɛ ɔno na ɔyɔɔ me, anaa anwonneɛ aka akyerɛ ɔnwomfoɔ sɛ, onim de, ɛnyɛ kakraa bi na aka na Lebanon adane nuabɛturo, na nuabɛturo nso wɔbu no sɛ kwaeɛ. Ɛda no, asotifoɔ bɛte nwoma mu nsɛm no, na anifrafoɔ ani afiri kusuu ne sum mu ahunadeɛ. Na mmɔborɔ bɛnya Awurade mu anigye ara. Na nnipa mu ahiafoɔ ho asɛpɛ wɔn Israel Kronkronni no mu. Na tirimɔdenfoɔ ayɛ wɔpa, na ahiyifoɔ asa, na wɔtwa wɔn a wɔdwene amumuyɛ nsɛm nyinaa atwene. Wɔn a asɛm bi nti ɔtoto nnipa ano, na wɔsum deɛ wɔtenetene wɔ kuropɔn mu no fidie, na wɔde asɛmhunu tu ɔteneneni asɛm guo. Enti sɛdeɛ Awurade a ɔgyee Abraham no ka kyerɛ Yakob fie nie. Afei Yakob ani renwu bio, na afei n'anim rentu fitaa bio. Na sɛ wɔno, ne mma, hu me nsa ano adwuma wɔ wɔn mu a, ɔbɛma me din ayɛ kronkron, na wɔte Yakob kronkronni no ho, na wɔafɛre Israel Nyankopɔn no. Na wɔn a wɔfom wɔ honhom mu benya nteaseɛ, na nwinwifoɔ nso bɛsua deɛ wɔkyerɛ afa. Yesaia Tiaduasa. Wonnue, mma atuatefoɔ, Awurade na ɔseɛ. wɔn a wodi agyinatusɛm soɔ, na ɛmfiri me, na wɔpam apam bi, na ɛnyɛ me honhom soɔ. Sɛ wɔde bɔne bɛka bɔne ho no, wosim kɔ Misraim a, ɔmmisa m'anum asɛm. Sɛ ɔrekɔtwere Farao ahoɔden, na wakɔhyɛ Misraim nwunu mu. Na Farao ahoɔden bɛdane mo aniwuo, na Misraim nwunu mu dwane kɔhyɛ ayɛ mo ahohora. Na Yuda asafohene wɔ Soan, na wɔn abɔfoɔ aduru Hanes. Wɔn nyinaa ani bɛwu ɔman a wɔn ho remma wɔn mfasoɔ no ho. Ɔrenyɛ wɔn mmoa anaa mfasoɔ biara,
na mmom aniwuo ne ahohora. Anafoɔ fam mmoa ho atemmusɛm. Wɔfa ahohiahia ne ahokyerɛ asase so. Die gyatabereɛ ne gyatanini firi no, die ahurutia ne ɔtwease a wotu wɔ no. Wɔde wɔn nneɛma agu mfunumu ma awaa mu, na wɔde wɔn akoradeɛ agu yoma akyiri apɔ so. Wɔde rekɔ ɔman a wɔn ho rema wɔn mfasoɔ biara no nkyɛn. Ɛfiri sɛ Misraim mmoa yɛ adehuhuo ne adehunu. Enti na mafrɛ no Rahab, aseɛ ne hooyɛni a wɔte hɔ dinn. Afei kɔ na kɔtwerɛ ɛpono bi so ma wɔn, na kurukyirihyɛ nwoma mu, na ɛntena hɔ nkosi daadaa, na wɔyɛ atuateɛ man. Maatrofoɔ, ma a ɔmpɛ sɛ wotie Awurade mmara, wɔka kyerɛ adehunufoɔ sɛ, Munhunu adeɛ, na ɔka kyerɛ adiyifoɔ no so sɛ, monhyɛ yɛn deɛ ɛtene ho nkɔm, monka adɛfɛdɛfɛ nsɛm kyerɛ yɛn, na monka nnaadaa nsɛm. Momma ne mfiri ɔkwan no so, monkwae atempɔn no, momma Israel kronkronni no ɛnyera yɛn ani so. Enti sɛ Israel kronkronni no ka nie. Esiane sɛ asɛm yi afono mo na mo ani da ɔhyɛ ne nkontompo soɔ, na mode mo ho to so nti, amumuyɛ yi bɛdane mo sɛ mpaapayɛ wɔ fasuo a ɛkorɔn, na ɛkurum, na ɛreyɛ ahwe aseɛ mu, na ne buo ba mpofrem, amono, na ɔbɛbɔ ɔman no sɛ ɔnwomfoɔ hina a ɔdwerɛ no dwerɛ bie a ebi nka, na wonya ne senesene mu kyɛmfrɛ a wɔde bɛtu bukyia mu gya, anaasɛ wɔde bɛsa abura mu nsuo. Na sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn, Israel kronkronni no sie nie. Ɔsane ba ne brɛyɛ mu, na ɔbɛgye mo nkwa. Kommyɛ ne anidasoɔ mu, na mo maniyɛ bɛtena. Nanso moampene, na mokaa sɛ, Daabi, na apɔnkɔ so na yɛbɛtena dwane. Enti dwane na mobɛdwane. Na mmoa ahoɔharefoɔ so na yɛbɛtena akorɔ. Enti wɔn a wotim mo no ho bɛyɛ hare. Nipa pemprɛko bɛdwane ɔbaakofoɔ ho yie ano. Nipa baanum ho yie ano na mobɛdwane akosi sɛ mobɛka sɛ franka adua a esi bepɔ atifi, sɛnkyerɛnnua a esi kokoɔ soɔ. Na enti Awurade twɛn ansa na wadom mo. Na ɛno nti na ɔmaa ne ho soɔ ansa na wahu mo mmɔbɔ. Na atemmuo Nyankopɔn ne Awurade, nhyira ne wɔn a wɔtwɛn no nyinaa. Na ɔman no bɛtena Sion wɔ Yerusalem, na wɔrensu bio. Dom na wɔbɛdom wɔ atie wo nteamu no. Ɔte ara pa a ɔbɛgye wo so. Na Awurade bɛma mo ahohia mu aduane ne ahodwan mu nsuo. Na wakyerɛkyerɛfoɔ remfa wɔn ho nsie bio. Na mmom w'ani behunu wakyerɛkyerɛfoɔ no. Na w'aso nso bɛte w'akyiri asɛm bi sɛ, yei ne kwan, sɛ mofa nifa o, mofa benkum o, monante so. Na mobɛgu wo dwetɛ ahoni nnura ho ne wo sika agudeɛ nkata ho no ho fi. Wobɛto agu sɛ nsabutam. Wobɛka kyerɛ no sɛ, firi hɔ. Na ɔbɛma osuo agu waba a wagu no fam ne asase nnɔbaeɛ aduane so. Na ayɛ aduane pa sɔɔsɔɔ. Wo mmuakuo bɛdidi da no, adidibea a ɛtrɛ so. Na anantwie ne mfunumu ma a wɔyɔ mfuo mu adwuma no bedi afrafra aduane pa a wɔde apampa ne apaawa ahusoɔ. Na mepɔ asoronsoron ne nkoko a ɛkoro nyinaa soɔ no, asuasu ne nsubɔntene bɛsene hɔ. Okun kɛseɛ da a aban atentene bɛhwehwe aseɛ no. Na ɔsrane han bɛyɛ sɛ owia han. Na owia han bɛyɛ mmɔho nson, sɛ nanson han. Ɛda a Awurade bɛkyekyere ne ma no bubuo, na wasa ne hweɛ ano kuro no. Hwɛ, Awurade din firi akyirikyiri reba, na bufuo redɛre. Opumpuni no yɛ duru. Abuhuro ayɛ n'anum ma, na ne tɛkyerɛma te sɛ ogya a ɛhye adeɛ. Na ne home te sɛ asu a ɛyiri beduru kɔn mu. Na ɔde hunuyɛ sɔneyɛ asɔne amanaman so. Na ɔde ntwɛtwɛdɛ wɔ nareka ato aman anumu. Mobɛto dwom sɛ afahyɛ kronkron anadwo no. Na mo bo bɛtɔ mo yam sɛ wɔn a wɔnam atɛntɛbɛn ano rekɔ Awurade bepɔ soɔ, Israel botan no nkyɛn. Na Awurade bɛma watene ne kɛseyɛ. Na wama wahunu ne nsa a ɛresane, abufuo ahomeguo ne adeɛ hyeɛ gyaframa. Osuo bababababa ne osuo yɔɔ ne asukɔtwea mu.
na Awurade ninti Asiria ho bɛpopo ɔde aba bɛhwe no na hyɛbrɛ aba Awurade bɛma no asi ne soɔ no bɛka no mpentin ne asankuo ano na ɔde nsawosoɔ na ɛne no bɛko wofi teteete na asiesie akyiwadeɛ hyiabea no ɔhene no na wasiesie ama no emu dɔ ɛtrɛ ne ntana wɔ ogya ne nyentia pii Awurade home bɛsɔ ano sɛ sɔfe asubɔntene. Yesaya tiaduasa baako. Wonue wɔn a ɔkɔ Misrim kɔpɛ ɔboa na wɔn ani da apɔnkɔ soɔ na wɔde wɔn ho to nteaseɛnam soɔ sɛ ɛdɔɔso ne apɔnkɔsotefoɔ so sɛ wɔn ho yɛ den pii nti na wɔn ani nna Israel kronkronni no soɔ na Awurade akyiri kwan nso wɔn hwehwɛ nanso ɔyɛ onyansafoɔ na ɔde bɔne bɛba ne nsɛm nso ɔrensane na ɔbɛsɔre atia abɔnefoɔ fie ne amumuyɔfoɔ boafoɔ no na Misrim yɛ onipa na ɛnyɛ Onyankopɔn na wɔn apɔnkɔ nso yɛ ɛnam na ɛnyɛ honhom na Awurade bɛtene ne nsa na ɔboafoɔ awatiri na deɛ waboa no ahwe ase na wɔn baanu nyinaa abom asɛe na sɛ Awurade aka akyerɛ me nie sɛdeɛ gyata bubom na gyata buruwa sun ne hanam soɔ na wɔfrɛ mmoahwɛfoɔ pii araba ne so a wɔn ne ma no mobinim na wɔn hoo yɛnti ɔmmerɛ ne ho ase no saa ara na asafo Awurade beduro sɛ ɔrebedi ako wɔ Sion bepɔ ne ne kokoɔ soɔ sɛdeɛ no ma a wotuo yɔ no saa na asafo Awurade bɛbɔ Yerusalem ho ban ɔbɛbɔ ho ban agye no nkwa obesane ho na wahunu mmɔbɔ monsa ne mmra deɛ Israel ma wae firi ne ho no nkyɛn ɛda no wɔn nyinaa bɛtoto wɔn dwetɛ ne sika abosonhuhu a monsa ayɔ ama mo de ayɛ bɔne no agu na Asiria bɛtɔ afena a ɛnyɛ onipa deɛ ano na afena a ɛnyɛ onipa deɛ bɛsɛe no na ɔbɛbɔ ne ho adwaa afena anim na ɔde ne mmeranteɛ ayi toɔ na ne botan de ehu bɛsene akɔ na n'asafohene de ahopopoɔ afiri frankaa no ho Awurade a ne gya wɔ Sion na ne fono no wɔ Yerusalem no na ɔseɛ. Yesaya tiaduasa mmienu. Hwɛ tenenee mu na ɔhene bi bedi hene na asafohene nso atemmuo mu na obedi asafohene na wɔn mu biara bɛyɛ sɛ mframa ano huntabea ne osuo ano dwanekɔbea sɛ nkyɛkyerɛ so nsuwansuwa sɛ asase a akyɛn so botan kɛseɛ nwunu na wɔremfira adehunufoɔ ani na wɔn a ɔte asɛm aso bebue na wɔn a wɔn akoma pere wɔn no bɛyɛ nhunumufoɔ na dodoworofoɔ tɛkyerɛma akasa turodo a emu tie wɔremfrɛ ogyegyentwie sɛ bapɔnma bio na wɔrenka sɛ ɔdaadaafoɔ yɛ ɔdɛɛfoɔ na ogyegyentwie ka agyegyentwisɛm na n'akoma dwene amumuyɔsɛm sɛ obedi ahuhusɛm na waka Awurade ho asɛm a ɛnyɛ sɛ ɔbɛma deɛ odi kɔm kra atɔ mpan na wama anoneɛ abɔ deɛ odi sukɔm na ɔdaadaafoɔ adeɛ yɛ bɔne ɔbɔ ne tirim pɔ bɔne sɛ ɔde atorosɛm bɛsɛe mmɔborɔni ne ohiani a ɔka nokorɛ na ɔdɛɛfoɔ dwene ayamyɛ na ayamyɛ ara na ɔde gyina momma a mote hɔ dwoodwoo no monsɔre ntie me mmama a mo ho dwomo no monyɛ asoma masɛm afe ne akyire na bi mu no mo a mo ho dwomo no ho bɛpopo na bobe abateɛ to betwa nnuaba ano boare ma bio mo a mote hɔ dwoodwoo no mo ho nsa mo a mo ho dwomo mo ho mpopo mompa mo ho monyɛ kwatrekwa momfa ayituma mobɔ masene mombɔ mo koko wɔ mfuo fɛfɛ no nti bobe nnua a ɛso pii no ntira nkasɛɛ ne nwerɛ fu me man asase no so anigye kuro no mu anigye adan nyinaa so mpo na aban fɛfɛ bo bɛda mpan wobegya kuro a nipa dɔɔso wɔ mu no ne kokoɔ ne ɔwɛn aban bɛda ne atu de akosi daa ɛsrɛ so mfunumu anika ne mmoa kuwa didibea
ɛdiri kosi sɛ wobɛfiri soro ahwie honhom no agu yɛn so na ɛsrɛ so adane asase bere a ɛma nɔbaeɛ na wabu asase bere a ɛma nɔbaeɛ no sɛ kwaeɛ na atemmuo bɛtena ɛsrɛ so na tenenee nso atena asase bere a ɛma nɔbaeɛ no mu na tenenee no ne yɔyɛ bɛyɛ asomdwie na tenenee so aba ayɛ kommyɛ ne ahotɔsoɔ akosi daa na me man bɛtena asomdwie fie ne ahotɔ tenabea ne kommyɛ homebea na asukɔtwea bɛgu daa kwaeɛ no bɛhwe fam no na wɔbɛbrɛ kuro no aseɛ korakora nhyira ne mo a mugu aba asuo nyinaa ho na moto nantwie ne mfunumu nan kwan. Yesaia tia duasa miɛnsa. Due ɔsɛefo a wode wɔn sɛe wo ɔfatwafo a wɔmfa wo ntwaeɛ sɛ wowie ɔsɛeɛ no a wɔbɛsɛe wo na sɛ wonya wie ɔfatwa a wɔde wo betwa. Awurade dom yɛn wo na yɛtwɛn wo wo na yɛ wɔn basa adekyee nyinaa ane yɛn kwagyeɛ wɔ ahohabere mu. Hooya no ano na aman dwane wo homasoɔ ano na amanaman heteɛ na ɔtase mo asadeɛ sɛ osa tase adeɛ sɛdeɛ ntutum ahurihuri no saa ara na ohurihuri wɔ soɔ. Wama Awurade so na ɔte soro tɔn ɔde atemmuo ne tenenee ahyɛ Sion ma na wobrɛ so na ɔma nyina nkwagyeɛ nyansa ne nimdeɛ mmorosoɔ bɛba Awurade suro ne n'ademudeɛ. Hwɛ wɔn abra ne retie mmorɔ no so asomdwie bɔfoɔ resusu yaaya akwantempɔn afu akwantemfoɔ to atwa wabu apam no so wabu nkuro animtia omu ɔdasani bi asase redi abobo akusa Lebanon ani awu adwan koraa Saron adane sɛ ɛsrɛ so Basan ne Kamel so nhahan apo. Awurade se afei mɛsɔre afei mɛma me ho so afei ɔbɛma me so moanyinsɛn wura adwaneɛ mɔre wo nkyɛnkyɛma mo home ne ogya a ɛbɛhyɛ mu na aman bɛyɛ akaadoa a wahyeɛ nkasɛe kasa a wɔtwa a wɔde ogya sɔ ano. Mo a mowɔ akyirikyiri montie deɛ mayɔ na mo a mobɛn monhu me maniyɛ. Sion mu nebɔnyɛfoɔ ho popo na ehu aka ahuhufoɔ. Yemu hwan na obetena ogya ehye ade ho. Yemu hwan na obetena daa hye mu. Deɛ ɔnam tenenee mu na ɔka deɛ ɛtene. Deɛ okyiri apɛnpɛn sika. Deɛ ɔtwe ne nsa na ansɔ anadwodee mu. Deɛ osisi naso na ante mogya ho asɛm na omuyɛ n'ani na anhunu bɔne. Ɔno na ɔbɛtena sorosorombea. Abota na ban bɛyɛ ne dwane kɔbea. Wɔde n'aduane bɛma no. Ne nsuo remmɔ no da. W'ani behunu ɔhene n'ahoɔfɛ mu. Ebehunu asase a ɛtrɛ tɛtrɛtɛ. Wakoma bɛdwene ahundeɛ no ho. Ɔkanfoɔ no wɔ he? Ɔkarifoɔ no wɔ he? Deɛ ɔkan abantenten no wɔ he? Worenhunu aneɛdenfoɔ. Ɔman a wɔn kasa mu dɔ a wɔnteɛ. Na ɔpotɔ a wɔnte aseɛ. Hwɛ Sion, yɛn afahyɛ kuro no. W'ani behunu Yerusalem. Efi a ɛyɛ kom, ntomadane a ɛntwe nkoro a wɔrentutu ne mpɛɛwa da biara da, na ne ntampe homa biara renteteɛ no. Na mmom, Awurade bɛtena hɔ ama yɛn, tumidie mu, kuro a ɛho wɔ asuo akɛseɛ ne nsuwansuwa, ntabono ahyɛma biara renkɔmu, na ahyɛn akɛseɛ rentwam wɔ hɔ. Na Awurade ne yɛn temufoɔ, Awurade ne yɛn mmarahyɛfoɔ, Awurade ne yɛn hene, ɔno na ɔbɛgye yɛn nkwa. Wɔn ntampe homa mu ago, ɛntumi nsusɔ ne hyɛn dua mu, ɛntrɛ frankaa mu. Ɛno na wɔbɛkyɛ asade a wafa no bebree mu. Mpakye mpo bɛfom adeɛ afa, na ɔmanfoɔ no mu biara renka sɛ, mahodwo. Ɔman a wɔte mu no, wɔde wɔn amumuyɔ bɛfiri wɔn. Yesaia tia 39. Amanaman, montwe mpini metie, na mo nkurɔfoɔ, monwɛ mo aso. Asase ne ne mayɛ ntie, wiase ne deɛ efiri mu bɛ nyinaa. Na Awurade abuhuro bɛba amanaman nyinaa so, na abufuhyeɛ aba wɔn dɔm nyinaa so.
wadome wɔn de wɔn ama okum na wɔn atɔfoɔ no wɔbɛto wɔn agu na wɔn afunu ayi hwakankan na wɔn mogya ahono mepɔ na ɔsoro asafo nyinaa bɛporɔ na wabobɔ ɔsoro sɛ nwoma na n'asafo nyinaa apo sɛdeɛ obube so ahahan poɔ anaasɛ borɔdoma so deɛ poɔ no na mafuna anom amee wɔ soro hwɛ esiane ba Edom so ɛreba me nnome man no so abebu atɛn mogya aranko adue Awurade afena srade afɔre ho nyama ne mpapon mogya adwenni sɛ waho sradeɛ na Awurade wɔ okum afɔdeɛ bosra ne okum kɛseɛ Edom asase so na ɔkoɔ ne wɔn bɛbom ahwehwe fam ɛne anantwie ne anantwinini akɛse na wɔn asase bɛboro mogya na sradeɛ ayɛ wɔn dɔteɛ sɔɔsɔɔ na Awurade wɔ awerɛtɔda ne anamuhyɛ afe a obedi ama Sion na Edom nsuansuwa bɛdane aman na ne dɔteɛ nso adane sɔfe na n'asase no ayɛ aman a ɛdɛre ɛrennum anadwo ne awia ne wisie bɛpunu akosi daa na ayɛ amanfo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu na obiara remfa hɔ bio koraa na nantwinuma ne apɛsɛ na ɔbɛfa na patuo ne anene atena hɔ na ɔbɛsa so sakasakayɛ homa na amanfoyɛ so mpii boɔ asɛne so na dehyeɛ no obi ni hɔ a ɔbɛka ahenni no ho asɛm na n'asafohene nyinaa bɛyera nkasɛɛ bɛfu n'aba n'afɛɛfɛ mu na nsanso ne nkasɛnkasɛɛ afu n'aban denden mu na ayɛ ɛsrɛ so kraman tenabea ne nsohori adidibea na ɛsrɛ so mmoa ne nkuntumpaa bɛhyia hɔ na nsasabonsam asu afrɛfrɛ wɔn ho ɛhɔ nso na anadwo saman bɛtena na wanya ɔhome ɛhɔ na ɔwɔ homa bɛyɛ ne buo na wato abutu so ahwane na waboaboa ne mmaa no ne nwunu mu na apete nso aboaboa wɔn ano wɔ hɔ monhwehwɛ Awurade nwoma no mu nkenkan nneɛma no mu biako mpo renka ebi ti afɔre mmɔ no na Awurade ano na ahyɛ na ne honhom na aboa no na ɔno na watwe tontode ama wɔn na ne nsa de susuhuma akyɛ ama wɔn sɛ woni so nkosi daa na wɔn tena so awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Yesaia ti aduasanum ɛsrɛ so ne nkyɛkyerɛ benya anika na anwea pradada adi ahurusie na ahane sɛ nhyerɛne ara na ebeguo ahosɛpɛ ne osebomu ara na ebedi ahurusie wɔde Lebanon animonyam ama no Karmel ne Saron ahyehyɛdeɛ nso wɔn na wobehunu Awurade animonyam yɛn Nyankopɔn ahyehyɛdeɛ no monhyɛ nsa a ayɛ bɛtɛɛden mummia anankroma a aguo mu monka nkyerɛ wɔn a wɔn akoma atuo sɛ monhyɛ mo ho den monsuro hwɛ mo Nyankopɔn nie ɔde awerɛtɔ Nyankopɔn na mo hyɛ na ɛreba ɔno na ɔreba abɛgye mo nkwa ɛno na anifrafoɔ ani bebue na asotifoɔ aso atue ɛno na apakye behuru sɛ ɔforoteɛ na emum tɛkyerɛma atodwom na nsuo betue ɛsrɛ so na nsuansuwa asene anwea pradada so na kuma foroteɛ bɛdane atareɛ na asase pɛsɛ ayɛ nsuansuwa ɛsrɛ so kraman tenabea a obutuiɛ no ewura befifiri aka demmire ne mɛwa ho na tempɔn ne kwan bɛda hɔ na ɔbɛfrɛ no ɔkwan kronkron deɛ ne ho nteɛ remfa so na ɛno na ɔde bɛma wɔn ntetekwaa mpo remfom kwan wɔ mu gyate biara remma hɔ na angonwaboa biara rensi so wɔrenhunu bi wɔ hɔ wɔn a wagye wɔn na ɔbɛfa soɔ wɔn a Awurade apono wɔn no bɛsane aba na ɔde dwom aba Sion na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Yesaia ti aduasansia. Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia fi a ɛtɔ so 14 mu no Asiria hene Sanaherib tu baa Yuda nkura a ɛyɛ den nyinaa so bɛfae. Na Asiria hene somaa Rabsake firi Lakis baa Yerusalem ɔhene Hesekia nkyɛn. Na ɔde dɔm a emu yɛ duro bae. Na obegyinaa atifi tarea a ɛwɔ ntomasifoɔ asase watempɔn no soɔ no suka ho.
Na Hilkia ba Eliakim a na odi efie no so ne otwerɛfoɔ Sebna, Asaf ba ɔsɛnkafoɔ Yoa firi adi kɔɔ ne nkyɛn. Na Rabsake ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monkɔka nkyerɛ Hesekia sɛ, sɛdeɛ ɔhenkɛseɛ, Asiria hene no sie nie. Ɛdeɛn koraa na wode wo ho to soɔ yi? Wosusu sɛ, anosɛm nko yɛ akodie ho nyansa ne mmaniyɛ no. Na afei hwan so na wode wo ho toɔ? Na wate me so atua yi. Hwɛ, wode wo ho ato Misraim so. De mmere a abu a sɛ obi twere a, ɛwɔ ne nsɛm hwere mu no. Saa na Misraim hene Faro te ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na sɛ wo se me sɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn so na yɛde yɛn ho to a, ɛnyɛ ɔno na Hesekia yi ne sorɔnsorɔnbea ne n'afɔrebukyia. Na waka akyerɛ Yuda ne Yerusalem sɛ, afɔrebukyia yi anim na monsɔre no. Na afei, wo ɛne me wura Asiria hene ento nkyea ɛ. Na mɛma wo apɔnkɔ mpinu, kyerɛ sɛ wobɛtumi ama nnipa atenatena wɔn so anaa. Na nteaseɛ nam ne apɔnkɔsotefoɔ nti, wode wo ho akɔto Misraim so yi. Wobɛyɛ dɛn na wapam me wura nko a, nketewa yi mu safohene baako. Na afei, mekwati Awurade na meba asase so, sɛ merebɛsɛe no anaa. Awurade na ɔka kyerɛ me sɛ, tu kɔ asase so kɔsɛe no. Ɛna Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kyerɛ Rabsake sɛ, yɛsrɛ wo, ɛne wo nko ankasa Siria, na yɛn deɛ yɛte. Na ankasa Yuda kasa nkyerɛ yɛn mma nkurɔfoɔ a ɔboa ɔfasuosuo no nte. Na Rabsake se, wura ne wo nkyɛn na me wura somaa me sɛ, memmɛka nsɛm yi. Ɛnyɛ mmarima a wɔtete ɔfasuosuo yi nkyɛn, sɛ wɔni wɔn ara sɛbeɛ, na wɔnom wɔn dwonsɔ sɛ mo. Ɛna Rabsake gyinaeɛ, na ɔde nne kɛseɛ teaa mu Yuda kasa mu sɛ, Muntie ɔhenkɛseɛ, Asiria hene no asɛm. Sɛ ɔhene sie nie, momma Hesekia ngyegye mo, na ɔrentumi ngye mo. Nso momma Hesekia ma momfa mo ho nto Awurade so sɛ, gye ara na Awurade bɛgye yɛn. Wɔremfa kuro yi nhyɛ Asiria hene nsa. Muntie Hesekia, na sɛ Asiria hene sie nie, mo ne me ni asomdwoesɛm, na momfiri mmra me nkyɛn. Ɛno na mo mu biara bɛdi ɔno ara ne bobe, ne ɔno ara ne brodoma, na wanom ɔno ara n'abura mu nsuo, akosi sɛ mɛba mabɛfa mo akɔ asase a, ɛte sɛ mo asase yi soɔ, ayuo ne nsa asase, aduane ne bobe nturo asase. Na momma Hesekia nto mo tɛkyerɛmakyene sɛ, Awurade bɛgye yɛn. Amanaman nyame mu biara agye n'asase afiri Asiria hene nsam. Ɛhe na Hamat ne Apad anyame no wɔ? Ɛhe na Sefawayim anyame no wɔ? Wagye Samaria firi ne nsam. Nsase anyame nyinaa mu, hwanom na wagye wɔn asase afiri me nsam, na Awurade rebɛgye Yerusalem afiri me nsam. Na wɔyɛ kom, na wɔammua no asɛm biara, ɛfiri sɛ ɔhene asɛm a ɔhyɛeɛ ne sɛ, mummua no. Ɛna Hilkia ba Eliakim a odi efie no so no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne Asaf ba ɔsɛnkaefoɔ Yoa de wɔn ntade a wɔsunsuane mu ba a Hesekia nkyɛn bɛka Rabsake nsɛm no kyerɛɛ no. Yesaia tie 37. Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia teeɛ no, osunsuane ne ntadeɛ mu, na ofiraa ayitoma, na osii mu kɔɔ Awurade fie. Na ɔsomaa Eliakim a odi efie no so no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne asɔfoɔ no mu mpanin a wofirafira ayitoma kɔɔ Amos ba odiyifoɔ Yesaia nkyɛn. Na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Hesekia sie nie, ahohiahia ne asotwe ne abusisɛn ka da no nnɛ, na mma aduru awutwaa no, na ahoɔden ni hɔ a wɔde bɛwo wɔn. Ebi a Awurade Onyankopɔn bɛte Rabsake a, ne wura Asiria hene asoma no sɛ, ɔmmɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nsɛm no. Na nsɛm a Awurade Onyankopɔn ateɛ no nti, watwe n'aso. Enti ma wɔn mpaebɔ so ma nkae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hesekia nkoa no baa Yesaia nkyɛn. Na Yesaia ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ monka nkyerɛ mu wura nie, sɛdeɛ Awurade sie nie, nsuro nsɛm a woteeɛ a Asiria hene nkoa de abɛya me no. Hwɛ, me na mede honhom bi bɛhyɛ ne mu, na wate nka bi, na wasane akɔ n'asase so,
na mama no atɔ nkranta no n'asase so. Na Rabsake sane na okoto Assyria hene sɛ ɔne Libna reko na wate sɛ watu afiri Lakis na ɔte Ethiopia hene Akan ka sɛ watu ne wo rebɛko. Na ɔteeɛ no ɔsoma abɔfoɔ baa Hesekia nkyɛn sɛ sɛ monkɔka nkyerɛ Yuda hene Hesekia nie mma wo Nyankopɔn a wode wo ho to ne soɔ no nyegye wo sɛ wɔremfa Yerusalem nhyɛ Assyria hene nsa. Hwɛ wara wate deɛ Assyria ahemfo ayeyɛ asase nyinaa asɛe wɔn pasapasa no. Na wo na wɔbɛyi wɔ anaa amanamana a magyanom asɛe wɔn no anyame no gyee wɔn. Gosan ne Haran ne Resef ne Edimfo a wɔwɔ Talasa no. Ɛhe na Hamat hene ne Apad hene ne Sefawayim kuro ne Hena ne Iwa hene no wɔ. Na Hesekia gye nwoma no abɔfoɔ no nsam na ɔkenkane na ɔforo kɔɔ Awurade fie na Hesekia trɛɛ mu Awurade anim na Hesekia bɔ Awurade mpaeɛ sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn a wote kerubim so wonko ne Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa so wo na woyɛ ɔsoro ne asase brɛ w'aso ase Awurade na tie bue w'ani Awurade na hwɛ na tie Sanaherib nsɛm a wasoma de abɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nyinaa. Ɛwom Awurade Assyria ahemfo asɛe aman no nyinaa ne wɔn nsase na watoto wɔn anyame agu ogya mu efiri sɛ wɔnyɛ anyame na ɛyɛ onipa nsa no adwuma dua ne ɔboɔ nko na wasɛe wɔn. Na afei Awurade yɛn Nyankopɔn gye yɛn firi ne nsɛm na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo ne Awurade wo nko ara korɛ. Ɛna Amos ba Yesaia soma ma wɔkɔɔ Hesekia nkyɛn sɛ sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie deɛ wobɔɔ me ɛho mpaeɛ wɔ Assyria hene Sanaherib ho no yei ne asɛm a Awurade aka ne ho. Ɔbaa Sion babaa no bu animtia si wɔ atwetweɛ wakyiri na Yerusalem babaa rewusu ne tire. Hwan na wasopa no na waya no na hwan nso na wama wo ne soɔ na wama w'ani atra wo ntɔn. Wode atia Israel kronkronni no wonam nkoa so asopa Awurade aka sɛ mede me nteaseɛ nam dodoɔ maforo makɔ mepɔ atifi Lebanon mu no ho atɔn na metwitwa ne ntwene duro atenten ne ne pepe a ɛyɛ fɛ no agu na makɔma koduru ne mepa a ɛwɔ akyirikyiri no so ne ne kwae brentuo mu me na matutu mmura manom emu nsuo na mede me namro mu bɛwe Misrim nsobɔntene nyinaa. Wonte sɛ mehyɛ me to hɔ akyɛ tetemre mu na mehyehyɛ no saa. Afei na mama no aba mu sɛ ma afasuo mu nkuro no na ne dane akuyɔfo akuakuo na emufo a wahodwo no ho adwiri wɔn na wɔn ani awu na wadane sɛ mfofoa so nhahan ne wura mo no adan atifi wura ne ayu a enyama ne ho so na adwan na minim wasetena ne korɔ ne ba ne dam a wobɔ no meso no esan sɛ wobɔ me so dam na wodwa ɛbɔ afro abedu masom nti mede me kaa bɛhyɛ wo hwenim na mede me maniamfrɛ ato w'anum na masane wafa kwan a wonam so baeɛ no so akɔ na yenya wo nsɛnkyerɛnneɛ afei mu munni ntwakae a efifiriɛ na afe a etia mmienu no mu modi deɛ ebedi akyiri aba na afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no mungu na muntwa na monte bobenturo na munni mu aba na Yuda fie mu nkae a wafiri mu afiri no ɔbɛgye nhini bio na waso aba na Yerusalem na nkae bi befire na wɔn a wafiri mu afiri no afiri Sion bepɔ so asafo Awurade ne nkontwe na ɛbɛyɛ yei. Enti sɛdeɛ Awurade ka no Assyria hene ho nie ɔremma kuro yi mu na ɔrento agyan ma ha na ɔremfa ɛkyɛm mehyia no na ɔrenhɔre epie ntia no ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so na ɔnam bɛsan akorɔ na kuro yi deɛ ɔrenhyɛ ne mu Awurade na ɔseɛ na mɛwa kuro yi ani agye no miara ne makoa David ntira. Ɛna Awurade bɔfo afiri kɔkum Assyria nsraban mu nnipa 180,000 na wɔsɔree anɔpa no na hwɛ wɔn nyinaa yɛ afunu na Assyria hene Sanaherib tu sii mu sanee na ɔkɔtenaa Ninewe
na ɔresɔre wɔ ne nyame Nisrok fie no. Ne mma Adramelek ne Saresa de nkrante kum no. Na ofiri mu dwane kɔɔ Ararat asase so. Na ne ba Esarhadon si n'anan mu di hene. Yesaia tie aduasa nwɔtwe. Nna no mu no, Hezekia yare owuyare. Na Amos ba odiyifoɔ Yesaia baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Awurade sie nie, hyɛ wo fie nsamanseɛ, na worebewu, na worenya nkwa. Ɛna Hezekia danee n'ani kyerɛɛ ɔfasuo, na ɔbɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao Awurade, kae sɛdeɛ manante w'anim nokware mu, ne akoma a edi mu, na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so. Na Hezekia suu esu kɛseɛ. Ɛna Awurade asɛm baa Yesaia nkyɛn sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ Hezekia sɛ, sɛdeɛ Awurade, w'agya Dawid Nyankopɔn sie nie, mate wo mpaebɔ, mahunu wo nisuo, hwɛ, mede mfeɛ 15 bɛto wo na so, na mɛgye wo ne kuro yi afiri Asiria hene nsam, na mabɔ kuro yi ho ban. Na yɛnyɛ wo Awurade nsɛm nsɛnkyerɛnneɛ, sɛ Awurade bɛyɛ ade a waka no. Hwɛ, meresane owiadɔn susunsum a owiama no sane Ahas owiadɔn soɔ no, mama no akɔ akyire nkyekyɛmu 10. Na owia sane n'akyi owiadɔn no so nkyekyɛmu 10 a asane dada no. Juda hene Hezekia nsɛm a ɔyareyɛ na onyaa ne yadeɛ mu nkwa no ɔtwerɛeɛ nie. Me deɛ, mekaa sɛ, me nam mu komyɛ mu na merekɔ asamando aboboa no. Ɔregye me nsɛm memfie nkae, mese, merehunu yɛ a bio wɔ ateasefo asase so. Merehunu nipa bio wɔn a wɔte wiase no mu. Wɔyi me tenabea ma no atu afiri me ho kɔ sɛ odwanhwɛfoɔ ntomadan. Mebobɔ me nkwa sɛ ɔtomanwenfoɔ. Anka ɔrebetwa me afiri asadua no mu. Worewie me dakoro adesaeɛ. Medwodwo me ho mikosii anɔpa. Obubu me nnompe nyinaa sɛ gyata. Worewie me dakoro adesaeɛ. Mesi apene sɛ asumfra katakyi, sɛ asukɔnkɔn. Medi abobo sɛ aburuburo. M'aniwa yɛ samo hwɛ ɔsoro sɛ, Awurade, me ho kyere me, di ma me. Menka sɛn, waka akyerɛ me na wayɔ. Mɛnante kɔɔ mu me nkwa mfie nyinaa, me kra awerɛhoɔ no nti. O, Awurade, ɛno so na nnipa nam tena aseɛ, na ɛno nkutoo mu na me honhom nkwa wɔ. Ɛneɛ na ma me ho nsane, na ma menya nkwa. Hwɛ, m'awerɛhoɔ kɛseɛ adane asomdwoe. Na wo na wayi me kra afiri ɔsɛe amena mu, de afam wo ho. Efiri sɛ wotow me bɔne nyinaa gu w'akyi, na ɛnyɛ asamado na ɛda wo aseɛ. Ɛnyɛ owuo na eyi wayɛ. Wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no ntwɛn wo nokorɛ. Ɔteasefoɔ na ɔda w'aseɛ, sɛdeɛ meyɔ nnɛ yi. Agya, ma ne manhunu wo nokorɛ. Awurade regye me nkwa, na yɛbɛbɔ m'asɛnkuo yɛn nkwa nna nyinaa Awurade fie. Nso Yesaia kaa sɛ, wɔmfa borɔdoma ɛtoa ɛntare kuro no so, na obenya ahoɔden. Na Hezekia nso kaa sɛ, ɛdeɛ ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ mɛkɔ Awurade fie. Yesaia tie 39. Ɛberɛ no mu no, Babelhene Merodak Baladan a ɔyɛ Baladan ba soma ma wɔde nwoma ne ayɛyɛdeɛ brɛ Hezekia. Ɛfiri sɛ ɔtee sɛ ɔyaree na ne ho ayɛ no den. Na Hezekia nyaa wɔn ho anigyeɛ, na ɔkyerɛɛ wɔn n'akorade dan, dwetɛ ne sika, ne nnuhwam, ne ngopa, ne n'akodeɛ dan nyinaa ne deɛ ohunu no n'adekora dan mu nyinaa. Biribiara ne ne fie ne deɛ odi soɔ nyinaa mu a Hezekia amfa ankyerɛ wɔn. Ɛna odiyifoɔ Yesaia baa ɔhene Hezekia nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛn na nipa yi seɛ, na ɛhe na wofiri baa wo nkyɛn yi? Na Hezekia se, ofiri akyirikyiri asase bi so na wɔbaa me nkyɛn. Ofiri Babel. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na wahunu wo fie? Na Hezekia se, deɛ wɔ me fie nyinaa wahunu. Biribiara nni m'adekoradan mu a mamfa mankyerɛ wɔn. Ɛna Yesaia ka kyerɛɛ Hezekia sɛ, tie Asafo Awurade asɛm. Hwɛ, nna bi reba a wɔbɛsoa deɛ ɛwɔ wo fie nyinaa, ne deɛ wagyanom akora de abɛduru nnɛ yi akɔ Babel. Biribiara renka, Awurade na ɔseɛ. Na wo ara wo mma a wobɛwo wɔn no mu binom,
wɔbɛfa wɔn na wakɔyɛ Babel hene aban mu ayi tutufoɔ. Ɛna Hesekia ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Awurade asɛm a waka no ɛyɛ, ɛfiri sɛ ɔse, ɛneɛ na asomdwoe ne ɔmaanwee bɛba me berɛ so. Yesaia ti 40. Monkyekye me mma no werɛ, mo Nyankopɔn na ɔseɛ. Monka abodwosɛm nkyerɛ Yerusalem, na mommɔ no kaseɛ sɛ n'akodie asa, sɛ wɔde ne mfomsoɔ akyɛ, sɛ ne bɔne nyinaa ho, wanya Awurade nsɛm mmɔho. Obi ne team sɛ, mommɔ Awurade kwan, ɛserɛ so. Montene anwea dada so tempɔn ma yɛn Nyankopɔn. Wɔmmema mmɔwerɛ nyinaa so, na wɔmmrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na deɛ ɛyɛ afuafu nyɛ asaseta, na mmɔnkyimɔnka nyɛ tonomtonom. Na Awurade animuonyam bɛyi ne ho adi, na honam nyinaa abom ahunu, ɛfiri sɛ Awurade ano na aka. Ɛne bi se, Team, na me se, menteam sɛn. honam nyinaa yɛ wura, na ne papa nyinaa te sɛ wura mu hwire. Nwura dwan, nhwire ntwam, na Awurade home hu fa so. Ampa, ɔman no yɛ wura, nwura dwan, nhwire ntwam, na yɛn Nyankopɔn asɛm tim hɔ daa. Frokɔ bepɔ a ɛkorɔn so, ɔsɛmpakafoɔ Sion. Ma wo ne so ahoɔden so, ɔsɛmpakafoɔ Yerusalem. Ma so nsuro, ka kyerɛ Yuda nkuro sɛ, hwɛ, wo Nyankopɔn nie. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn de tumi reba, na ne basa bɛdi nim ama no. Hwɛ, n'akatua ka ne ho, na n'anamusa di n'anim. Ɔbɛyɛ ne nnwankuo sɛ odwanhwɛfoɔ. Obɛturu nnwammaa ne basa so, na wasoa wɔn ne kukum. Nnwan maatan no, ɔbɛka wɔn brɛɛ. Hwan na ɔde ne nsa yam susu nsuo, na ɔto ɔsoro saama, na ɔde susu koraa hyɛ asase so mfuturo, na ɔkari mmepɔ nsania mu, ne nkokɔ nsania koraa mu? Hwan na ɔtenetene Awurade honhom, na ofutufoɔ bɛn na ɔmaa ne hunu adeɛ? Ɔne hwan na atu agyina, na wama no ahunu biribi, na wakyerɛkyerɛ no atemmuo kwan, na wakyerɛ no nimdeɛ, na wama no ahunu nhunumu kwan? Hwɛ, amanaman te sɛ bokiti ho nsukokoko a ɛresosɔ, na wobu wɔn sɛ nsania mu mfuturo bi. Hwɛ, ɔmema mepɔ so sɛ mfuturo muhumuhu, na Lebanon nso hye, na ne mmoadoma nso ɔhye afɔdeɛ. Amanaman nyinaa nyɛ hwee n'anim, obu wɔn sɛ ade a ɛnyɛ hwee ne adehunu. Na hwan ho na mode Onyankopɔn bɛtoɔ? Na suban bɛn na mode besusu no? Ohoni deɛ, odwumfoɔ na oguo, na sika dwumfoɔ de sika dura ho, na ɔde dwetɛ ntweaba no gugu ho. Deɛ ayɛyɛdeɛ abɔ no no yi dua a ɛmporɔ, ɔhwehwɛ odwumfoɔ nyansafoɔ fa, na wasene ohoni a ɛnkeka ne ho. Monhuni, montee, wɔmfiri mfitiaseɛ nka nkyerɛ mo. Ɛfiri asase nyinaasoɔ so, montee biribiara asase aseɛ. Ɔno na ɔte asase kɔntɔnkrɔn soɔ, na ɛso tenafoɔ te sɛ ntutummɛ. Ɔno na ɔtrɛ soro mu sɛ ntentantam, na ɔyere mu sɛ ntomadan a wɔtena mu. Ɔno na ɔma abrempɔn yɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee. Ɔdane asase so atemmufoɔ sɛ ahuhudeɛ. Wɔtɛɛ wɔn ara pɛ, wodua wɔn ara pɛ, wɔn dua gyee asase mu nhini ara pɛ, na wahu afa wɔn so, ama wakusa na ahum asoa wɔn kɔ sɛ ntɛtɛ. Na hwan ho na mode me bɛto nam no ase? Ɔkronkronni no na ɔseɛ, momma mo ani so nhwɛ soro, na monhwɛ deɛ ɔbɔɔ yeyinom. Ɔno na obu wɔn dɔm ano yi wɔn adie, na ɔbobɔ wɔn nyinaa din frɛfrɛ wɔn. Ne tumi dodoɔ ne n'ahoɔden kɛseɛ nti obiara nka akyiri. Adɛn nti na Yakob woka, na Israel wokasa sɛ, me kwan ahunta Awurade, na me Nyankopɔn abu n'ani agu m'atemmu so? Wonhunui, wontee, daa Nyankopɔn ne Awurade a ɔbɔɔ asase awieɛ no. Ɔmmerɛ, na ɔmpa aba. Ne nhunumu mu nni ahwehwɛeɛ. Ɔno na ɔma deɛ wabrɛ tumi, na ɔma deɛ onni home ahoɔden dɔɔso. Mmeranteɛ brɛ,
na wɔpa aba na nkwankwa ahwehwe ase na wɔn a ɔtwɛn Awurade no nya ahoɔden foforo wɔde ntaban foro sɛ akɔdeɛ wɔtu mmirika na wɔmpa aba wɔnante na wɔmmerɛ. Yesaia tie 41. Nsua no aman mumua mo ano manim na aman nhyɛ wɔn ho den foforo ma wɔn pinkyɛn mɛkasa momma yɛmmom hyia asɛnniɛ. Hwan na onyane deɛ ofiri apueɛ no a tenenee hyia no baabiara a ɔnam. Ɔde amanaman gu n'anim na ɔde ahemfo hyɛ n'ase na fena ma wɔyɛ sɛ mfuturo ne tadua yɛ wɔn sɛ ntɛtɛ a ɛbɔguo. Oti wɔn na otwam sɔnsɔn ɔkwan a ne nan nsi so da so. Hwan na ɔyɔɔyɛ na ɔmaa no baeɛ na ɔfrɛ awɔ ntoatoasoɔ firi mfitiaseɛ. Me Awurade na medi kan na akyirikafoɔ mu nso me ne ɔno ara. Nsua no ama no hunui na osuroe. Asase awieɛ ho popoe. Wɔpinkyɛe na ɔbae. Oyi boa ne yɔnko na oyi ka kyerɛ ne nua sɛ hyɛ wo ho den. Odwumfoɔ hyɛ sikadwumfoɔ den. Deɛ ɔde saeɛ tonontonom ho yɛ deɛ ɔbɔto mmoɔ soɔ saa ara. Ɔka wɔ ɛsɔ no ho sɛ ayɛ yie na ɔde nnadoa bobɔ mu na antu. Na wo, makoa Israel, Yakob wa mayi no, medɔfo Abraham asefoɔ, wo a masɔ wo mu afiri asase ano na mafrɛ wo afiri n'ahyeɛ so aba. Na maka makyerɛ wo sɛ, makoa ne wo, mayi wo, na merento wo mentwene. Nsuro, na me ne wo wɔ hɔ. Mma wakoma ntu, na me ne wo Nyankopɔn. Mehyɛ wo den, nso meboa wo, nso mede me tenenee nifa me kura wo mu. Hwɛ, wɔn a wɔn bo afuo nyinaa ni bewu, na wasopa, na nipa a wɔne wo anya no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wayera. Wɔn a wɔne wo ham no, wobɛhwehwɛ wɔn, nanso worenhu wɔn. Na wɔn a wɔne wo di akɔn no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wasa. Na me, Awurade wo Nyankopɔn, mekura wo nifa mu. Me na mesew sɛ, nsuro, me ara mɛboa wo. Nsuro, aboawa Yakob, ne mu Israel mma. Me ara mɛboa wo. Awurade na ɔkaeɛ, na ɔgyefoɔ ne Israel kronkronni no. Hwɛ, mede wo meyɛ ɔporeɛ afidie nam foforɔ anufanu, na woapore mmepɔ ayam no dukunduku, na woayɛ nkokoɔ sɛ ntɛtɛ. Wobehu so na mframa aso akɔ, na ahum abɔ apete. Na wo deɛ, wobedi Awurade mu ahurusie de Israel kronkronni no ahyehyɛ wo ho. Mmɔborɔfoɔ ne ahiafoɔ a ɔhwehwɛ nsuo na ebi ni hɔ a sukɔm nti wɔn tɛkyerɛma so awoɔ no. Me Awurade, mɛgye wɔn so. Me Israel Nyankopɔn, merinnya wɔn. Metue mpampaprede so nsuwansuwa, ne mmɔnhwa mu nsuo aniwa. Mede srɛ so mɛyɛ tadeɛ, na mede asase pɛsɛɛ mayɛ asutiri. Mɛma ɛsrɛ so aba ntwiniduro, okuyo, ohiama ne ngunua. Mɛma pepea, asɛsɛ ne kwabɔhoro abɔma sisi srɛ so. Sɛ wɔnhunu nte aseɛ mfa nsie akoma mu, na wɔnwene ho prɛko sɛ, Awurade nsa na ɛyɛɛ yeinom, na Israel kronkronni no na ɔbɔɔyɛ. Momfa mo asɛm mmra, Awurade na ɔseɛ. Momma kyerɛ mo nsɛm ase. Yakob hene na ɔseɛ. Wɔmfa mpinkyɛn mɛkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba. Monkyerɛ yɛn akane nneɛma no sɛdeɛ ɛteɛ. Na yɛnwene ho nhunu na wieɛ, anaa deɛ ɛbɛba no, momma yɛnte. Monka deɛ ɛbɛba daakye no nkyerɛ yɛn, na yɛnhunu sɛ anyame ne mo. Aane, monyɛ papa anaa bɔne, na yɛn ho nwiri yɛn, na yɛnsuro. Hwɛ, monyɛ hwee, na mo ne yɔyɛ yɛ adehuhuo. Akyiwadeɛ ne deɛ ɔfa mo. Mahanyan obi afiri atifi fam ama no aba. Awiapue bia na obefiri abɔ me din, na ɔbɛba amradofoɔ so sɛ anwomwɔ so. Na ɔte sɛ ɔnwomfo a ɔwɔ dɔteɛ. Hwan na ofiri mfitiaseɛ kaeɛ, na anka yɛnhunu, anaasɛ waka ato hɔ, na yɛnka sɛ, ɔyɛ ɔnokwafoɔ, ampa, deɛ ɔkaeɛ ni hɔ, deɛ ɔmaa ɔteeɛ ni hɔ.
de ɔtee mo nsɛm ni hɔ. Me na medii kan meka mekyerɛɛ Sion sɛ, hwɛ, wɔnnie, na Yerusalem na memaa no ɔsɛmpakafoɔ, na mehwɛeɛ na obiara ni hɔ. Na wɔn mu nso, ofutufoɔ ni hɔ a mebisa a anka obebua me. Hwɛ, wɔn nyinaa yɛ ɔkwa, wɔn ne yɔyɛ nyɛ hwee, wɔn guo ahoni yɛ mframa ne ahuhudeɛ. Yesaia ti 42. Hwɛ, makoa a mehyɛ no mpamden nie, deɛ mayi no a mekra ani sɔ no. Mede me honhom magu ne so. Ɔde atemmuo befiri akɔ amanaman mu. Ɔrenteam na ɔremma ne so, na ɔremma wɔnte ne ne abɔntene so. De mmerɛ abuka no, ɔremmumu, na asaawa a ɛrefiri nsie no, ɔrennum. Nokorɛ mu na obeyi atemmu adi, n'asɛm ano rennwo, na ɔrempa aba de bɛkɔ akosi sɛ wɔde atemmu tenenee besi asase soɔ, na nsu ano aman bɛtwɛn ne mmara. Sɛ Onyankopɔn, Awurade, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro trɛ mu, na ɔyerɛɛ asase ne ne mfifiriye mu, na ɔde ahome ma ɛso nkurɔfoɔ, na ɔde honhom ma wɔn a wɔnam soɔ no sie nie. Me, Awurade, mafrɛ wo tenenee mu, na masɔ wo nsa, na makora wo, na mede wo mayɛ ɔman apam ne amanaman han, sɛ buani a efira. Yi apokyerɛfoɔ firi afiase, ne wɔn a wɔtete so mu firi nniduadan mu. Mene Awurade, me din ne no, na meremfa m'animuonyam mma wo bi, na m'ayɛyie nso meremfa ma ahoni. Aka ne deɛ no, hwɛ, aba mu, na nneɛma foforɔ na merekyerɛ. Ɛnyɛ mfifiri yɛyi, merema moate. Monto dwom foforɔ ma Awurade. Momfiri asase ano nto na yɛyie dwom. Mo a mokɔ ɛpo ne deɛ ɛwom nyinaa aseɛ. Nsua no aman ne wɔn a ɔtete soɔ. Ɛsrɛ ne ɛso nkuro ma wɔn ne so. Nkurowa a Keda te soɔ no. Abotan mufoɔ nto ahurisie dwom. Wɔmfiri mepɔ atifi mmɔ ahosɛpɛse. Wɔnhyɛ Awurade animuonyam, na wɔnka na yɛyie nsua no aman mu. Awurade befiri adi sɛ dɔmarima. Ɔbɛhanya n'abufuo mu sɛ ɔkofoni. Obehuru, ɔbɛbɔ ose, obedi n'atamfo so ma ne nsɛm. Mefiri mu ama no akye, ma yɛ koom. Mɛsan ka me ho. Afei mɛbom so ɔwofo a ɔrekyem. Mɛhome fofo na magu ahome prɛko. Mɛma mepɔ ne nkoko atwintwam, na mamɛso hahan nyinaa adwinwan. Na madane nsubɔntene nsupɔ, na mawentareɛ nyinaa. Na megya anifirafoɔ ɔkwan a wonim mu so. Mɛma wanante atempɔn a wonim soɔ so. Mɛma sum ayɛ hann wɔ wɔn anim, na deɛ ɛyɛ mmɔnkyemɔnka no, mɛyɛ no tamaa. Adeɛ yei na mɛyɛ mama wɔn, na merennya wɔn, na wɔn a wɔn ho da abosom soɔ no, ɔbɛsane wɔn akyi, na wɔn ani bɛwu. Wɔn a wɔka kyerɛ eguo ahoni sɛ, mo ne yɛn anyame no. Asotifoɔ, muntie, na anifirafoɔ, monhwɛ na monhunu. Hwan ani na ɛfira sɛ makoa? Hwan na n'aso asie sɛ mebɔfoɔ a mesoma no no? Hwan ani na ɛfira sɛdeɛ wɔwɔ m'asomdwoe apam mu? Hwan na n'ani ɛfira sɛ Awurade akoa no? Wɔhunu nneɛma pii nso wɔnhwɛ, wɔbue n'aso nso wɔnte asɛm. Awurade tenenee nti na ɛsɔɔ n'ani, sɛ ɔbɛma mmara no ayɛ kɛseɛ na anya animuonyam. Nanso wɔyɛ ɔman a wɔatwa wɔn dwo afom wɔn afa. Wɔama wakɔka ntokuro mu, wɔde wɔn ahunta nneduadan mu. Wɔatwa wɔn dwo a ɔgyefoɔ nni hɔ. Wɔafom wɔn afa deɛ ɔbɛka sɛ, danema nni hɔ. Mo mu hwan na ɔbɛyɛ yei ho aso, na wawɛn n'aso atie akyire yi? Hwan na ɔde Yakob maa adwotwa, na ɔde Israel maa afomfafoɔ? Ɛnyɛ Awurade a yɛayɛ no bɔne no, na wampɛ sɛ wɔnante n'akwan mu, na wantie ne mmara no. Enti na ohwie n'abufuhyeɛ ne akodi a ano yɛ den no guu ne soɔ, na ɔsɔɔ ne ho gya hyiaeɛ, nanso wanhunu, na ɛhyee no, nanso wamfa nsie n'akoma mu. Yesaia ti 43. Na afei, sɛdeɛ Awurade a ɔbɔɔ woɔ Yakob na ɔnwonoo woɔ Israel no ka nie. Nsuro, na magye wo, mabɔ wo din mafrɛ wo. Me na wowɔ me. Sɛ woretwa nsuo a, me ne wo na ɛwɔ hɔ. Na sɛ worefa nsubɔntene mu a,
ɛremfa wo nkɔ sɛ wonam ogya mu a ɛrenhye wo na ogyaframa renhye wo na me Awurade me ne wo Nyankopɔn Israel Kronkronni wo gyefoɔ no mede Misraim ayɛ agyedie ama wo mede Ethiopia ne Saba asi w'anan mu sɛ wo som bo m'anim w'anim abɛnyam na me na madɔ wo nti mede nipa bɛma asi w'anan mu na mede aman bi asi wo kra anan mu insuro na me ne wo tie mede w'asefoɔ bɛfiri apueɛ aba na mafiri atɔeɛ maboa wo ano mɛka makyerɛ atifi fam sɛ fama na maka makyerɛ anafoɔ fam sɛ mfa nkora fa me mabɛni firi akyirikyiri bra ne me mama firi asase ano obiara a wobɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'anim onyam menwono no na meyɔɔ no no fa ɔma no a wɔyɛ anifirafoɔ nanso wɔwɔ ani no firi bra ɛne asotifoɔ a wɔwɔ ason no amanaman nyinaa munhyia faako na aman ho duro mmoa no mumu hwan na wɔbɛka yi na akane nneɔma no wɔma yɛntie wɔma wɔn adansefoɔ mmra na wɔne bim anaa ɔnte na wɔnka sɛ nokorɛ mo ne madansefoɔ Awurade na ɔseɛ ne mako a mayi no no sɛ munhunu na munyimini na munhunu mu sɛ me ara me ne no ɔnwono wɔ nyame bi m'anim na matwiri nso biara remma me ne Awurade na wɔgyefoɔ biara nni hɔ sɛ me na maka na magye nkwa na mama wate na ɔfoforo bi ne mu na mo ne madansefoɔ Awurade na ɔseɛ me ne Onyankopɔn na efiri ne nso me ne no na obiara ni hɔ a oyi firi me nsam mɛyɔ adeɛ na hwan na ɔbɛdane anim sɛ Awurade mudimafoɔ Israel Kronkronni no sie nie Munti mɛsoma akɔ Babel na mabubu adaban nyinaa na mamaka adeafoɔ ahurusidie adane adwotwa me Awurade me ne mo Kronkronni Israel bɔfoɔ mo hene no saa na Awurade seɛ deɛ ɔma ɛpo mu da ɔkwan na ɛsa da asu a ɛyɛ den mu no deɛ ɔma nteaseɛnam ne apɔnkɔ ɛdɔm ne nnɔmmarima firi adie no wɔn nyinaa dedae na wansɔre bio wɔsan odunumui sɛ asaawa monkae aka ne nsɛm na monwene atetedeɛ hwɛ mereyɔ ade foforo bi afei na ɛre fifiri monhunu mɛbɔ ɛsrɛ so kwan mɛmɛ nsubɔntene aba anwea pradada so wura mu mmoadoma bɛhyɛ m'animuonyam ɛsrɛ so kraman ne nsohori sɛ mama nsuo aba ɛsrɛ soɔ na nsubɔnten aba anwea pradada soɔ na mede mama me man a mayi wɔn no ano ɔman a manwene wɔn mafa no na wakama yɛyie akyerɛ nanso ɛnyɛ me na wofrɛ me o Yakob na me ho ayɛ wo mfoni o Israel woammrɛ me wo hyeɛ afɔdeɛ nnwan na woamfa w'afɔdeɛ anhyɛ me animuonyam mama woamfa aduane afɔdeɛ ansom me na mama woammrɛ aduhwam ho woamfa dwetɛ antɔ ahwedeɛ ama me na woamma w'afɔdeɛ sradeɛ ammee me na mmom wode wo bɔne yɛ me adesoa na wode wɔ mumuyɔ maa me brɛe me ara me ne deɛ ɔpepa wo mmarato me ara me nti na wo bɔne nso merenkaeɛ kae meɛn na yɛmu aten wo deɛ ka na wadi bim wagya a wodi kan no ayɛ bɔne na wo kasamafoɔ afomfom me enti na mɛhura kronkronbea hɔ mapɔnma no ho na mayi Yakob mama ngusuo na mede Israel mama adapaabɔfoɔ Yesaia tie 49 na afei tie makoa Yakob ne Israel amayi wɔ sɛ Awurade a ɔyɛ ɔwɔ na ɔnwene wo firi yɛfunum na ɔboa wɔ no sie nie insuro makoa Yakob ne Yesro a mayi wɔ na mehwie nsuo agu die sukɔm de no so ne nsuwansuwa agu asase pɛsɛɛ so mehwie me honhom agu asefoɔ so na menhyira agu wɔn a wofiri wo mu so na wafefe wura ntɛm sɛ nsunoa nnua nsu tene so woyi bɛsi sɛ meyɛ Awurade dea na woyi nso de Yakob din afrɛ ne ho na woyi nso bɛtwerɛ ne nsa ho sɛ Awurade dea na wɔde Israel din ato ne ho sɛ Awurade Israel hene ne ne dimafoɔ asafo Awurade sie nie me ne odikanfoɔ na me ne otwiridifoɔ na Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko hwan na wɔte sɛ me ma no nkɛn
manompa mu nka fansi manim hwan no free titenkyere de kyerɛ ɔman a mede besi hɔ daa ne nnoma a ɛbɛba no ma wɔn kyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba no mo mama koma ntu na mo nsuro ɛno ɛmfiri titenkyere de na mema a ɔtee yɛ na mekaeɛ na mo ne madansefoɔ onyankopɔn bi wɔ hɔ sɛ menko na ɔbotan biara ni hɔ mennim obiara ahonenwumfoɔ nyinaa yɛ wɔ kwa na deɛ wɔn ani gye ho no ho nni mfasoɔ wɔn ara wɔn adansefoɔ nhunu adeɛ na wɔnim enti wɔn ani bɛwu hwan na ɔnwene wɔ nyame bi na ogu wɔ honi bi a ɛho nni mfasoɔ hwɛ ne mfɛfoɔ nyinaa ani bɛwu na adwumfoɔ no nso yɛ nipa ma wɔn nyinaa nhyia nyina hɔ wɔn ho mpopo na wɔn ani wu ɔtomfoɔ se n'adwunadeɛ yɔ ogya mu adwuma na wɔde asayɛ bɔ na wɔde ne basa a ahoɔden wɔ mu yɔ ɛho adwuma wɔdi kɔm so ahoɔden ne ho bio ɔnom nsuo a ɔtɔ piti dua adwumfoɔ yere homa mu wɔde pɛnsere sensan ho wɔde adwunadeɛ yɔ na wɔde kɔmpaase sensan ho na wɔyɔ no ɔbarima nsɛ so onipa ahoɔfɛ so sɛ ɛntena ɛdan mu obi kɔbu twene duro anaa oyi dua boɔ anaa odum wɔ kwaeɛ mu nnua mu ma no nyini ma no ɔte sɛ nnuro na osuo ma no nyini na ɛyɛ ogya ma onipa ɔfa ebi to ɔsɔ bi to paano ebi mpo wɔde yɔ onyame sɔre no ɔde sene ohoni koto no ɔde gya hye fa na ɛfa nso so na ɔdi nam ɔkye so nam di mee ɔto nso na ɔse wie me ho ayɛ me hye me ho na ogya na nkaeɛ no ɔde yɔ onyame ne honi ɔkoto no sɔre no bɔ no mpaeɛ na ɔse gye me menya me ne wo wonim na wonim hunumu na wasram wɔn ani so na wɔanhunu adeɛ ne wɔn akoma nso na wɔante aseɛ na obiara anwene ho na nimdeɛ biara nni hɔ na nhunumu biara nni hɔ na waka sɛ mahye ɛfa ogya mu na mato ne nsenama so paano na makye nam madi na nkaeɛ no memfa menwa akyiwadeɛ duasini na menkoto no anaa nso na wodie wadaadaa n'akoma ama no ato kwan na ɔntumi nyene kraa nso wɔnka sɛ ɛnyɛ atoro na ɛwɔ me nifa mu yi kae yeinom Yakob ne Israel na makoa ne wo me na menwono wo woyɛ makoa Israel merɛ remfiri wo mapepa wo mmara ato sɛ murunkum ne wo bɔne sɛ suwisie sane bra me nkyɛn na magye wo ɔsoro monto anigye dwom na Awurade na wayɔ asase ase no ho a mommɔ ose mompaepae ahurusie dwom mu mepɔ kwaeɛ ne emu nnua nyinaa na Awurade agye Yakob na wahyɛ ne ho animonyam Israel mu sɛdeɛ Awurade wudimafoɔ ne deɛ ɔnwene wo firi yafunu mu no sie nie me Awurade me ne deɛ ɔyɔ ade nyinaa deɛ ɔtwe ɔsoro mu no me nko ara deɛ ɔtrɛ asase mu no na obiara nka me ho deɛ ɔma adebisafoɔ nsɛnkyerɛnne yɛ ɔkwa na wɔma nkɔmhyɛfoɔ bobɔ adam deɛ wɔma anyansafoɔ sane akyirɛkyire na wɔdane wɔn nimdeɛ nkwaseasɛm deɛ wɔma n'ako asɛm gyina na wɔma n'abɔfoɔ gyina tusɛm ba mu deɛ wɔka Yerusalem ho sɛ nipa ntena mu ne Yuda nkuro ho sɛ ɔnkyekye na mɛma n'akurɔfoɔ nso agyinagyina deɛ wɔka kyerɛ ebunu sɛ we na mɛma wɔn nsutene awewe deɛ wɔka Kores ho sɛ medwanhwɛfoɔ nie na ɔbɛma deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa aba mu na waka Yerusalem ho sɛ ɔnkyekye na asɔre fie nso ɔnto fapem Yesaia tia 45 saa na Awurade ka kyerɛ deɛ wasra no Kores deɛ maso ne nifa sɛ mɛbrɛ amanaman ase n'anim na masane ahemfo abɔsoɔ sɛ mebue apono n'anim ne nkuro apono na wantutu mu no miara megye w'anim na mafɛntɛm deɛ ɛkronkron mebubu kɔbere apono na metwitwa dadeɛ adaban mu na mede sum mu akoradeɛ ne aboɔden ne a ɛhontane bɛma wo na woahu sɛ me Awurade me ne deɛ mebɔɔ wo din mefrɛ wo no Israel Nyankopɔn no makoa Yakob ne Israel a mayi no nti na mede wo din mefrɛ wo na mebɔɔ wo abɔdene no nso wonya nhunu me ne Awurade na obiara ni hɔ bio Onyankopɔn ni hɔ sɛ me nko me na mebɔ wo abosoɔ nso wuni me na wɔhunu afiri awia pueɛ ne atɔyɛ nso
sɛ obiara ni hɔ gye me mene Awurade na obiara ni hɔ bio me na mebɔ hann na mebɔ sum mema asomdwoe na mede amanneɛ ba me Awurade na meyɛ yeinom nyinaa ɔsoro momma tenene mfiri soro nso na ɛmfiri mununkum mu ntɔ asase mmue na ɛmfa ɔgye mmra na ɛne tenene mmom mfifi me Awurade na mebɔɔyɛ deɛ ɔne ne nnwomfoɔ ham fam nkyɛmfrɛ mu nkyɛmfrɛ no nue dɔteboa ka kyerɛ ne nnwomfoɔ sɛ woreyɛ ɔdeɛn anaa w'adwuma no nni nsa deɛ ɔka kyerɛ agya sɛ ɛdeɛ na wowoeɛ anaa ɔbaa sɛ ɛdeɛ na wokyem woeɛ no nue sɛ Awurade Israel Kronkronni ne ne nnwomfoɔ no sie nie nneɔma a ɛbɛba no mummisa me monkyerɛ me deɛ menyɛ wɔ me mma ne me nsa ano adwuma ho me na meyɔɔ asase na mebɔɔ ɛso nnipa me na me nsa trɛɛ ɔsoro mu na mehyɛɛ mu asafo nyinaa me na mama ne so tenenee mu na mɛtenetene n'akwan nyinaa ɔno na ɔbɛkyerekyere me kuro na wobɛgya me tukɔfoɔ kwan a ɔrenyi tiradeɛ anaa akyɛdeɛ biara asafo Awurade na wɔka sɛ Awurade sie nie Misrim adwumadeɛ ne Ethiopia adwadeɛ a wonyaeɛ ne Sebafoɔ mmarima atentene no bɛsene aba wo nkyɛn abɛpɛ wo deɛ wobɛdi w'akyi enkyi nwoma mu na wɔbɛsene aba abɛsɔre woɔ na wɔabɔ wo mpaeɛ sɛ ampa wo mu na Onyankopɔn wɔ na obiara ni hɔ bio Onyankopɔn biara ni baabi ampa ara wo ne Onyankopɔn a ɔhunta Israel Nyankopɔn ɔgyefoɔ no wɔn nyinaa ani bɛwu na wɔn anim agu ase ahonidwumfoɔ nyinaa bɛbom ayɛ ahohora Awurade de daadaa nkwagye agye Israel Mwani rengu na mwanim rengu ase bio da biara da na sɛ Awurade a ɔbɔɔ ɔsoro na ɔnwono asase na ɔyɛɔyɛ no sie nie ɔne Nyankopɔn ɔno na ɔde sii hɔ wɔammɔ no hunu na ɔnwono no sɛ wɔntena so mene Awurade na obiara ni hɔ bio ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mekasaeɛ ɛnyɛ sum mu asase so baabi manka mankyɛ Yakob asefoɔ sɛ monhwehwɛ me kwa mene Awurade a mekasa nokorɛ mu meka deɛ ɛtenee munhyia mmra mummɔ mu mpinkyɛ mo a moafiri mu afiri wɔ amanaman mu wonim de wɔn a wɔsoso wɔn ahoni nnua na wɔbɔ onyame a ontumi nye nkwa mpaeɛ monkasa monka mo asɛm ɔmmɔ mu ntu agyina hwan na wɔma a wɔtee yie firi teteete na wɔka firi tetenterede ɛnyɛ me Awurade na Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko Onyankopɔn a wɔtene na wɔgye nkwa obi ni baabiara gye me nko monane mo ho mmra me nkyɛn na wɔnye mo nkwa mo asase ano nyinaa na mene Onyankopɔn na obiara ni hɔ bio maka me ho ntam tenenee anum na asɛm afiri na ɔrensane sɛ me na nkotodwe nyinaa bɛkoto me na tɛtrɛma nyinaa aka me ntam ɔbɛka me ho asɛm sɛ Awurade mu nko na tenenee ne ahoɔden wɔ ne nkyɛn na wɔbɛba na wɔn a wɔn bo afu no nyinaa ni bɛwu Awurade mu na Israel asefoɔ nyinaa bɛdi bem ahyehyɛ wɔn ho Yesaia tiaduanan nsia Bel butu Nebo koto akwantuo mua ne anantwie soso wɔn ahoni wakyekyere mo ne soa asoasoa mo a wɔrebrɛ wɔbom koto butu wantumi ansoɛ ne soa no na wɔn ara nso kɔ atukro mu Yakob fie ne Israel fie nkae nyinaa mo a wɔtoro mo afiri yɛfunu mu na wasoa mo afiri awotwa mu no monya asoma me na ekosi wakɔkorabo mu me ne me ara na ekosi adwunufuo mu mpo mede wobɛbɔ akɔnkɔn me na mayɔ na me na mɛsoa me na mede wobɛbɔ akɔnkɔn na mɛsi wo hwan na mode me bɛto ne ho na mode me agyina ne ho na mode no bɛsusu me na yɛase wɔn deɛ wɔhwie sika firi futuo mu na wɔde nsani akari dwetɛ wɔma sika dwumfo apɛnsa sɛ wɔnyɛ no nyame ɔkoto na wɔsɔre no wɔma no so bɔ no akɔnkɔn kɔsoa no sinisibea na esi hɔ ɛntwene ho mfiri n'afa wɔteam frɛ no a omua na wɔntumi nyi obi na hohia mu monkae yei na monwene ho mo mmaratofoɔ momfa nhyɛ mo akoma mu monkae akane nneɔma a ɛfiri tete no sɛ me ara mene Onyankopɔn na obiara ni hɔ bio
mene Onyankopɔn na deɛ wɔte sɛ me nni hɔ koraa. Me a mefiri mfitiaseɛ meka awiei asɛm na mefiri tetemmerɛ no meka deɛ ɔnyɔɔyɛ no. Meka sɛ metiri mu po bɛgyina na deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa mɛyɔ. Mɛfrɛ ɔkoropɔn bi afiri
asma menene honhom se Awurade wudi mafo Israel kronkronni no sienie. Mi Awurade Onyankopɔn mene de wo kyerɛkyerɛ wo de ɛyɛ ma wo na wo gya wo kɔ okwan a faso no so. Se wo wɛn wasoma me mmara nsɛm anka wasomdue bɛyɛ sɛ asubɔntene na wo tenene ayɛ sɛ ɛpo asorɔkyeɛ na wasefo adɔresa anwea na wo yɛfunumufo ayɛ sɛ nabosea wɔrentwa ne din ntwene na wɔrensɛe no mfiri m'anim. Momfiri Babel momfa ahurusidie ne nwane mfiri Kaldeafo mu. Monka moma wɔn te yie moma no mfiri nkoduru asase ano. Monka sɛ Awurade agye n'akoa Yakob. Wɔde wɔn nam anweaprada so no. Sukɔm a ne wɔn. Otue nsuo firi ɔbotan mu ma wɔn. Ɔpae ɔbotan mu ma nsuo sene. Asomdwe ni hɔ mma abɔnefo Awurade na ɔseɛ. Yesaya tie 49. Montie me nsua no aman na monya aso akyirikyiri aman. Awurade afrɛ me afiri yafunu mu. Ofiri me na yam na ɔbɔ me din na ɔyɛ ɔma no sɛ afena namnam. Ne nsa ase nwunumu na ɔde me siyɛɛ na ɔde me yɛ agya na ɛho akokwa. Ɔde me siye ne kotokuo mu na ɔka kyerɛ me sɛ makoa ne wo Israel menya wo ho animuonyam. Na me deɛ meka sɛ mabrɛ magu masɛe mahoɔden ama adehunu ne ahuhudeɛ nanso matemmuo wɔ Awurade nkyɛn na madwuma so adeɛ wɔ me Nyankopɔn nsam. Na afei Awurade se deɛ ɔnwene me firi yafunu mu sɛ memɛyɛ no akoa na mensane Yakob memra ne nkyɛn na memmoa Israel ano memrɛ no ɛfiri sɛ manim abenyam Awurade anim na me Nyankopɔn ayɛ mahoɔden. Ɔse ɛyɛ hare sɛ wobɛyɛ makoa na wama Yakob musuakuo so na wode Israel mu wɔn a wakora wɔn no asane aba na mede wobɛyɛ amanaman han na wayɛ me nkwagyeɛ akoduru asase ano. Saa na Awurade Israel dimafoɔ ne kronkronni no ka kyerɛ deɛ wobu ne kra animtia deɛ ɔman kyiri no deɛ ɔyɛ nhyɛsofoɔ akoa no sɛ ahemfo behunu na wasɔresɔre asafohene nso na wakoto asɔre. Awurade a ɔyɛ nokwafoɔ Israel kronkronni a oyi wo no nti sɛ Awurade sienie. Ɛni so bere mu na metie wo na nkwagyeɛ da mu na maboa wo na mɛkora wo na mede wo ma yɛ ɔman apam sɛ ma asase no susi hɔ na ma wɔmfa agyapade a ayɛ afo no nni so bio na ka kyerɛ neduafoɔ sɛ momfrɛ di ne wɔn a wɔwɔ sum mu no sɛ mompue. Akwan so na obedidie na mpampa patan nyinaa so bɛyɛ wɔn adidibea. Ɛkɔm renne wɔn na sukɔm renne wɔn na kumafroteɛ ne owia renka wɔn na deɛ ohu wɔn mmɔborɔ no begya wɔn na wakyerɛ wɔn masuo so kwan na mereyɔ me mmepɔ nyinaa akwan na matempɔn akoron. Hwɛ yenum firi akyirikyiri reba na hwɛ yenum firi atifi fam ne atɔyɛ fam na yenum nso firi sinifoɔ asase so. Ɔsoro monto dwom na asase di ahurusie. Mepɔ nso momfrɛ nsrehehe dwom na Awurade akyekyere ne manwerɛ na wahunu ne mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ. Na Sion kaa sɛ Awurade agya me na Awurade werɛ afiri me. Ɔbaa werɛ bɛfiri ne ba akoko a na ne yam renhyehye no ne yɛfonoma ho. Sɛ yenum werɛ bɛfiri mpo a me deɛ me werɛ remfiri wo. Hwɛ mede wo makuru kyere me nsa yam wafasue sisi m'anim daa. Wo nkuro kyekyerefoɔ ho bɛyɛ hare asene wɔdwirifoɔ na wasɛefoɔ bɛfiri wo mu akɔ. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia yenum nyinaa rehyia aba wo nkyɛn sɛ mete ase yi. Awurade na ɔseɛ wobɛhyɛ wɔn nyinaa sɛ ahyehyɛdeɛ na wode wɔn abɔ abosoɔ sɛ ayeforo. Na wamamfo ne wo nkuro a asɛeɛ no ne wafa susini asase no afei wobɛyɛ hiahia a wɔn a wɔbɛtena soɔ no rensene na wɔn a wɔmene wɔ akɔ akyirikyiri. Nso mma a akane no ɛbɔɔ wɔ no benya aka no wasom sɛ afa ha hiahia ma me pinido na menya tenabea. Na wobɛka no wakoma mu sɛ
hwan na ɔwoo yeinom maa me? Na me deɛ, mma bɔɔ me. Na meyɛ obonini. Wotuu me kɔe, na wosunsun me. Na yeinom deɛ, hwan na ɔyɛne wɔn? Hwɛ, me deɛ, ɛkaa me nko. Ɛno mu na yeinom wɔ he? Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mɛma me nsa so makyerɛ amanaman, na masi me frankaa ma maaman, na wɔturu wo mmabani wɔn kukum, na wo mmama nso wɔbɔ wɔn akɔnkɔn aba, na ahemfo bɛyɛ wo ɔbagyegyefoɔ, na wɔn ahemmaa ayɛ wo mfumafoɔ. Wɔde wɔn anim bɛbutubutu fam ama wo, na watafere wo nan ase mfuturu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade a wɔn a wɔn ani da me soɔ no ani renwu. Wɔgye dɔmmarima nsɛm ade a wafa, anaasɛ deɛ ɔyɛ den no nomum bɛfiri mu afi, na sɛ Awurade sie nie. Dɔmmarima no mu mpo ɔbɛgye, deɛ ne ho yɛ hu nso adeɛ a wafa bɛfiri mu afi, na meara me ne deɛ ɔne wo ham no bɛham, na meara mɛgye wo ma nkwa, na mɛma w'ahafoɔ adi wɔn ara wɔn nam, na wɔn mogya abo wɔn sɛ nsamo, na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade, me ne wo gyefoɔ, na wo dimafoɔ ne Yakob tumfoɔ no. Yesaia tia 50. Sɛ Awurade sie nie. Ɛhen ara na mo na kɔn mo a mede me kɔn no wɔ, anaasɛ makafoɔ mu hwan na metɔn mo maa no? Hwɛ, mo amumuyɔ nti na watɔn mo, na mo mmarato nti na wako mo na. Adɛn nti na mebaeɛ, na obiara nni hɔ. Mefrɛeɛ, na obiara anye soɔ. Me nsa yɛ ti asɛ mentumi menyɛ, anaasɛ tumi a mede bɛyie bi ne me mu. Hwɛ, mede me nkan ni me mapowe. Mema nsubɔntene dane ɛsere so. Nsu a ɛne hɔ nti, emu nam porɔporɔ. Na sukɔm kuku wɔn. Mede tum me kata wɔ soro, na mede ayituma meyɛ ne nkata ho. Awurade Nyankopɔn ama me asuafoɔ tɛkyerɛma, sɛ menhunu sɛdeɛ mede asɛm bɛwowa deɛ wabrɛ. Onyane me daa nɔpa, onyane masoma me, sɛ memfa mentie sɛ asuafoɔ. Awurade Nyankopɔn abue maso, na me nso mante atua mansa ne makyi. Medane makyi me maa maakafoɔ, ne mafono nso me maa enwi tutufoɔ. Manyi m'anim amfiri ahohoradeɛ ne ntasuo ho, na Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Enti na ahohora amfa me soɔ, enti na mayɛ m'anim sɛ twerɛboɔ, na minim sɛ m'ani rengu. Deɛ obu me bem no bɛn, hwan na ɔne me bɛdi asie? Ɔma yɛnyina nhyiam, hwan na ɔne me anya? M'ano mpinkyɛ me. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Hwan ne deɛ obebu me fɔ? Hwɛ, wɔn nyinaa besu sɛ ataadeɛ, nweweboa bɛwe wɔn. Mo mu hwan na osuro Awurade, na otie n'akoa asɛm? Deɛ ɔnam sum mu, na hann bi nhyerɛn ma no. Ma no mfa ne ho nto Awurade din so, na ɔntwere ne Nyankopɔn. Hwɛ, mo a mosusɔ ogya, na mode nyenti a ɛdɛreɛ mmea no nyinaa. Monkɔ mo gya no drɛ, ne nyenti a moasusɔ no mu. Me nsɛm na yei bɛfiri ayɛ mo, ɛyiyɛ mu na mobɛdeda. Yesaia tia 51. Montie me, mo a mode trenee akyiri na mohwehwɛ Awurade no. Monhwɛ ɔbotan a ɔpae mu firi mu, ne abura a wotuu mu firi mu no. Monhwɛ mo agya Abraham ne Sara a wɔkyɛn mo woo mo no. Sɛ ɔyɛ ɔbaakofoɔ na mefrɛ no, na mihyiraa no memaa no dɔree. Na Awurade rekyekyere Sion werɛ, ɔkyekyere n'amanfo nyinaa werɛ, na wadane ne serɛ so sɛ Eden, ne n'anwe apradada sɛ Awurade turom. Wobɛhunu mu ahosɛpɛ ne anigyeɛ, aseda ne dwomtoɔ. Me nkurɔfoɔ, montie me, na me man, monyɛ aso ma me. Na mmara bɛfiri me nkyɛn akɔ, na mama matemmuo atim hɔ ayɛ amanhan. Me tenenee reba ntɛm, me nkwagyeɛ afiri adi, na mabasa bɛbu aman atɛn. Me so na nsuo ano aman anida, na me basa na wɔtwɛn. Momma mo ani so nkɔ soro, na monhwɛ asase ɛfam, na ɔsoro bɛyera sɛ wisie, na asase asu sɛ ataadeɛ, na ɛsofoɔ awuwu sɛ anwansena, na me nkwagyeɛ bɛtena hɔ daa, na me tenenee rensa da. Montie me,
mo a munim tenene ɔman na memmra wɔ wɔn akoma mu munsuro ɔdasani ahohorabɔ na momma wɔn ahiye nyɛ mo ahopopoɔ na nweweboa bɛwe wɔn sɛ ataadeɛ na abubumaba awe wɔn sɛ kuntu na metenene bɛtena hɔ akosi daa na me nkwagyeɛ afa awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Awurade basa nyaneɛn hyɛ ahoɔden nyane sɛ akane nna no mu teteete awoɔ ntoatoasoɔ mu ɛnyɛ wo ne deɛ otwitwaa Rahab na ohwiree asuboa kɛseɛ no mu no ɛnyɛ wo ne deɛ ɔmaa po weeɛ no ebunu kɛseɛ mu nsuo no deɛ ɔde po ase yɛɛ kwan maa wɔn a wagye wɔn sɛ wɔntwa no na wɔn a Awurade agye wɔn no bɛsane na ɔde ahurusie aba Sion na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Me ara me ne mo werɛ kyekyefoɔ hwan ne wo na wusuro ɔdasani a wowuo ne onipa ba a wɔyɔɔ no sɛ wura na wo werɛ afiri Awurade a wɔyɔɔ woɔ na wɔtrɛ wɔ soro mu na ɔhyɛɛ asase ase no na ɔho popo daadaa nyinaa ɔhodwanfoɔ abufuo nti sɛdeɛ ɔresiesie ne ho abɛsɛ biribie na ɛhe na ɔhodwanfoɔ abufuo no wɔ ɔbɛyɛ ntɛm atu pukyerɛni na ɔrenwu nkɔ amena mu na n'aduane remmɔ no na me ne Awurade wo Nyankopɔn a ɔhanyaa ɛpo ma n'asorɔkye yɛ hu no Asafo Awurade ne ne din na mede me nsɛm mahyɛ w'anum na mede me nsa ase nwunu makata wo so na matrɛ ɔsoro mu na mato asase fapem na maka makyerɛ Sion sɛ me man ne wo. Nyaneɛn sɔreɛn Yerusalem wo a wanom Awurade nsɛm na bufuo kuruwa no ntintanto kuruwa no na wanom ahwe mu wɔanya ne mma a ɔwoo wɔn nyinaa mu biara ankogya no na wɔanya ne mma a ɔyɛ ne wɔn nyinaa mu biara ama no ansɔ ne nsa adeɛ mmienu yi na ɛtoo wɔ hwan na obegyam wɔ ɔsɛeɛ ne bubuo ne ɛkɔm ne afena mɛkyekyere wo werɛ sɛn wo mma totɔɔ piti boaboa hɔ mmorɔno nyinaa ntwea so sɛ ɔforoteɛ fidie mu na Awurade abufuhyeɛ wo Nyankopɔn anim ka ayɛ wɔn amaama enti tie yɛn mɔborɔni wo a waborɔ nanso ɛnyɛ nsa sɛ wo wura Awurade ne wo Nyankopɔn a odi ma ne man no sie nie. Hwɛ megye wo nsɛm tintanto kuruwa no m'abufuhyeɛ kuruwa no ɔrenkɔ so nnom bio na mede mahyɛ w'ahafoɔ no nsa wɔn a ɔka kyerɛɛ wo sɛ koto na yɛmfa wo so na wode w'akyiri too hɔ sɛ fam anaasɛ borɔno maa wɔn a ɔfa soɔ no. Yesaia ti 52 Sion nyaneɛn hyɛ w'ahoɔden Yerusalem kuro kronkron hyɛ w'animuonyam ataadeɛ na momnotuni ne deɛ ne ho nteɛ biara renkɔ so nhyɛne wo mu bio. Yerusalem prepre wo ho mfuturogu sɔre tena ase Sion babaa wafa wo domum sanesane wo kɔn mu nkye homa na sɛ Awurade sie nie wantɔn mo anyɛ hwee na ɛnyɛ sika na wɔde bɛgye mo na sɛ Awurade Nyankopɔn ka nie me man sane kɔ Misraim akane kɔyɛɛ hɔ ahɔhoɔ na Asiria nso hyɛɛ wɔn so kwa na afei ɛdeɛn na mewɔ meyɔ no ha Awurade asɛm nie na wafa me man kwa yi wɔn a wodi wɔn soɔ no teatea mu Awurade asɛm nie na wɔka me din ho abususɛm daadaa nyinaa sɛ nti me man bɛhunu me din sɛ nti da no ara wobɛhunu sɛ me ara me ne deɛ wɔka sɛ menie sɛdeɛ obi a ɔnam mmepɔ soɔ ka asɛmpa no nansi yɛ fɛfa ɔno na ɔka asomdwoesɛm ɔka papa ho asɛmpa ɔma wɔte nkwagye asɛm na ɔka kyerɛ Sion sɛ wo Nyankopɔn di hene. Tie wawɛmfoɔ bom ma wɔn ne so to dwom ɛfiri sɛ wɔn ani tua Awurade sɛ ɔresane aba Sion. Yerusalem amamfo mummom to anigye dwom na Awurade akyekyere ne man werɛ wagye Yerusalem Awurade ayi ne basa kronkron no ho amanaman nyinaa nim na asase ano nyinaa ahunu yɛn Nyankopɔn nkwagyeɛ. Montwe mo ho
montwe mo ho mfiri hɔ nkɔ. Monka ade a ɛho nteɛ. Momfiri adi mfiri ne mu. Monte mo ho. Mo a mosoa Awurade nwiniɛ no. Na ɛnyɛ ɛherɛ so na mobɛfiri adie. Na ɛnyɛ dwane so na mobɛnanteɛ. Na Awurade redi mo anim. Na Israel Nyankopɔn abɔ mo kyidɔm. Hwɛ, makoa bedi no nyansɛm. Ɔbɛsɔre na wama no so na wakorɔn sɛdeɛ ne ho yɛɛ nnipa pii ahodwiri no. Esiane sɛ n'anim asɛe a ɛnte sɛ onipa deɛ, na ne nnipaban nte sɛ nnipa mma deɛ bio no nti. Saa ara na ɔbɛma amanaman pii abobɔ pirie, na ahemfo amuamua wɔn ano wɔ ne ho. Ɛfiri sɛ deɛ wɔnka nkyerɛ wɔn no, wɔhunu, na deɛ wɔntee da no, wɔte aseɛ. Yesaia ti 53. Hwan na wagye yɛn asɛnka no adie, na Awurade basa no, hwan so na ada adie ama no ahunu. Na ofifiri sɛ dufrɔ n'anim, sɛ asase pɛsɛɛ mu nhini. Oni ahoɔfɛ na oni animuonyam. Na yɛhunu no, na oni suban a ɛbɛma ne ho ayɛ yɛn fɛ. Wɔbuu no animtia, na marima poo no. Ɔyɛ onipa a ohunu ayayadeɛ na onim yadeɛ. Na wɔbuu no animtia, sɛ obi a nipa yi wɔn ani hunta no. Na yɛamu no hwee. Ampa, yɛn nyarewa no, ɔno na wafa. Na yɛn ayayadeɛ nso, wasoa. Na yɛn deɛ, yɛbu no sɛdeɛ wahwe no, deɛ Onyankopɔn aka no de no ahyɛ amanneɛ mu. Na ɔno deɛ, yɛn mmarato nti na wopira no. Yɛn amumuyɔ nti na wɔdwerɛɛ no. Yɛn asomdwie ho asotwe daa ne so. Na ne mma ntampeɛ na wɔde asa yɛn yadeɛ. Yɛn nyinaa wowɔ ntwɛtwɛdɛ sɛ nnwan. Yɛdane fefaa yɛn akwan so. Na Awurade maa yɛn nyinaa amumuyɔ kɔhwee ne so. Wɔhyɛɛ no ahoɔyɛ a, na ɔno deɛ, ɔbrɛɛ ne ho ase, na wɔammue n'ano. Sɛ adwamma a wɔde no rekɔ akuku no. Sɛ odwantena a watɔ ne ho nwi twitwafoɔ animmum no. Ɔno nso, wɔammue n'ano. Wɔde ahodwan ne atemmuo yii no kɔe. Ne brɛ sofoɔ nso, hwan na ɔdwenee ho sɛ wahwim no afiri ateasefoɔ asase so korɔ. Na me man mmarato nti na wɔbobɔɔ no. Na wɔmaa ne damna fraa abɔnefoɔ ne ɔdefoɔ deɛ mu wɔ ne wuo mu. Nanso wɔanni abɔnefosɛm. Na naadaa ni n'anum. Na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔdwerɛ no bɔɔ no yadeɛ. Sɛ onya de ne kra to hɔ yɛ asodie afɔdeɛ a, obehunu asefoɔ, ne na bɛware. Na deɛ ɛsɔ Awurade ani afa ne nsa so ayɛ yie. Obehunu ne kra brɛ no ho adeɛ amee. Ne hunu mu na makoa teneneeni no benya tenenee ama nipa pii. Na ɔno ara afa wɔn amumuyɔ nso asoa. Saa nti, mɛkyɛ adeɛ mu mama no nipa bebree mu. Na ɔne ahoɔdenfoɔ akyɛ asadeɛ. Ɛfiri sɛ, ɔde ne kra too hɔ maa owuo. Na wabu no atia mmaratofoɔ. Nso, ɔno na wasoa nipa bebree bɔne. Na wadi ama mmaratofoɔ. Yesaia ti 54. To dwom, wuboni a wanwo. To anigye dwom, nefa ahosane teɛ mu. Wo a wonkyere mma, na woni bie ma bɛdɔɔso asene die wo kunu ma. Awurade na ɔseɛ. Ma wo ntomadan mu ntrɛ, na wɔntwe wo tenabea ho nkata ho no mu. Nodo ho, ma wo ntampe ho manware, na ma wo mpɛɛ wantintim. Na wobɛtrɛtrɛ akɔ nifa ne benkum, na wasefoɔ afa amanaman no, na wama watenatena nkurɔfoɔ so. Insuro, na oni ringu. Insu utrasi, na oni ringusa. Na ure befri umaba abremu eniwu. Na ukuna ya hobra no, urinka ibi. Na ukunu ne woyofo. Asafo Awurade ne din. Na udimafo Israel kronkroni no. Ofrɛ no asase nyinaa Nyankopɔn. Na Awurade afrɛ wo sɛ ɔba a wagya no na ɔredi honhom mu yi a. Sɛ mmeranteberɛ mu yera a wapa no. Wo Nyankopɔn na ɔseɛ. Migyaa wo kakraa bi ketewa sɛ, nanso ayamhyehyɛ kɛseɛ na mede bɛboa wa no. Abufuo mmorosoro mu na mede m'anim huntaa wo kakraa bi. Nanso mede daa dɔe bɛhu mmɔbɔ.
Udimafo Awurade na ɔseɛ. Na yeye me se Noa nano. Said ye me kan tam se Noa nsuo ne mfa asase so bio no. Saa nso na maka ntam se me borimfu na me rentiatia wo bio. Na me po betwe akɔ na nkokoo etutu na madoye die ɛrentwe mfiri wo so na masomdwe apam no rentutu. Awurade a ne yam hyehye no ma wo no na ɔseɛ. Mobroni a ehun bɔ wo a wɔn kyekyere wo brɛ. Hwɛ, me ara me de wabo betoto ani ntonkan dubre mu. Na me de wabo ma to fapem. Na me de boja abo ma yoyo wabantifi. Na me de nsama abo ma yo wapon kɛseɛ. Ne wo nkroti anyina abo afefe. Na wo manyina bɛyɛ Awurade asuafo. Na wo ma asomdwie bɛdɔɔso. Tenene mu na wase betim. Wone nhyɛso ntem bɛtwe. Na wori nsuro. Na wone ahudie nso ntem bɛtwe. Na ɛremmɛn wo. Hwɛ, wɔpɛ wo ntɔkwa. Enso emfiri me. Die uso a uso no, winti obehwe ase. Hwɛ, me na me bɔ ɔtumfo a ofite gyabidie mu na wɔbɔ akode sɛde ne dwumatie. Na me ara na me bɔ ɔsɛefo sɛ ɔnsɛyie. Akode biara a obotia wɔre nye yie. Na kyerɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wo atemmu mu no, obebu no fɔ. Ɛno ne Awurade nko agyapadeɛ ne wɔn tenene a efiri me no. Awurade asɛm nie. Yesaya tia dionum. Mo asukom di mu nyinaa, mommra nsuo ho. Na mo a muni sika no, mommra meto na muni. Mommra meto nsa ne nufusuo. Enye sika na ɔde tɔ, na eni bo nso. Ade na mo kare sika gyedie, enye aduane. Ne mo brɛ so ade gyedie ememo. Muntie mien. Muni nipa, na srade duane nya mo krade. Monya asoen na mommra me nkyɛn. Muntie na mokra nyankwa na me ne mo bɛpam daa apam. David adɔyɛ die a esi wo pintin no. Hwɛ, me de no ma yɛ aman dansefoɔ, aman safohene, ne mmarahyɛfoɔ. Hwɛ, wobɛfrɛ ɔman a wonni wɔn aba, na ɔman a onni wɔn no de mmirika bɛba wɔn nkyɛn. Awurade wo Nyankopɔn nti, ne Israel kronkronni no nti, ɛfiri sɛ wahyɛ wo animonyam. Monhwehwɛ Awurade, bra ɔma wo hunu no. Momfrɛ no, bra ɔbɛn no. Ma ɔbɔne nna ne nakwan nya, na onipahuhuo nna ne nadwene nya. Na ɔnsa ne mmra Awurade nkyɛn, na ne yam bɛhyehye no ama no, ne yɛn Nyankopɔn no nkyɛn. Na ne firi a ɔde bɛfiri dɔɔso. Na ɛnyɛ madwene ne mo adwene, na ɛnyɛ mo kwan ne makwan. Awurade asɛm nie. Na sɛdeɛ ɔsoro korɔn sen asase no, saa ara na makwan korɔn sene mo akwan. Na madwene nso sene mo adwene. Na sɛdeɛ wusuo ne sukyerɛma firi soro gu fam, na ɛnsane nkɔ hɔ bio. Gye sɛ ɛfɔ asase ansa, ma no ba aduane na ɛso aba. Na ɛde aba ma ogufoɔ, ne aduane ma odifoɔ no. Saa ara na masɛm a ɛfiri m'anum bɛyɛ. Ɛrensane ma me nkyɛn kwa, gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ, na ewie die nti a mesoma ano. Na anigye na mode bɛfiri akorɔ, na wɔde asomdwie agya mo kwan. Mo nti mepɔ ne nkokɔ bɛto anigye adwom. Na wuram nnua nyinaa abobɔ wɔn nsam. Pepea bɛfifiri asi nkasɛɛ anan mu. Na ohwam dua bɛfifiri akrateɛ anan mu. Na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa sɛnkyerɛnne a wɔrentwa ntwene. Yesaya tia dionum nsia. Sɛ Awurade sie nie. Muni atemmu so, na munya adetenene, na me nkwagye reyɛ aba, na ɔrebeyi me tenene adi. Nhyira ne ɔdasani a woyɛ yei, ne onipa ba a okura mu no. Die odi homeda a wongu ho fi, na ɔhwɛ ne nsa, na anyɛ bɔne biara no. Na ɔnanani a ɔde ne ho abɛbata Awurade ho no, ma ne nka sɛ, tio na Awurade betumi afiri ne man mu. Na ma ayi totoni nso nka sɛ, hwɛ, me deɛ meyɛ duawuyɛ. Na sɛ Awurade ka kyerɛ ayi totofoɔ nie. Wɔn a wodi me homeda, na woyi adeɛ a ɛsɔ m'ani,
na wokura mapan mu no bema won me fie ne mafasuo mu afa ni din a eye sene mabani ne mama da din a orintwantwene nam di bema won na ananafo a wabebata Awurade ho sa oresom no na wado Awurade din na wabɛyɛ no nkoa no obiara a wodi homeda a wongu ho fi ne wɔn a wokura mapan mu no medi wɔn bɛba me bepɔ kronkron no so na mama wɔn ani agye me mpae bu fie wɔn hye afɔdeɛ ne wɔn kuma afɔdeɛ bɛsɔ m'ani mafɔre bukyia aso na me fie no wɔbɛfrɛ no mpae bu fie ama aman nyinaa Awurade Nyankopɔn a ɔboa Israel adamfichi ano no asɛm nie mɛkɔ so maboa nipa no mapae ɛno so maka wɔn a waboa wɔn ano no ho wura mu mmoadoma nyinaa mommra medidi kwaye mu mmoadoma nyinaa na wɛmfoɔ yɛ anifrafoɔ wɔn nyinaa nim de wɔn nyinaa yɛ akraman mu ontumi mu bom wɔyɛ nam kasafoɔ deda hɔ pɛ nkotɔ na akraman no yɛ adufudipɛfoɔ see wonim ɔmenyɛ wɔyɛ nwanhwɛfoɔ a wonim hunumu wɔn nyinaa adanedane wɔn ani akyerɛkyerɛ wɔn akwan so obiara hwehwɛ ne mfasoɔ obiara biara wɔka sɛ mommra merekɔfa nsam aba Meyare nsaben na ɔkyena bɛyɛ sɛ nnɛ ɛbɛso aboro so pii Yesaia tia 27 Ɔtenenee yera na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu na ɔfa marima pakɔ na obiara anwene ho sɛ bɔne a ɛbɛba no anim na oyi tenenee no firi korɔ ɔkɔ asomdwie mu wɔhome wɔn nayɛ so wɔn a wanante wɔn teeɛ mu no na mo deɛ montwemmra ha ɔbaa bayifoɔ mma ɔwaresɛefoɔ ne odwamanfoɔ asefoɔ hwan ho na mudi fɛw hwan so na motrɛtrɛ mo anumu na motwe mo tɛkyerɛma mu yi ɛno ɛnyɛ mmratoma n'asefoɔ atorofoɔ ne mo anaa mo a mo ani so yɛ hyeɛ abosonnua no ho nnua frɔmfrɔm nyinaa ase na mokunkum mmɔfra asubonhwa mu abotan mpaapaeɛ ase asubonhwa mu aboɔ torotoro mu na wo kyɛfa wɔ ɛno ne wo ntonto nso ɛno so na wohwie ahwiesa na wode ayɛdeɛ guiɛ yeinom so na mebo bɛdwo anaa bepɔ sorɔnsorɔ na ɛkorɔ nso na wotoo wo mpa ɛhɔ ara nso na woforo kɔkɔbɔɔ afɔdeɛ na wode wo nkaeɛ adeɛ no sii ɛpono ne aponnwa emu fam na wofiri makyi koyii wo nnaeɛ so foroe na wobaee mu na wo ne wɔn dii deɛ wobɛgye wɔn no ano wopɛɛ wɔne wo na wohunu wɔn adagya mu na wode ngo tuu kwan de kɔmaa ɔhene no na womaa wo nuhwam dɔɔso na wosoma wabɔfoɔ akyirikyiri na wobrɛ wo ho ase kɔ asamando wo kwan tentene no nti wobrɛe nanso wanka sɛ ama mapaaba wunyaa wo nsɛm akwanhosa no nti anyɛ wo ya na hwan nti na wakoma tuiɛ na wusuroyɛ na wudi atoro na wankae me amfa nhyɛ wakoma mu yi me deɛ ɛnyɛ kɔm a mefiri titima yɛ nti na wusuro mi yi mɛka wo tenenee ne wo ne yɔye makyere enso ɛrenyɛ wo mfaso biara wotie mu a ma wabosom pemu a waprapra aboa no no nye wo na mframa bɛsoa wɔn nyinaa okuo bɛfa wɔn kɔ na deɛ odwane bɛtoa me no benya asase adi na wonya me bepɔ kronkron atena so na wɔbɛka sɛ Muntungu so momma kwan munyi kwansideɛ mfiri me man kwan mu na sɛdeɛ ɔkron na wama no soɔ deɛ ɔte hɔ daa na ne din yɛ kronkron no sie nie mete soro ne deɛ ɛhɔ yɛ kronkron ne deɛ wabubuo na ne honhom brɛ aseɛ no nkyɛn so sɛ mɛma ahobrasefoɔ honhom anya nkwa na mama wɔn a wabubu wɔn no akoma anya nkwa na merenham me nkosi daa na meburu mfu daa na anka honhom bɛtɔ bra m'anim ne akra a meara na meyɔɔyɛ na nibere a ɛyɛ amumuyɔ nti na mebufuiɛ na mehwee no mihuntae na mebufuiɛ nanso ɔkɔɔ so sane n'akyi faa n'akoma kwan so mahunu n'akwan enso mɛsa no yadeɛ na mɛkyerɛ no kwan na masane makyekyere ne werɛ
na mabɔ ano fafaso aba ama na bobu difo asomdwe nka deɛ wɔwɔ akyirikyiri ne deɛ wɔbɛn Awurade na ɔseɛ na mɛsa no yadeɛ na abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ɛhuru kukukuku na ɛntumi nyɛ koom na emu nsuo po atɛkyɛ ne dɔte egu asomdwe ni hɔ ma abɔnefoɔ me Nyankopɔn na ɔseɛ Yesaia tia 28 tia mu dendene no do ho ma wɔne so sɛ totorobɛnto na ka me mman mmarato ne Yakob fie bɔne kyerɛ wɔn ewom wɔhwehwɛ me da biara na wɔpɛ sɛ wɔhunu m'akwan sɛ gyama ɔyɛ ɔman bi a wodi asɛntenene na wɔnyaa Onyankopɔn ahyɛdeɛ no obisa me hɔ asɛntenene wɔpɛ sɛ opinkyɛ Onyankopɔn wɔka sɛ adɛn nti na yɛdi mu ada na wonhunu yɛbrɛ yɛn kra ase na wonnim yi hwɛ muobu adada no moyɔ deɛ mo ara mopɛ na moteetee mo adwumayɛfoɔ nyinaa hwɛ ɔham ne ntɔkwa mu na modidi muada na mobɔ kuturuku atirimuɔden so ɛnya mo nne yi muada yi na ɛbɛma wate mo ne wɔ soro sɛdeɛ muada a mepɛ no ɛda a onipa brɛ ne kra ase no tie nie sɛ obi si ne tiri ase sɛ mmewa na wɔsɛ ayitoma ne nson da so a yei na wofrɛ no abuadadie ne da a ɛsɔ Awurade ani yi ɛnyɛ yei ne abuadadie a mepɛ sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ ahotiri konua homa ama wɔn a wɔhom wɔn nsɔ no afa wɔn ho akodie na mɔbubu konua nyinaa ɛnyɛ yei nso sɛ wobubu wo paano ma deɛ wodi kɔm na wode mmɔborɔfoɔ adamfikyiba wo fie sɛ wohunu dagyani a wokata ne ho na wɔmfa wo ho hunta wo yɔnko ɛno na wo han bɛgyegye sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛ ntɛm wɔtene ne bɛdi w'anim na Awurade animonyam abɔ wo kyidɔm ɛno na wobɛfrɛ na Awurade bɛbua wobɛteam na ɔbɛka sɛ hwɛ minie sɛ wuyi kɔnnua firi wo mu nsateatene ne awuwu kasa na wode deɛ wo kra pɛ ma deɛ ɛkɔm de no na woma ɔkra a wɔyɛ mmɔborɔ no mee a ɛno deɛ wo han bɛpue sum mu na wo kusu bɛyɛ sɛ awia ketee na Awurade bɛkyerɛ wo kwan daa nyinaa na wama wo kra amee deɛ ɛhɔ awoɔ na wahyɛ wo nnompe mu den na wayɛ sɛ turo a nsuo sini wom ne nsuo aniwa a emu nsuo nni hwammɔ na wo mufoɔ bɛkyekyere tete akurɔfo wobɛma awoɔ ntoatoasoɔ hodoɔ fapem agyina na wɔafrɛ wo ɔpamago deɛ ɔtoto kwan sɛ nnipa ntena hɔ sɛ wusanka wo nan homeda na meda kronkron no woanyɛ deɛ wopɛ na wofrɛ me homeda sɛ anigyidie ne Awurade da kronkron no sɛ da a ɛsɛ anidie na wudi no ni na woamfa wo ara w'akwan so na woanyɔ deɛ wo ara wopɛ na woankeka nsɛm a ɛna w'ani bɛgye Awurade ho na mɛma wafa asase sonsoronsoron bia so na mɛma wadi w'agya Yakob agyapadeɛ no ɛfiri sɛ Awurade ano na aka Yesaia tia 29 hwɛ Awurade nsa nye tie a ɛnso ɔgyeɛ na n'asom mu nye duru a ɛrente asɛm na mmom mo amumuyɔ ne deɛ ɛma mo ne mo Nyankopɔn ntam twe na mo bɔne na akata n'ani afiri mo ho a enti ontie na mogya akeka mo nsɛm na amumuyɔ agu mo nsa tea ho fi mo ano keka atorosɛm mo tɛkyerɛ maworo nkontompo obiara nsaman asɛntenene so na obiara inni asɛm nokure mu wɔde wɔn ho to nsɛnhunu so na wɔka nsɛnhuhuo wɔnyinsɛn ɔhaw na wɔwo musuo wohwane ɔkyerebene nkosua na wɔnwono anansententan deɛ odi wɔn nkosua wu na wotie bi so a ɛpae ahurutia wɔn tenta no renyɛ ataadeɛ na nnipa remfa deɛ wɔyɔ nkata wɔn ho wɔn nnwuma yɛ abusudwuma na aboɔdusɛm die wɔ wɔn nsam wɔn nan tutu mmirika kɔyɛ bɔne na wɔyɛ ntɛm kɔhwie mogya a ɛdi bim gu wɔn adwene yɛ abusudwene ɔsɛeɛ ne obubuo wɔ wɔn atempɔn mu asomdwie kwan deɛ wɔnim
na atɛntene nni wɔn akwan mu. Wayɛ wɔn akwan nkontonkyi. Obiara a ɔfa so nnim asomdwie. Enti na atemmuo ne yɛn ntɛm awareɛ. Na tenene nso nto yɛn no, yɛtwɛn han na hwɛ, esum nie. Ne ɔhyerɛn nso, na sum kabii mu na yɛnam. Yɛkeka ɔfasuo ho sɛ anifirafoɔ, na yɛkeka sɛ wɔn a wonni ani. Yɛsunti awia ketee sɛ kusuu mu. Yɛhinhim atwentwemfoɔ mu sɛ awufoɔ. Yɛn nyinaa pɔ so sɛ asisire, na yɛsi apini sɛ mmuruburo. Yɛtwɛn atemmuo nso, ebi ni hɔ. Ne nkwagyeɛ, na ɛne yɛn ntɛm ware. Na yɛn mmarato dɔɔso w'anim, na yɛn bɔne di yɛn adanseɛ. Na yɛn mmarato da yɛn anim, na yɛn amumuyɔ nso yɛnim. Yɛato Awurade mmara atwa no nkontompo, na yɛapa yɛn Nyankopɔn akyi. Yɛkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasa. Yesusu atosɛm wɔ akoma mu yi no adi, na ɔde atemmuo asa ne akyiri kɔ, na tenenee akogyina akyirikyiri, na nokorɛ ahwe ase edwam, na deɛ ɛtene ntumi mma mu, na nokorɛ ayɛ ade a ɛho yɛ na deɛ ɔtwe ne ho firi bɔne ho no, wɔfom no fa. Na Awurade hunii, na ɛyɛ n'ani so bɔne sɛ atemmuo biara nni hɔ. Na ohunu sɛ ɔbarima biara nni hɔ, na ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔkamafo biara nni hɔ. Ɛna ne basa gyee no, na ne tenenee wowaa no, na ɔhyɛɛ tenenee sɛ nkataboɔ, na nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛɛ ne ti, na ɔhyɛɛ awerɛtɔ ataadeɛ kataa ne ho, na ofiraa ne nkontwe sɛ ntoma. Sɛ wɔyɔɔɛ no, saa ara na ɔbɛhyɛ wɔn anan mu de abufuhyeɛ ama n'ahohiahiafoɔ, ne akatua ama n'atamfo. Nsua no ama nso, ɔde akatua bɛhyɛ wɔn anan mu, na wobɛsuro Awurade din afiri atɔeɛ, ne n'animonyam afiri owiapuebea. Na ɔbɛba sɛ asu a ano yɛ den a Awurade ahum de reba. Na ɔbɛba sɛ ɔgyefoɔ ama Sion ne Yakob mu wɔn a ɔsane firi mmarato mu no. Awurade asɛm nie. Na me deɛ, yei ne me ne wɔn apam no. Awurade na ɔsie, me honhom a ɛwɔ wo soɔ no, ne me nsɛm a mede mahyɛ wɔ no mu no, ɛremfiri wɔ no mu ne w'asefoɔ wɔ no mu, ne w'asefoɔ asefoɔ no mu. Awurade na ɔsie, ɛfiri sɛsɛɛ de bɛkɔ akosi daa. Yesaia tiaduosia. Sɔre, hyerɛn, na wo han reba, na Awurade animuonyam apue wo so. Na hwɛ, esum bɛkata asase so, na esum kabii akata aman so. Nanso, Awurade bɛpue wo so, na n'animuonyam abɛda adi wo so. Na amanaman bɛnante aba wo han no ho, na ahemfo aba hyerɛn a apue wo soɔ no ho. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia, wɔn nyinaa bɔ ano reba ama wo. Wo mma bɛne firi akyirikyiri reba, na wo mama nso, wotutu wo nkyɛn mu reba. Ɛno na wobɛhunu, na w'anim ate, wakoma de ahosɛpɛ bɛdi ahurusie, ɛfiri sɛ ɛpo ahonyadeɛ dodoɔ redane abɛyɛ wo deɛ. Amanaman ahodeɛ reba wo nkyɛn. Yoma menyamenya bɛkata wo so. Midian ne Efa yoma foro no, wɔn nyinaa firi Seba reba. Sika ne aduhwam na wɔsoso, na wɔkeka Awurade ayɛ yie. Ɔbɛboa Kildar nnwankuo nyinaa ano abrɛ wo. Ne Bayot adwennini bɛsom wo. Wɔde ani sɔ bɛforo m'afɔrebukyia, na mɛhyehyɛ m'animuonyam fie no. Hwannom ne yeinom a wɔtu sɛ mununkum, ne mmuruburo a ɔba wɔn ani ahunu ankasa mu yi. Ane, me na nsua no aman bɛtwɛn me, na Tarsis ahyɛn na ebedi kan. Na wɔde wo mafiri akyirikyiri aba a wɔn dwetɛ ne wɔn sika ka wɔn ho. Wɔde rebrɛ Awurade wo Nyankopɔn din, ne Israel Kronkronni no, ɛfiri sɛ wɔno na wahyɛ wɔ animuonyam. Na ananafoɔ ma bɛto wɔ afasuo, na wɔn ahemfo asom wo. Na m'abufuo mu na mehwee wo, na m'adɔyɛ mu na mahu wo mmɔbɔ. Na wo kuro apono ano bɛda hɔ daa, ɔrentutu mu awia ne anadwo. Na nkurɔfoɔ de amanaman ahonyadeɛ abrɛ wo a wɔn ahemfo ka wɔn ho. Na wɔman ne ahenni a ɛrensom wɔ no bigu. Na saa aman no, sɛeɛ na ɔbɛsɛe wɔn. Lebanon animuonyam bɛba wo nkyɛn, pepeaa ne sɛsɛ
ne kɔbɔhoro bɛbom ahyehyɛ me kronkronbea hɔ na mɛhyɛ me nantiabea animuonyam na wo nhyɛsofoɔ ma de akotoakotoɔ bɛba wo nkyɛn na wɔn a wobu w'animtia nyinaa bɛba abɛbu wo nan ase na wafrɛ wɔ Awurade kuro Israel kronkronni no Sion deɛ anka wogya woɔ na wɔtane woɔ na obiara ɛmfa wo mu no mɛma wo daa kɛseyɛ na mayɛ w'awoɔ ntoatoaso edidi so anigye na wobɛnum amanaman no fu na wɔnum ahemfo nkukua na wɔhunu sɛ me Awurade me ne w'agyenkwa ne wo dimafoɔ Yakob tumfoɔ no kɔbere anam nam de sika besi maba na dadeɛ anam nam de dwetɛ besi maba na kɔbere asi nnua anam na dadeɛ asi aboɔ anam na mɛma asomdwe adi wo so pani ahwɛ wo na mede tenenee ma yɛ wo kafo ɔrente nhyɛsoɔ nka w'asase so bio wɔrente wɔ sɛ yie no bubuo nka w'ahyɛ mu na wobɛfrɛ w'afasuo nkwagyeɛ ne wo kuro apon nso ayɛ yie ɛnyɛ owia na ɛbɛyɛ wo han awia bio na ɔhyerɛn nso ɛnyɛ ɔsrane na ɛbɛhran ama wo na mmom Awurade na ɔbɛyɛ wo daa han na wo Nyankopɔn ayɛ w'animuonyam wo wia rentɔ bio na wo srane nso rengu na Awurade bɛyɛ wo daa han na wabɔɔbɔɔdie na awie sa na wo man die wɔn nyinaa bɛyɛ teneneefoɔ wobɛdi asase no so akosi daa wɔbɛyɛ me tedua duban a afefɛ me nsa ano adwuma a ɛhyɛ m'animuonyam deɛ wo sɔkora no bɛdane apem na akuma adane wo man a ɛyɛ den me Awurade mɛyɛ no ntɛm ne bere mu Yesaia tiaduosia baako Awurade Nyankopɔn honhom wɔ me so ɛfiri sɛ Awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ wasoma me sɛ memmɛkyekyere wɔn a wɔn akoma abubuo werɛ mempae ahofadie menkyerɛ nnomum ne neduadan buye menkyerɛ apokyerɛfoɔ na mempae Awurade ani so afe ne yɛn Nyankopɔn awerɛtɔ da no menkyekyere aboobɔodifoɔ nyinaa werɛ menhyehyɛ Sion aboobɔodifoɔ mema wɔn nanso nsi nson mu da anan mu mema wɔn anika ngo nsi aboobɔo anan mu mema wɔn ayɛyie ntadeɛ nsi honhom a watɔ bra anan mu na wɔmfrɛ wɔn tenenee nnua Awurade tennua a ɛhyɛ no animuonyam na ɔbɛkyekyere tete akurɔfo ama akanefoɔ amanfo so agyina na wayɛ nkuro agoago ne awɔ ntoatoasoɔ santene amanfo no foforo na ahɔhoɔ begyina ahwɛ mu nwan na ananafoɔ ma ayɛyɛ mo akuafoɔ ne mo turoyɛfoɔ na mo deɛ ɔbɛfrɛ mo Awurade asɔfoɔ na wase mo sɛ yɛn Nyankopɔn asomfo mubedi amanaman ahonyadeɛ na wɔn ade duduo mu na mobɛhoahoa mo ho mo aniwuo no anan mu mubenya mmɔho na ahohora anan mu mubedi mo kyɛfa ho ahurusie ɛno nti mubenya mmɔho mo asase so daa anigyeɛ bɛyɛ mo dea na me Awurade medɔ atemmuo mekyerɛ tirimɔden so twitwa na metua wɔn ka nokore mu na me ne wɔn apam daa apam na wobɛhunu wɔn asefoɔ amana Yesaia tiaduosia mienu Sion ti merimmuama no na Yerusalem ti merenyɛ kom de bɛkɔ akosi sɛ ne tenenee bɛpue sɛdeɛ adekyeɛ hran na ne nkwa Yesaia tiaduosia miɛnsa hwan ne oyi a ofiri Edom reba deɛ ne ntaadeɛ bere kɔ a ofiri Bosra reba yi oyi a wahuhuro wɔ n'adurade mu na ɔkyea ne tumi kɛseɛ mu yi ɛyɛ me a mekasa tenenee mu na meso nkwagyeɛ no adɛn na waduradeɛ bere sɛ na wo ntaadeɛ te sɛ nsakyi amena mu tietiafoɔ deɛ yi nsakyi amena no menko na metietia mu na aman sofoɔ mu biara nka me ho na metietia wɔn so mabufuo mu na mawɔ wɔn mabufuhyie mu na wɔn mu nsuo abɔ apete me ntaadeɛ mu na akeka me duradeɛ nyinaa mu na awerɛtɔ da bi wɔ makoma mu na megyeɛ afe no aba na mehwɛe enso na ɔboafoɔ biara ni hɔ na ɛyɛ me nwanwa sɛ obiara ni hɔ a wɔsɔ mu abia ɛna me basa gyee me na mabufuhyɛ enso sɔ me mu abia na metietia aman so mabufuo mu
na mema wo bobroi mebufuhye mu na mehwie wo mogya gu asase so. Mebo Awurade adɔyɛdie din. Awurade ayɛyɛdie no. Sɛ ɛfatade Awurade ne yɛn adie no nyinaa. Na maka Israel fie yie pii a ɔde ayɛ wɔn no. Sɛdeɛ na yɛm hyehyeɛ ne n'adɔyɛdie dodoɔ no teɛ no. Na ɔse, me man ara ne wɔn, mma a ɔrenni atoro. Na ɔyɛ wɔn agyenkwa. Wɔn ahohia nyinaa mu no. Ne ho hia no. Na n'animbɔfoɔ no gyee wɔn. Ne dɔ ne ne mmɔborɔhunu mu na ɔgyee wɔn. Na ɔmemaa wɔn so. Na ɔsoaa wɔn tete nna no nyinaa. Na wɔn deɛ, wɔtee atua. Na wɔhyɛɛ ne honhom kronkron no yɛ a. Enti ɔdanee wɔn ɔtamfo. Na ɔno ara ne wɔn dii ako. Ɛna ne man kae Mose tete nna no sɛ, ɛhe na deɛ oyii wɔn ne ne nyankuo no firi po mu no wɔ. Ɛhe na deɛ ɔde ne honhom kronkron sii wɔn mu no wɔ. Deɛ ɔmaa n'animuonyam basa no dii Mose nifa. Deɛ ɔpae nsuo mu. Wɔn anim de gyee daa din faeɛ no. Deɛ ɔmaa ɔfaa ebunu mu sɛ ɔpɔnkɔ fa ɛsrɛ so na wanwatiri no. Awurade honhom maa wɔhomee sɛ mmoa a wɔsane kɔ bɔnhwa mu. Saa na wokyerɛɛ wo man kwan de gyee animonyam din faeɛ. Brɛ w'ani ase firi soro. Na firi wo kronkronyɛ ne w'animonyam tenabea hɔ hwɛ. Ɛhe na wo ni nkontwe ne wo maniniɛ no wɔ. Wayɛm hyehyeɛ ne wo mmɔborɔhunu no afiri me ho. Na wo ara wo ne yɛn agya. Na Abraham nni yɛn. Na Israel nhu yɛn. Wo Awurade ara ne yɛn agya. Yɛn gyefo ne wo din firi tetentredee. Awurade, adɛn nti na woma yɛfiri wo kwan so kɔwɔ ntwɛtwɛdɛ. Na wopirim yɛn akoma na yɛnsuro wɔ. Sane bra, wɔn nkoa nti, w'agyapadeɛ mu suakuo no nti. Wo man kronkron kura wo kronkronbea no kakraa bi. Yɛn ahohiahiafoɔ atiatia so. Yɛadane dane sɛ wɔn a wonnii wɔn so da. Sɛ wɔn a wɔmmɔ wo din wɔ wɔn soɔ da. Yesaia, tiaduosia nan. O, sɛ wosunsane ɔsoro mu sane, na mepɔ wo so w'anim ɛ. Sɛ ogya sɔ maboa, na ogya huru nsuo no. Na wama w'atamfo ahunu wo din. Na amanaman ho apopo w'anim. Woyɛ ɔnoɔma a ɛyɛ nhu a yɛn ani a nakwan no. Wosane sii fam, na mepɔ wo so w'anim. Na ɛfiri tete ntredee, wɔn tee, ɛnkɔɔ obi aso mu. Ani nso nhunu sɛ, Onyankopɔn bi wɔ hɔ a odi ma deɛ n'ani da ne soɔ. Gye wo nko. Wohyia deɛ ɔde anigye di asɛntenene. Wɔn a wɔkae wo wakwan soɔ no. Hwɛ, wo bu fui, na yɛyɛ bɔne. Na ɛno na yɛwɔ dadaada yi. Na wɔbɛgye yɛn nkwa anaa. Na yɛn nyinaa ayɛ sɛdeɛ ne ho nteɛ. Na yɛn adetenene nyinaa te sɛ ntomago afiafi. Na yɛn nyinaa kusa sɛ nhahan. Na yɛn amumuyɔ soa yɛn kɔ sɛ mframa. Na obiara ni hɔ a ɔbɔ wo din anaasɛ ɔkanyaa ne ho sɔ wo mu. Na wayi w'ani ahunta yɛn. Na yɛn amumuyɔ nti, wama yɛayera. Na afei, Awurade, yɛn agya ne wo. Yɛn deɛ, dɔteɛ ne yɛn. Na wo ne yɛn nnwomfoɔ. Na wo nsa ano adwuma ne yɛn nyinaa. Awurade, mma wo bo mfu bebree. Na nkae amumuyɔ nkosi daa. Hwɛ, ma w'ani mmra so ɛ. Wo man ne yɛn nyinaa. Wo kronkronyɛ nkuro adane ɛsrɛ so. Sion adane ɛsrɛ so. Yerusalem ayɛ akorɔfo. Yɛn kronkronyɛ ne yɛn animonyam fie a yɛn agyanom yii wo emu ayɛ no wɔde gya ahye. Na yɛn afɛɛfɛdeɛ nyinaa ayɛ amamfo. Yenum nyinaa mu, wobɛhyɛ wo ho so ara. Awurade, wobɛyɛ kom abrɛ yɛn ase koraa. Yesaia, tiaduosia num. Medaa me ho so metwɛn wɔn a wɔammisa m'akyiri kwan no. Na wɔn a wɔanhwehwɛ me no, metwɛnee sɛ anka wobɛhu me. Mekaa sɛ, minie me kyerɛɛ ɔman a wɔammo me din no. Mebae me nsɛm daa nyinaa me kyerɛɛ ɔman asobrakyefoɔ. Wɔn a wɔnam ɔkwan a ɛnyɛ so di wɔn adwene akyiri no. Ɔman a woyi m'ahi m'anim daa.
wɔbobɔ afɔdie nturo mu na wɔhye nnuhwam ntaeasoɔ wɔtenatena adamena mu deda nkokoam wodi prako nam na akyiwadeɛ nkwan wɔ wɔn nkwansen mu wɔka sɛ twe wo ho nkame na me ho te sere wɔ no yeinom ne mehwenem wisie ogya a ɛdɛredɛ nyinaa hwɛ wɔatwerɛ no wɔ m'anim merenyɛ koom na metua so ka ane metua so ka agu wɔn kukum mɛka mo mmuyɔdeɛ ne mo agyanom amumuyɔdeɛ abɔ mo atua so ka Awurade na ɔseɛ sɛ wɔahye aduhwam wɔ mmepɔ soɔ na wɔasopa me wɔ nkokoɔ so nti mesusu wɔn akane nneyɔeɛ no agu wɔn kukum sɛ Awurade sie nie sɛdeɛ nsa ba bobe aba esam mu a ɔka sɛ nsɛe no na nhyira wɔ mu no saa na me nkoa nti mɛyɛ na mansɛe wɔn nyinaa na meyi asefoɔ afiri Yakob mu ne me bepɔ sodifoɔ afiri Yuda mu na wɔn a mayi wɔn no bi di so na me nkoa atena hɔ na Saron bɛdane nnwankuo adidibea na Akɔ bɔnhwa no ayɛ anantwie dabea ama ne man a ɔhwehwɛ m'akyiri kwan no na mo a mogya Awurade na mo werɛ firi me bepɔ kronkron no na moto pono ma siadeɛ bosom na mohyɛ mfransa nkuruwa amaama mahyɛ brɛ bosom no me nso mede mo bɛma afena
asɛm mo anasɛm ti mo ho popo mo nuanom a wotane mo a medin nti wotu mu no ka se Awurade nyan ne muonyam na yenhu mo anigye nanso wɔn ani bewu munti o ɛni bi firi kuro no mu ɛni bi firi asɔre fie Awurade a otua na tamfo ne yɛyɛ so ka no ne wonya nkyemie no na wawo awo yɛ nyanka no na wawo ɔbabarima hwan na wate yɛ bi pen hwan na wɔho yɛ bi da wɔkyem wo asase da koro anaasɛ wɔwo ɔman prɛko ɛfiri sɛ awo ka Sion ara pɛ na wɔwo ne ma me mɛma wɔbue awotwaa no na mrema wɔn wo Awurade na ɔseɛ ɛno me a mema wɔwo no mesi ano anaa wo Nyankopɔn na ɔseɛ mo ne Yerusalem ani nye na